Mose ngoma edikan ana Genesis ti baako. Mfitiase no Onyankopɔn bɔ ɔsoro ne asase. Na asase yɛ sakasaka ne hunu. Na esum wɔ ebunu ani. Na Onyankopɔn honhom butu nsuo no ani. Na Onyankopɔn kaa sɛ, enye han. Na ɛyɛ han. Na Onyankopɔn hunu han no sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn pae han ne esum no mu. Na Onyankopɔn frɛ han no sɛ awia. Na esum no deɛ ɔfrɛ no anadwo. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a edi kan no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Entremu mmra nsuo no ntem, na ɛmɛpae nsuo no nsuo mu. Na Onyankopɔn yɔ ahunumu ntremu. Na ɔpae nsuo a ɛwɔ ntremu no aseɛ ne nsuo a ɛwɔ ntremu no so no mu. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ ntremu no ɔsoro. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a etia mmienu ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo a ɛwɔ ɔsoro aseɛ no mmoaboa ano wɔ faako, na wonhu asase pɛsɛɛ. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn frɛ pɛsɛɛ no asase, na nsuo mu ano no ɔfrɛ no ɛpo. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mfunwura frɔmfrɔm, nhahan a ɛso aba, nnua a ɛso aduaba sɛdeɛ ne su tie a naba wɔ mu wɔ asase so. Na ɛyɛ sa. Na asase fifiri nwura, nhahane a ɛso aba sɛdeɛ ne su tie, ne nnua a ɛso aduaba a naba wɔ mu sɛdeɛ ne su tie. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyen da a ɛtɔ so mmiɛnsa ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nkanea mmra ɔsoro ntrɛmu no mu, na ɛmɛpae awia ne anadwo mu, na ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne bere nkyekyɛmu ne nna ne mfie, na ɛnyɛ nkanea wɔ ɔsoro ntrɛmu mu, na ɛnhran asase so. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn yɔ nkanea akɛseɛ mmienu no. Kanea kɛseɛ no, sɛ eni awia so, ne kanea ketewa no, sɛ eni anadwo so, ne nsoroma nso. Na Onyankopɔn de sisii ɔsoro ntrɛmu no mu sɛ ɛnhran asase so. Na eni awia ne anadwo so, na ɛmpae han ne esum no mu. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a ɛtɔ so 9 no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, nsuo no nnɔre abɔdeɛ a ɛte aseɛ manyamanya, na ntakraboa ntu mfa asase so ɔsoro ntrɛmu no ani. Na Onyankopɔn bɔɔ nsuboa akɛseɛ ne abɔdeɛ a ɛte ase a ɛkeka ne ho a ɛyɛ nsuo mu manyamanya nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ɛne noma a wɔwɔ ntaban nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn sɛ, mongo na monɔ, na monyɛ ɛpo mu nsuo mu ma, na ntakraboa nnɔɔso asase so. Na adeɛ san, na adeɛ kyen, da a ɛtɔ so 5 ne no. Na Onyankopɔn kaa sɛ, asase mma abɔdeɛ a ɛtete aseɛ mfiri mmra, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ntɔteboa ne mmoa a wɔwea, ne asase so mmoadoma, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na ɛyɛ sa. Na Onyankopɔn yɔ asase so mmoadoma sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne afueboa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a wɔwea fam nyinaa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Na Onyankopɔn hunu sɛ ɛyɛ. Na Onyankopɔn kaa sɛ, momma yɛnyɛ nnipa wɔ yɛn suban so sɛ yɛn nsɛsoɔ, na wɔne ɛpo mu mpataa ne ewiem nnomaa ne ntɔteboa, ne asase nyinaa ne mmoa a wɔwea asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn bɔɔ onipa wɔ ne suban so. Nyankopɔn suban so na ɔbɔɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn. Na Onyankopɔn hyiraa wɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mongo na monɔ, na monyɛ asase so ma, na monhyɛ so, na muni ɛpo mu mpataa ne wiem nnomaa ne mmoa a ɔkeka wɔn ho wɔ asase so nyinaa so. Na Onyankopɔn kaa sɛ, hwɛ, mede nhahan a ɛso aba nyinaa ɛwɔ asase nyinaa ani, ɛne nnua nyinaa aduaba a naba wɔ mu mama mo, ɛnyɛ mo aduane. Na asase so mmoadoma nyinaa ne wiem nnomaa nyinaa ne mmoa a ɔwea asase so nyinaa ɔkra a ɛte aseɛ wɔ wɔn mu no,
mede ahamoro mama wɔn sɛ oni. Na ɛyɛ na Onyankopɔn hunu deɛ ɔyɛ nyinaa na hwɛ, ɛyɛ papa, na adeɛ san, na adeɛ kyen, da ɛtɔ so 9 ne no. Genesis timienu. Na wowie ɔsoro ne asase ne emu asafo nyinaa bɔ. Na da ɛtɔ so 9 no, Onyankopɔn wie n'adwuma a ɔyɛɛ no. Na da ɛtɔ so 9 no, ɔhome firi n'adwuma a ɔyɛɛ nyinaa ho. Na Onyankopɔn hyiraa da ɛtɔ so 9 no, na ɔtee ho, ɛfiri sɛ, ɛno mu na ɔhome firi n'adwuma a Onyankopɔn bɔɔyɛ na ɔyɛɛ nyinaa ho. Yenum ne ɔsoro ne asase a wɔn toatoasoɔ wɔ wɔn bɔ a wɔbɔɔ wɔn no mu. Ɛda a Awurade Nyankopɔn yɛɛ asase ne ɔsoro no, na afuo mu nnua nyinaa nya ma asase so, na afuo mu hahan nyinaa nya mfifiri, ɛfiri sɛ na Awurade Nyankopɔn nya ntɔ nsuo ngu asase so, na onipa a ɔbɛdɔ asase nni hɔ, na kusukuukuu firi asase so foroe, na ɛfɔ asase ani nyinaa. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔte anwene onipa, na ohu nkwa home gu ne hwene mu, na onipa yɛ ɔkra teasefoɔ. Na Awurade Nyankopɔn yɛ oturo bi wɔ Eden a ɛwɔ apueeɛ fam, na ɔde onipa a ɔnwene no tenaa hɔ. Na Awurade Nyankopɔn maa nnua ahodoɔ nyinaa a wɔhwɛ a ɛyɛ fɛ, na ɛyɛ sɛ wodie fifiri asase no so, ne nkwadua a esi turo no mfimfini, ne papa ne bɔne ho nimdeɛ dua. Na asuo bi firi Eden bɛfɔ turo no, na efiri hɔ ara na emu paapae yɛ nsutrenan. Deɛ edi kan no din de Pison. Ɛno na ɛkontontwa Hawila asase a sika wɔ so no nyinaa ho. Na asase no so sika yɛ. Ɛhɔ na Bedola ne apopobibire boɔ wɔ. Na asu a etia mmienu no din de Gihon. Ɛno na ɛkontontwa Etiopia asase nyinaa ho. Na asu a ɛtɔ so 3 no ne Hidikel. Ɛno na ɛsene wɔ Asiria puyeɛ. Na asu a ɛtɔ so 9 ne Euphrates. Na Awurade Nyankopɔn de onipa no kodua Eden turom sɛ ɔnɔ na ɔnwɛn hɔ. Na Awurade Nyankopɔn hyɛ onipa no sɛ, turo mu ha nnua nyinaa di bi, na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua ne deɛ ni, ɛfiri sɛ da a wobɛdi bie no, wuo na wobɛwuo. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ, ɛnyɛ sɛ onipa nkotena, mɛyɛ ne nsɛsoɔ boafoɔ mama no. Na Awurade Nyankopɔn de dɔte anwene wura mu mmoadoma nyinaa ne ewiem nnomaa nyinaa, na ɔde wɔn baa onipa no nkyɛn sɛ obehunu sɛdeɛ ɔbɛfrɛ wɔn. Na deɛ onipa de frɛ abɔde a ɛte ase biara no, ɛno ara ne din. Na onipa totoo ntɔteboa nyinaa ne ewiem nnomaa ne wura mu mmoadoma nyinaa din. Nanso onipa deɛ wɔanya ne nsɛsoboafoɔ ama no. Na Awurade Nyankopɔn maa n'ahɔ tɔ onipa no so, na ɔdae, na oyi ne mpadeɛ mu baako, na ɔde nam tua anan mu. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ a oyi firi onipa no mu no yɛ ɔbaa, na ɔde no brɛɛ onipa no. Na onipa no kaa sɛ, afei me nnompe mu dompe, ne me honam mu nnam nie. Oyi na ɔbɛfrɛ no ɔbaa, ɛfiri sɛ ɔbarima mu na oyi no firiɛ. Saa nti na ɔbarima begya n'agya ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbata ne yere ho, na wayɛ honam korɔ. Na wɔn baanu no deda adagya, onipa no ne ne yere, na wɔn ani ngu. Genesis timiɛnsa. Na ɔwɔ yɛ anitia kyɛne wura mu mmoadoma a Awurade Nyankopɔn yɛɛ wɔn nyinaa. Na ɔka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, ampa ara Onyankopɔn aka sɛ, munni turom ha nnua nyinaa bi. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, turom ha nnua aba no yɛdi bi, nanso dua a esi turom no mfimfini no aba deɛ, Onyankopɔn aka sɛ, munni bi, nso momfa mo nsa nka na moanwu. Na ɔwɔ no ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, ɛnyɛ wuo na mobɛwuo. Onyankopɔn nim sɛ da a mobɛdi bie no, mo ani bɛbue, moayɛ sɛ Onyankopɔn ahu papa ne bɔne. Na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wodie, na ɛyɛ aniwa fɛ, na dua no yɛ akɔnnɔ, na ɛbɛte ani. Enti ɔtee n'aba bi, na odii, na ɔde bi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso, na odii. Na wɔn baanu ani buebuei, na ohunu sɛ ɔdeda adagya,
na ɔpempam brodoma hahan yɔ nkataanim fae. Na ɔte Awurade Nyankopɔn nka sɛ ɔnam turo mu hɔ ɛwɔ anwummerɛ mfrɛ mu. Na onipa no ne ne yere kohunta firi Awurade Nyankopɔn anim. Wɔ turo mu hɔ nnua mu. Na Awurade Nyankopɔn frɛ onipa no, na ɔka kyerɛ no sɛ, "Wowɔ he?" Na ɔse, Metie wo nka wɔ turo mu hɔ no, mesuroe, ɛfiri sɛ meda adagya na mehuntae. Na ɔkaa sɛ, Hwan na wɔka kyerɛ wo sɛ woda adagya? Dua a mehyɛɛ wo sɛ inni bie no na wadi yi. Na onipa no se, Ɔbaa a wode no bɛkaa me ho no, ɔno na ɔmaa me dua no aba bie, na mediiɛ. Na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ, Adɛn na woyɛɛ saa? na ɔbaa no se, Ɔwɔ na ɛdaadaa me na mediiɛ. na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛɛ ɔwɔ no sɛ, Ɛnam sɛ wɔyɛ yei nti, wadome wo tɔteboa ne wura mu adome nyinaa mu. Wo yɛfono so na wobɛnanteɛ, na wadi dɔteɛ wo nkwa no nyinaa. Na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam, ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam. Ɔno na wɔbɛbɔ wo tiri, na wo nso woaka ne nantin. ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, Dɔ ne mɛma wo yaa ne wo nyinsɛn mu berɛ adɔɔso. Yaa mu na wobɛwo mma, na w'ani bɛgyina wo kunu, na wɔno na wobɛdi wo soɔ. na Adam deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ wotie wo yere ne, na wadi dua a mehyɛɛ wo sɛ nnie no bi nti. Wo nti wadome asase. Yaa mu na wobɛdidi soɔ wo nkwa no nyinaa. Na nkasɛɛ ne nkyɛmsen na ɛbɛfifiri ama wo, na wadi afuo so ahahan. W'anim fifire mu na wobɛdidi adi akɔsi sɛ wobɛsane akɔ dɔteɛ mu. Ɛfiri sɛ emu na woyii wo firii, na woyɛ dɔteɛ, na dɔteɛ mu na wobɛsane akɔ. na onipa too ne yere din Hawa, ɛfiri sɛ ɔno na wayɛ ateasefoɔ nyinaa na. Na Awurade Nyankopɔn yɛ nwoma ntadeɛ maa onipa ne ne yere de hyɛɛ wɔn. Na Awurade Nyankopɔn kaa sɛ, Hwɛ, onipa no ayɛ sɛ yɛn mu baako, hunu papa ne bɔne. Na afei deɛ ɛbɛyɛ na wantene ne nsa ante nkwadua no nso bi anni antena ase daa nti. Awurade Nyankopɔn tuu no firi Eden turo mu hɔ sɛ ɔnkɔdɔ asase a ɔfaa no firi mu no. Na ɔpamoo onipa no, na ɔde kerubim ne ogyaframa afena a edi ahim besii Eden turo no anim. Apueyɛ fam sɛ wɔnwɛn nkwadua no ho kwan. Genesis 10:9. Na Adam hunu ne yere Hawa, na onyinsɛnee, na ɔwoo Kain, na ɔse, Awurade adaworo ma manya ɔbarima. na ɔwoo ne nua Hebel kaa ne ho. Na Hebel yɛ odwanhwɛfoɔ, na Kain deɛ ɔyɛ okuafoɔ. Na ɛbaa sɛ nna bi akyiri no, Kain de afuom nneɛma bɛyɛɛ Awurade ayɛ. Na Hebel nso de ne nwan mu mmakan ne wɔn a wɔadɔre no bi bɛman. Na Awurade ani sɔɔ Hebel ne n'ayɛyɛdeɛ no, nanso Kain ne n'ayɛyɛdeɛ deɛ, n'ani ansɔ. Na Kain bu fuw pii, na omunae. Na Awurade ka kyerɛɛ Kain sɛ, Adɛn nti na wobɔ afuo, na adɛn nti na womuna yi? Sɛ woyɛ yie a anka w'anim rente anaa? Na sɛ woanyɛ yie a bɔne butu ɛpono ano, na wakyiri kwan na ɛrehwehwɛ, nanso di ne so. Na Kain ne ne nua Hebel kasae. Na ɛbaa sɛ ɔwɔ afuom no, Kain sɔre tiaa ne nua Hebel, na okum no. Na Awurade ka kyerɛɛ Kain sɛ, Ɛhe na wo nua Hebel wɔ? na ɔse, Minim me nua sohwɛfoɔ ne me anaa? na ɔse, Ɛdeɛn na woayɛ yi? Wo nua mogya ne team frɛ me firi asase so. Na afei wadome wo afiri asase a abue n'ano agye wo nua mogya afiri wo nsam no so. Sɛ wodɔ asase a, ɛrenkɔ so mma wo ne nnɔbae bio. Wobɛyɛ ɔkobɔni ne asesabɔni wɔ asase so. na Kain ka kyerɛɛ Awurade sɛ, Me bɔne so adeɛ so kyɛn sɛ metumi ma so a. Hwɛ, wapam me nnɛ afiri asase so, na mehu ntam afiri w'anim. Na mayɛ ɔkobɔni ne asasabɔni wɔ asase so. Na obiara a obehu me no, obeku me. na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛno nti obiara a obekum Kain no, ɔbɛtɔ ne werɛ ahodoɔ nson. na Awurade yɔɔ sɛnkyerɛnneɛ bi maa Kain, na obiara a obehu no no anku no.
Na Ken firi Awurade anim kɔe, na ɔkɔtena Nod asase so wɔ Eden apueyɛ. Na Ken hunu ne yere, na onyinsɛnee, na ɔwoo Henok. Na ɔkyekyeree kuro bi, na ɔde ne ba Henok di ne too kuro no. Na wɔwoo Irad ma Henok, na Irad woo Mehuyal, na Mehuyal woo Metusal, na Metusal woo Lamek. Na Lamek faa mmaa baanu waree. Ɔbaako din de Ada, na deɛ ɔka ne ho no din de Sila. Na Ada woo Yabal. Ɔno na ɔyɛ ntomadan mu ne mmoa ho tenafoɔ agya. Na ne nua din de Yubal. Ɔno na ɔyɛ asankubɔfoɔ ne mɛnhyɛnfoɔ nyinaa agya. Na Sila nso wɔ Tubal-Kain a ɔyɛ kɔbere ne dadeɛ adeɛ nyinaa atomfoɔ agya. Na Tubal-Kain ne nuabaa ne Naama. Na Lamek ka kyerɛɛ ne yerenom sɛ, Ada ne Sela, muntie me ne. Lamek yerenom, monyɛ asom amasɛm. Mikum ɔbarima sɛ opira me, na mikum aberanteɛ sɛ ɔborɔ me. Na sɛ wɔtɔɔ Kain so werɛ mprɛnson a, Lamek deɛ bɛyɛ 77. Na Adam hunu ne yere bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Set, aseɛ ne nsianan mu sɛ, Onyankopɔn de ɔba foforo asi me Hebel a Kain kum no anan mu. Na Set nso wɔwɔ ɔba maa no, na ɔtoo ne din Enos. Ɛberɛ no mu na ofiri aseɛ bɔɔ Awurade din. Genesis Tinum. Adam awɔ ntoatoasoɔ nwoma nie. Da a Onyankopɔn bɔɔ onipa no, ne suban so na ɔyɔɔ no. Ɔbarima ne ɔbaa na ɔbɔɔ wɔn, na ohyiraa wɔn, na ɔtoo wɔn din onipa, ɛda a ɔbɔɔ wɔn no. Na Adam dii mfirinhyia 130 na ɔwoo ɔba wɔ ne nsɛsoɔ so sɛ ne suban, na ɔtoo ne din Set. Na nna a Adam woo Set no akyiri no, odii yɛyɛ mfirinhyia 800. Na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Adam na a odii yɛ nyinaa yɛ mfie 930, na owui. Na Set dii mfirinhyia 105 na ɔwoo Enos. Na Set woo Enos no akyiri no, odii mfie 107, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Set nna nyinaa yɛ mfie 912, na owui. Na Enos dii mfirinhyia 90 na ɔwoo Kenan. Na Enos woo Kenan no akyiri no, odii mfie 915, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Enos nna nyinaa yɛ mfie 905, na owui. Na Kenan dii mfirinhyia 70 na ɔwoo Mahalalel. Na Kenan woo Mahalalel no akyiri no, odii mfie 940, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Kenan nna nyinaa yɛ mfie 910, na owui. Na Mahalalel dii mfirinhyia 65 na ɔwoo Yared. Na Mahalalel woo Yared no akyiri no, odii mfie 930, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Mahalalel nna nyinaa yɛ mfie 995, na owui. Na Yared dii mfirinhyia 162 na ɔwoo Henok. Na Yared woo Henok akyiri no, odii mfie 100, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Yared nna nyinaa yɛ mfie 962, na owui. Na Henok dii mfirinhyia 65 na ɔwoo Metusala. Na Henok woo Metusala no akyiri no, ɔne Onyankopɔn nantee mfirinhyia 300, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Henok nna nyinaa yɛ mfie 365, na Henok ne Onyankopɔn nantee, na otu yerae, ɛfiri sɛ Onyankopɔn faa no kɔe. Na Metusala dii mfirinhyia 187 na ɔwoo Lamek. Na Metusala woo Lamek no akyiri no, odii mfie 782, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Metusala nna nyinaa yɛ mfie 969, na owui. Na Lamek dii mfirinhyia 182 na ɔwoo ba, na ɔtoo ne din Noa, na ɔkaa sɛ, Oyi na ɔbɛkyerɛ yɛn werɛ wɔ yɛn nnwuma ne yɛn nsa ano bere mu wɔ asase a Awurade adome no soɔ. Na Lamek woo Noa no akyiri no, odii mfie 595, na ɔwoo mmabarima ne mmamaa. Na Lamek nna nyinaa yɛ mfirinhyia 777, na owui. Na Noa dii mfirinhyia 500, na Noa woo Sem,
Ham ne Yafet. Genesis 10:9. Na nipa firi ase redɔɔso wɔ asase so na wɔwɔ mama ma wɔn no. Nyankopɔn mahunu nipa mama sɛ wɔn ho yɛ fɛ. Na ɔwareware wɔn mu biara ɔpɛ. Na Awurade kaa sɛ, me honhom rentena onipa mu nkosi daa, ɛfiri sɛ ɔyɛ honam. Enti wɔn na nye mfie 120. Nna no mu na abrane akɛseɛ wɔ asase so. Na akyire yi nso a Nyankopɔn ma kɔɔ nipa mama ho na wɔwɔ mama wɔn no. Yenum ne abrempɔne a wɔwɔ din firi teteete. Na Awurade hunu sɛ nipa bɔne dɔɔso pii wɔ asase so. Na wɔn akomam adwene nyinaa yɛ bɔne nko daa nyinaa. Na Awurade nu ne ho sɛ ɔyɛ onipa wɔ asase so. Na ɛyɛ no ya n'akomam. Na Awurade kaa sɛ, mɛpepa nipa a mabɔ wɔn no afiri asase ani. Efiri onipa so kosi ntɔteboa ne mmoa a wɔwea ne wiem nnomaa so. Efiri sɛ mennu me ho sɛ meyɔɔ wɔn. Na Noa deɛ onya adom Awurade anim. Yenum ne Noa awo ntoatoasoɔ. Noa yɛ onipa tenene a ɔyɛ pɛ wɔ ne brɛ so nipa mu. Noa ne Onyankopɔn na ɛnanteeɛ. Na Noa wɔ mmabanim 3: Sem, Ham ne Yafet. Na asase asɛe wɔ Onyankopɔn anim. Na ɛneɛden ahyɛ asase so ma. Na Onyankopɔn hunu asase na hwɛ, asɛe. Ɛfiri sɛ honam nyinaa asɛe wɔn kwan wɔ asase so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, honam nyinaa wie yɛ aba m'anim, ɛfiri sɛ wɔn ani ɛden ahyɛ asase so ma. Na hwɛ, mɛsɛe wɔn ne asase. Fa ɔwawa yɛ adaka, na yɛ mpia wɔ adaka no mu. Na fa ɛhyɛ tare mu ne ho. Na sɛdeɛ yɛ no nie, ne ntwimu basafa 3, ne trɛ basafa 20, ne kron basafa 30. Yɛ adaka no ho mpoma, kosi sɛ aka basafa baako na aduru so. Na si adaka no ano pono ne nkyɛn mu, na yɛ nsamso 3, die di aseɛ, die di ntɛm, ne die edi soro. Na hwɛ, mede nsuyiri bɛba asase so ma bɛsɛe honam a nkwa honhom mu nyinaa ɔsoro ase. Asase so ade nyinaa rebɛwu. Na me ne wo bɛpam ato hɔ, na wakɔ adaka no mu. Wo ne wo ma, ne wo yere, ne wo ma yerenom. Na fa ade a ɛte aseɛ nyinaa, honam nyinaa mu mmienu, onini ne ɔbedeɛ, kɔ adaka no mu. Na onya nkwa nka wo ho. Nnomaa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne tɔteboa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a ɔwe asase so nyinaa sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Wɔn nyinaa mu mmienu mmra wo nkyɛn, na onya nkwa. Na wo deɛ, boaboa aduane a wodie nyinaa bi ano kɔ mu, na ayɛ wo ne wɔn aduane. Na Noa yɛ ɔsa, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no nyinaa no, saa ara na ɔyɛɔyɛ. Genesis 10:9. Na Awurade ka kyerɛɛ Noa sɛ, wo ne wo fie nyinaa, monkɔ adaka no mu, ɛfiri sɛ wo na mahu wo ɔteneneeni m'anim, awɔ ntoatoaso yi mu. Mmoa a wɔn ho tie nyinaa mu, fa nsonson, ɛnini ne abedeɛ, na mmoa a wɔn ho ntie mu, fa mmienu, onini ne ɔbedeɛ. Ewiem nnomaa mu nso, nsonson, ɛnini ne abedeɛ. Na wɔn ase nya nkwa asase nyinaa ani. Ɛfiri sɛ aka ɛha 9 na mato nsuo gu asase so adaduanan awia ne anadwo. Na mapepa deɛ ɛwɔ hɔ a mayɔ nyinaa afiri asase ani. Na Noa yɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no nyinaa. Na nsuyire no baa asase so na Noa di mfirinhyia 600. Na nsu a ɛrebɛyere no nti, Noa ne ne mma, ne ne yere ne ne mma yerenom kɔɔ adaka no mu. Mmoa a wɔn ho teɛ ne mmoa a wɔn ho nteɛ, ne nnomaa ne wɔn a wɔwe asase so nyinaa mu. Mmienu baa Noa nkyɛn adaka no mu. Onini ne ɔbedeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ Noa no. Na nanson akyiri no, nsuyire baa asase so. Noa nkwa mu afe a ɛtɔ so 600 mu. Bosome a etia 2 so. Bosome no dadu 9 so. Da no ara, ebunu kɛseɛ no nsuo ani nyinaa paepae. Na ɔsoro mpoma buebue. Na osuo tɔ asase so pii adaduanan awia ne anadwo. Saa da yi ara mu na Noa ne ne mma, Sem, Ham ne Yafet,
ne Noa yere ne ne mma yerenom baasa kɔɔ adaka no mu. Wɔn ne mmoadoma nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ ne ntɔteboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ, ne ntuboa nyinaa, sɛdeɛ wɔn nsu teɛ. Nnomaa ne ntakraboa nyinaa baa Noa nkyɛn adaka no mu. Honam a nkwa home wɔ wɔn mu nyinaa mu mmienu, na wɔn a ɛbaeɛ no, honam nyinaa mu ani ne abedeɛ na ɛbaeɛ, sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no, na Awurade too no mu. Na nsuyire no baa asase so adaduanan, na nsuo no dɔɔe, na ɛsoaa adaka no, na ɛmaa so firi asase so. Na nsuo no borɔ so na ɛyiri dodo wɔ asase so, na adaka no tɛɛ nsuo no ani. Na nsuo no borɔ so ara wɔ asase so, na ɛkataa mmepɔ atenten a ɛwɔ ɔsoro ase nyinaa so. Nsuo no borɔ so kɔɔ ɔsoro basafa dunum kataa mmepɔ so. Na honam a ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, nnomaa, ntɔteboa, wuram mmoa, mmoa a wɔwea asase soɔ nyinaa, ne nnipa nyinaa, wɔn a nkwa honhom ahome wɔ wɔn hwenem, na wɔte asase pɛsɛɛ soɔ nyinaa wuwui. Na ɔpepaa biribiara a nkwa wɔ mu a ɛwɔ asase ani, ɛfiri nnipa so kosi ntɔteboa, ne mmoa a wɔwea ne ewiem nnomaa so. Na ɔpepaa wɔn firi asase so, na ɛkaa Noa nkɔ ne wɔn a wɔne no wɔ adaka no mu no. Na nsuo no boroo so wɔ asase so nna 150. Genesis 10:8. Na Onyankopɔn kae Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntɔteboa nyinaa a wɔne no wɔ adaka no mu nyinaa. Na Onyankopɔn maa mframa bɔ faa asase so, na nsuo no ano brɛɛ ase, na ebunu no nsuo aniwa sisii, na ɔsoro mpoma mu totoe, na osu a ɛfiri soro no gyaee tɔ, na nsuo no twe firi asase so ara, na nna 150 akyiri no na nsuo no so rehwan. Na bosome a ɛtɔ so 7, bosome no da a ɛtɔ so 17 na adaka no kɔtaa Ararat mmepɔ soɔ. Na nsuo no kɔɔ so twe ara kosii bosome a ɛtɔ so 10 no so. Na bosome a ɛtɔ so 10 no, da a edi kan no na mmepɔ atifi deda adie. Na ɛno akyiri adaduanan no, Noa bue adaka no mpoma a ɔyɔɔɛ no. Na ɔsomaa anene, na ofiri adi, na odi akɔneaba de kosii sɛ nsuo no wee asase soɔ. Na ɔsomaa aburuburo firi ne nkyɛn sɛ ɔnkɔhwɛ sɛ nsuo no awe wɔ asase ani anaa. Nanso aburuburo no annya ne nan sibia. Na ɔsane baa ne nkyɛn adaka no mu, ɛfiri sɛ nsuo no da so wɔ asase nyinaa ani. Na ɔtenee ne nsa faa no baa ne nkyɛn wɔ adaka no mu. Na ɔtwɛn nanson bio, na ɔsomaa aburuburo firi adaka no mu bio. Na aburuburo no baa ne nkyɛn anwummerɛ, na hwɛ, ngudua hahan frɔmfrɔm tua n'ano. Na Noa hunu sɛ nsuo no awe asase so, na ɔtwɛn nanson bio, na ɔsomaa aburuburo no, na wansane amma ne nkyɛn bio. Na afe a ɛtɔ so 601, bosome a edi kan no, da a edi kan no na nsuo no awe asase soɔ. Na Noa yii suhyɛ no firi adaka no so, na ɔhwɛe, na hwɛ, na asase ani awo. Bosome a etia 2 no, da a ɛtɔ so 27 no, na asase so awo koraa. Na Onyankopɔn kasa kyerɛɛ Noa sɛ, firi adaka no mu, wo ne wo yere ne wo mma ne wo mma yerenom a ɔka wo ho, mmoadoma a wɔka ho nyinaa ɛfiri honam nyinaa mu, nnomaa ne ntɔteboa ne deɛ ɛwe asase so nyinaa ne wo mfiri adi, na ɔnyɛ asase so menyamenya, na wɔnwo na wɔnnɔɔso asase so. Na Noa ne ne mma ne ne yere ne ne mma yerenom firi adi, mmoadoma nyinaa, wɔn a wɔwea nyinaa ne nnomaa nyinaa, deɛ ɛkeka ne ho asase soɔ nyinaa, sɛdeɛ wɔn mmoa ban teɛ, firi adaka no mu firi adi. Na Noa si afɔrebɔkyia maa Awurade, na ɔfa ntɔteboa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi ne nnomaa a wɔn ho teɛ nyinaa mu bi de wɔn bobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ bɔkyia no so. Na Awurade tee afɔdeɛ no hwam, na Awurade kaa no n'akoma mu sɛ, onipa nti meremmɔ asase dua bio, ɛfiri sɛ onipa akoma mu adwene yɛ bɔne firi ne mmɔfraase. Na merensɛe deɛ ɛte aseɛ nyinaa bio, sɛdeɛ mayɛ yi. Na asase wɔ hɔ nyinaa, oguo ne wotwa, awɔ ne ahukuro, ɛsusɔ ne ɔpɛ,
ewia ne anadwo nnyai da. Genesis 10:9. Na Onyankopɔn hyiraa Noa ne ne mma na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monwo na monɔɔso, na monhyɛ asase so ma. Na mo huhu ne mo hu suro mmra asase so mmoadoma nyinaa, ne ewiem nnomaa nyinaa, deɛ ewia fam nyinaa, ne ɛpo mu mpataa nyinaa so. Mo nsa na wɔde wɔn ahyɛ. Deɛ ɛkeka ne ho a ɛwɔ nkwa nyinaa, ɛnyɛ mo aduane. Mede nyi nyinaa mama mo, sɛdeɛ mede nhamono memaa mo no. Nam a ɛwɔ ne kra, ɛne sɛ ne mogya mu nko na mu nie. Na mo mogya deɛ, mo kra nti mebisa. Aboa biara nsɛm na mebisa. Na onipa nsɛm, obiara a wɔyɛ ne nua mpo nsɛm, na mebisa onipa kra. Deɛ wohwie onipa mogya aguo no, onipa so na wɔnam behwie ne mogya aguo. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn suban so na wɔyɛɛ onipa. Na mo deɛ, monwo na monɔ, na monyɛ asase so menyamenya, na monɔɔso wɔ so. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa ne ne mma a ɔka ne ho no sɛ, Na me nso hwɛ, merema mapam atim hɔ ama mo ne mo asefo a ebedi mo akyiri, ne akra ɛtete ase a ɛka mo ho nyinaa, nnomaa, ntɔteboa ne asase so mmoadoma nyinaa a ɔne mo wɔ hɔ, wɔn a ɛfiri adaka no mu nyinaa. Na mama me ne mo apam yi agyina hɔ, sɛ meremfa nsuyiri me nsɛ honam nyinaa bio, na nsuyiri remma me sɛe asase bio. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Apam a merema no ada me ne mo ne akra ate asefo a ɛka mo ho nyinaa ntam akɔ na nsantene awo ntoatoasoɔ no ho nsɛnkyerɛnne nie. Menya nkontɔn na mede masi mununkum mu, na ayɛ me ne asase ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na sɛ mede mununkum meba asase so a, obehunu nyankontɔn no wɔ mununkum no mu. Na makae mapam a ɛwɔ me ne mo ne honam nyinaa mu akra ate asefoɔ ntam no. Na nsuo annane nsuyiri ansɛn honam nyinaa bio. Na nyankontɔn no bɛba mununkum mu. Na mahwɛ, na mede makae daa apam a ɛwɔ Onyankopɔn ne honam a ɛwɔ asase so nyinaa mu akra ate asefoɔ nyinaa ntam no. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Noa sɛ, Yei ne apam a mama no agyina me ne honam a ɛwɔ asase nyinaa ntam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na Noa mma a ofiri adaka no mu firi adie ne Sem, ne Ham, ne Yafet, na Ham ne Canaan n'agya. Yenum ne Noa mma baasa no, wɔn mu na nipa firi pete asase nyinaa soɔ. Na Noa firi ase yɔ okuya, na ɔyɔ bobituro, na ɔnom nsa no bi, na ɔboroe. Na ɔda ne ntomadan mu a ne ho da hɔ. Na Canaan agya Ham kohunu n'agya adagya mu. Na ɔkɔka kyerɛɛ ne nuanom baanu no wɔ adi hɔ. Na Sem ne Yafet faa ntoma. Na wɔn baanu de gu wɔn matiri so nam nkyirinkyiri de kɔkata wɔn agya adagya so. Na wɔdanee wɔn ani kyerɛɛ akyire. Na wɔanhunu wɔn agya adagya mu. Na Noa ani so tete firi ne nsa boro mu na ɔtee deɛ ne bakumaa no ayɛ no, ɔkaa sɛ, Wadome Canaan, ɔbɛyɛ nkoa mu akoa ama ne nuanom. Na ɔkaa sɛ, Nhyira ne Sem Nyankopɔn Awurade, na Canaan nyɛ wɔn akoa. Onyankopɔn ma Yafet asentrɛ, na ɔntena Sem ntomadan mu, na Canaan nyɛ wɔn akoa. Na nsuyire akyiri no, Noa tena ase mfirinhyia 350. Na Noa na odiiɛ nyinaa yɛ mfie 950, na owui. Genesis 10:10. Na yenum ne Noa mma, Sem, Ham, ne Yafet awɔ ntoatoasoɔ. Na nsuyire no akyi, wɔwɔ mma maa wɔn. Yafet mma nie, Goma ne Magog, ne Madai, ne Yawan, ne Tubal, ne Mesek, ne Tiras. Na Goma ma ne Askenas, ne Refat, ne Togama. Na Yawan ma ne Elisa, ne Tarsis, Kitim, ne Dodanim. Yenum mu na nsua no amanaman no firi kɔpete wɔn nsase so. Sɛdeɛ wɔn mu biara kasa ne wɔn mu suateɛ, wɔn amanaman mu. Na Ham ma ne Kus, ne Misrim, ne Put, ne Canaan. Na Kus ma ne Seba, ne Hawila, ne Sabta, ne Rama, ne Sabteka. Na Rama ma ne Saba, ne Dedan. Na Kus wo Nimrod.
Na Kus wo Nimrod, ono na ofiri aseɛ yɛ otumfoɔ asase so. Ono na ɔyɛ ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim. Enti na ɔka sɛ, ɔbɔmmɔfoɔ a ɔwɔ tumi Awurade anim te sɛ Nimrod nie. Na n'ahenni mfitiaseɛ ne Babel, ne Erek, ne Akad, ne Kalne a ɛwɔ Senia asase so. Asase no so na ofiri kɔ Asiria kɔkyekyere Niniwe, ne Rehobot ne Kala, ne Resen a ɛda Niniwe ne Kala ntam no, ɛne kuro kɛseɛ no. Na Misrim wɔ Ludim, ne Anamim, ne Lehabim, ne Naftuhim, ne Patrusim, ne Kasluhim a Filistifo firi wɔn mu, ne Kaftorim. Na Canaan wɔ n'abakan Sidon ne Het, ne Yebusifoɔ ne Amorifoɔ ne Gergasifoɔ, ne Hiwifoɔ ne Akifoɔ ne Sinifoɔ, ne Awadifoɔ ne Samarifoɔ ne Hamatifoɔ. Ɛno akyi na Canaanfoɔ musua peteeɛ. Na Canaanfoɔ hye firi Sidon koduru Gera de kosi Gasa koduru Sodom ne Gomora ne Adma ne Sebuem de kosi Lasa. Yenum ne Ham mma, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amanamanteɛ. Na wɔwɔ mama Sem a ɔne Heba ma nyinaa agya ne Yafet ne nuapanin no nso. Sem ma ne Elam ne Asu ne Afasad ne Lod ne Aram. Na Aram ma ne Us ne Hul ne Geta ne Mas. Na Afasad wɔ Sela, na Sela wɔ Eba. Na wɔwɔ mma baanu ma Eba. Deɛ odi kan no din de Peleg, aseɛ ne nkyekyɛmu. Ɛfiri sɛ ne namu na ɔkyekyɛɛ asase mu. Na ne nua din de Yoktan. Na Yoktan wɔ Almodad ne Selef ne Hasamawet ne Yera, ne Hadoram ne Usa ne Dikla, ne Obal ne Abimael ne Saba, ne Ofe ne Hawila ne Yobab. Yenum nyinaa ne Yoktan ma. Na wɔn tenabea firi Mesa koduru Sefa apueɛ bepɔ so. Yenum ne Samma, sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn kasa, wɔn saase ne wɔn amanamanteɛ. Yenum ne Noa ma musua, sɛdeɛ wɔn awɔ ntoatoasoɔ teɛ wɔ wɔn amanaman mu. Na efiri yenum mu na nsuyire no akyi amanaman pete asase so. Genesis tidu baako. Na asase nyinaa sofoɔ yɛ anokorɔ kasakasa korɔ. Na wotuu kwan fa apueɛ no, wohunu asase tam bi wɔ Senia asase so, na wɔtenaa hɔ. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, Wie, moma yɛnwɔ ntayaa na yɛnto. Na ntayaa no yɛ wɔn aboɔ, na ama yɛ wɔn dɔteɛ. Ɛna wɔkaa sɛ, Wie, moma yɛnkyekyere kuro na yɛnto abantenten a n'atifi bɛduru soro, na yɛmfa nyidin na yɛanhwete asase nyinaa ni. Na Awurade duru bɛhwɛɛ kuro ne abantenten a nnipa mare toɔ no. Na Awurade kaa sɛ, Hwɛ, ɔyɛ ɔman baako, na wɔn nyinaa kasakasa korɔ. Na deɛ wɔafiri aseɛ reyɛ nie. Na afei biribiara rentumi nsi wɔn deɛ osusu sɛ ɔbɛyɛ no biara ho kwan. Wie, momma yɛnsane nkɔ hɔ, na yɛnkɔyɛ wɔn kasa basabasa. Na wɔn mu biara ante ne yɔnko kasa bio. Na efiri hɔnom na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ni, na wogyaee kuro no kyekyerɛ. Enti na wɔfrɛ hɔ Babel, aseɛ ne basabasa, efiri sɛ ɛhɔ na Awurade yɛɛ asase nyinaa kasa basabasa. Na efiri hɔ na Awurade bɔɔ wɔn hwetee asase nyinaa ani. Yenum ne Sem awo ntoatoasoɔ. Sem di mfirinhyia 100 na ɔwoo Afasad, nsuyire no akyiri mfie 2. Na Sem woo Afasad no akyiri no, odi mfie 500 na ɔwoo mabarima ne mama. Na Afasad di mfirinhyia 35 na ɔwoo Sela. Na Afasad woo Sela no akyiri no, odi mfie 403 na ɔwoo mabarima ne mama. Na Sela di mfirinhyia 30 na ɔwoo Eba. Na Sela woo Eba no akyiri no, odi mfie 403 na ɔwoo mabarima ne mama. Na Eba di mfirinhyia 34 na ɔwoo Peleg. Na Eba woo Peleg no akyiri no, odi mfie 430 na ɔwoo mabarima ne mama. Na Peleg di mfirinhyia 30 na ɔwoo Reu. Na Peleg woo Reu no akyiri no, odi mfie 209 na ɔwoo mabarima ne mama. Na Reu di mfirinhyia 32 na ɔwoo Serug.
na Reu woo Serug no akyiri no, odi mfie 207 na ɔwoo mmabarima ne mama. Na Serug di mfirinhyia 30 na ɔwoo Nahor. Na Serug woo Nahor no akyiri no, odi mfie 200 na ɔwoo mmabarima ne mama. Na Nahor di mfirinhyia 29 na ɔwoo Tera. Na Nahor woo Tera no akyiri no, odi mfie 119 na ɔwoo mmabarima ne mama. Na Tera di mfirinhyia 70 na ɔwoo Abram, Nahor ne Haran. Na yenum ne Tera awo ntoatoaso. Tera woo Abram ne Nahor ne Haran. Na Haran woo Lot. Na Haran wuu n'agya Tera anim, asase a wɔwoo no soɔ no so. Ɛne a ɛwɔ Kaldea. Na Abram ne Nahor waree yerenom. Abram yere din de Sarai. Na Nahor yere din de Milka a ɔyɛ Haran babaa. Na Haran yɛ Milka ne Iska agya. Na Sarai yɛ obonini, oniba. Na Tera faa ne ba Abram ne ne ba Haran ba Lot ne n'ase Sarai, ne ba Abram yere. Na ɔne wɔn firi a ɛwɔ Kaldea sɛ wɔrekɔ Canaan asase so. Na oduru Haran no, wɔtenaa hɔ. Na Tera na yɛ mfie 205. Na Tera wuu wɔ Haran. Genesis ti 12. Na Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, wo deɛ firi w'asase so ne w'abusua mu ne wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so. Na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ, na mehyira wo, na mama wo din aso. Na woayɛ nhyira, na mehyira wɔn a wohyira wo. Na wɔn a wɔdome wo no, mɛdome wɔn. Na wo mu na wobehyira asase so mmusua nyinaa. Na Abram kɔe sɛdeɛ Awurade kasa kyerɛɛ no no. Na Lot ne no kɔe. Na Abram firi Haran no, na wadi mfie 75. Na Abram faa ne yere Sarai ne ne nuaba Lot ne wɔn ahode a wanya nyinaa ne akra a wanya wɔ Haran. Na ofiri hɔ sɛ ɔrekɔ Canaan asase so. Na woduru Canaan asase so. Na Abram twam asase no so koduru baabi a wɔfrɛ hɔ Sikem, koduru More ahahan pɔ ho. Nso bere no mu, na Canaanfoɔ wɔ asase no so. Na Awurade yi ne ho kyerɛɛ Abram kaa sɛ, w'asefoɔ na mede asase yi bɛma wɔn. Na osii afɔrebukyia wɔ hɔ maa Awurade a oyii ne ho kyerɛɛ no no. Na otutu firi hɔ kɔɔ Betel apueɛ bepɔ bi so. Na osii ne ntomadane a Betel da atɔeɛ, na Ai da apueɛ. Na osii afɔrebukyia maa Awurade wɔ hɔ. Na ɔfrɛɛ Awurade din. Na Abram di atutenara kɔɔ anafoɔ fam. Na ɛkɔm baa asase no so. Na Abram sane kɔtenaa Misraim kɔyɛɛ ɔhɔhoɔ wɔ hɔ, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den asase no so. Na ɔreyɛ aduru Misraim asase soɔ no, ɔka kyerɛɛ ne yere Sarai sɛ, Hwɛ, minim sɛ woyɛ ɔbaa wo ho yɛ fɛ, na sɛ Misraimfoɔ hu wo a, wɔbɛka sɛ, ne yere nie, na wakumi, na wama wo atena ase. Enti ka sɛ, me nua ne wo, na wo nti wayɛ me yie, na wo nti me kra atena ase. Na Abram duru Misraim no, Misrifoɔ hunu ne yere no sɛ ne ho yɛ fɛ sɛ. Na Farao atitiri hunu no, na ɔkɔkamfoo no kyerɛɛ Farao, na ɔbɛfaa ɔbaa no kɔɔ Farao fie. Na ne nti ɔyɛ Abram yie, na onyaa nnwan ne anantwie ne mfunumu ne nkoa ne mfena ne mfunum bedeɛ ne yoma. Na Abram yere Sarai ho asɛm no nti, Awurade de ɔha kɛseɛ haa Farao ne ne fie. Na Farao frɛɛ Abram kaa sɛ, ɛdeɛ na wayɛ me? Adɛn nti na wanka nkyerɛ me sɛ ɔyɛ wo yere? Adɛn nti na wo se ɔyɛ me nua? Anka merefa no ma aware no, na afei hwɛ, wo yere nie, fa no na kɔ wo kwan. Na Farao tuo nnipa maa no sɛ wonkogya no ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Genesis ti 12. Na Abram firi Misraim, ɔno ne ne yere ne deɛ ɔwɔ nyinaa, ne Lot nso, baa anafoɔ fam. Na Abram anya ne ho sɛ mmoa ne dwetɛ ne sika mu. Na odi atutena firi anafoɔ fam koduru Betel, deɛ aka ne na ne ntomadansi no, wɔ Betel ne Ai ntam, deɛ afɔrebɔkye a osii wɔ hɔ kane no wɔ. Na Abram frɛɛ Awurade din wɔ hɔ. Na Lot nso a ɔne Abram nam no wɔ
enwan ne anantwie ne ntomadan. Na asase no nso mma wɔn sɛ wɔbɛtena faako. Efiri sɛ wɔn ahode dɔɔso sɛ, enti wantumi antena faako. Na akasakasa baa Abram mmoahwɛfoɔ ne Lot mmoahwɛfoɔ ntam. Na bere no mu na Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ tete asase no so. Na Abram ka kyerɛɛ Lot sɛ, Mesrɛ wo, ma akasakasa mma me ne wo ntam, ne me mmoahwɛfoɔ ne wo mmoahwɛfoɔ ntam, na yɛyɛ anuanom. Ɛnyɛ asase no nyinaa na da w'anim yi. Mesrɛ wo, twe wo ho firi me ho. Sɛ wofa benkum a, mɛfa nifa, na sɛ wofa nifa a, mɛfa benkum. Na Lot maa n'ani so hwɛɛ Yordan kanko nyinaa, sɛ ne nyinaa so wɔ nsuo, ansa na Awurade resɛe Sodom ne Gomora no. Te sɛ Awurade turo, te sɛ Misrim de beduru so a. Na Lot yii Yordan kanko no nyinaa, na otutu faa apueeɛ fam, na anuanom mu dii mpaapaamu. Abram tenaa Kanaan asase so, na Lot deɛ, ɔtenaa Yordan kanko no nkuro mu. Na otutuu ne ntomadan ara de koduru Sodom. Nso na Sodomfoɔ yɛ abɔnefoɔ ne nebɔnyɛfoɔ kɛse Awurade anim. Na Lot tee ne ho firi Abram ho no, Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, Ma w'ani so, na firi deɛ wowɔ hɔ hwɛ atifi fam, ne anaafo fam, ne apueɛ ne atɔeɛ. Na asase a wohu yi nyinaa, wo ne w'asefoɔ na mede bɛma mo daa. Na mɛma w'asefoɔ adɔɔso sɛ asase so mfuturo. Na sɛ wobi tumi kan asase so mfuturo a, ɛneɛ na wobi tumi akan w'asefoɔ nso. Sɔre, fa asase no tɛntɛn ne ntɛtɛrɛtɛ mu, na wo na mede bɛma wo. Na Abram tutuu ne ntomadan, na ɔbɛtena mammerɛpɔ a ɛwɔ Hebron no mu, na osii afɔrebɔkyia ma Awurade wɔ hɔ. Genesis Tidunai. Na Siniahene Amrafel, Elasahene Ariok, Elamhene Kedolama, ne Amanamanhene Tidial Breso, Wane Sodomhene Bera, ne Gomorahene Bisa, Admahene Sinab, ne Sebuomhene Semaba, ne Bela, ene Sowahene Diakon. Yenum nyinaa behyia Sidim bonhwa mu. Ɛno ne ɛnkyene po no. Mfirinhyia 12 na wɔsom Kedolama. Na afe a ɛtɔ so 12 no, wɔte atua. Na afe a ɛtɔ so 14 no, Kedolama ne ahemfo a ɔkeka ne ho no bekum Rafam wɔ Asterot Karnaim, ne Susifoɔ wɔ Ham, ne Emifoɔ wɔ Kiriataim mpaprɛ so, ne Horifoɔ wɔ wɔn bepɔ Seir so de kosii El Paran a ɛwɔ ɛsrɛ soɔ no. Na wɔsane baa En-Mispat, ɛne Kades, na wɔka Amalekfoɔ asase nyinaa ne Amorifoɔ nso a wɔte Haseson Tama no gui. Na Sodomhene ne Gomorahene ne Admahene, ne Seboyemhene ne Bela ɛne Sowahene firi bae. Na wɔne Elam hene Kedolama ne Amanamanhene Tidial, ne Siniahene Amrafel, ne Elasahene Ariok, de bɛbɔ ani wɔ Sidim bonhwa mu. Ahemfo baanane a ɔreko atia baanum. Na Sidim bonhwa mu yɛ ama amenara nko. Na wɔka Sodom ne Gomora ahemfo gui. Na wɔtotɔɔ wɔ hɔ. Na wɔn a aka no dwane kɔɔ bepɔ so. Na wɔfa Sodom ne Gomora nneɛma nyinaa ne wɔn nnuane nyinaa de sim kɔe. Na wɔfa Abram nuaba Lot a ɔte Sodom ne n'ahodeɛ kɔe. Na odwanefo bi bɛka kyerɛ Hebrini Abram a ɔte Amorini Mamre, Eskol ne Ane ne nua pomu. Nso na ɔne Abram wɔ apam. Na Abram tee sɛ wafa ne nua domum no. Wɔde ne mmamarima a wawo wɔn wɔ ne fie 328 ɔsa tii wɔn koduru Dan. Na ɔne ne nkoa kyɛɛ wɔn humu baa wɔn so anadwo. Na ɔbobɔɔ wɔn, na ɔtaa wɔn koduru Hoba a ɛda Damasko benkum no. Na ɔde nneɛma no nyinaa ne ne nua Lot, ne ne nneɛma ne mmaa no nso ne nkurɔfoɔ no sane bae. Na ɔsane firi Kedolama ne ahemfo a ɛkeka ne ho no kum no reba no. Sodom hene firi kosia no wɔ Sawe bonhwa a ɛne ɔhene bonhwa no mu. Na Salem hene Melkisedek de paano ne bobesa brɛ no. Na ɔyɛ ɔsorosoro Nyankopɔn sɔfo. Na ohyiraa no sɛ, Ɔsorosoro Nyankopɔn a
Oye osoro ne asase wura no nhyira nka Abraham. Na nhyira ne osoro Nyankopɔn a ɔde watamfo ahyɛ wɔn nsa. Na Abraham maa no nneɛma no nyinaa mu ntotosoɔ dudu. Na Sodom hene ka kyerɛɛ Abraham sɛ, fa nipa no ma me na fa ahodeɛ no. Na Abraham ka kyerɛɛ Sodom hene no sɛ, memma me nsa so mekyerɛ Awurade, ɔsorosoro Nyankopɔn a ɔyɛ ɔsoro ne asase wura no, sɛ efiri asaawa so de kosi mpaboa homa soɔ. Meremfa biribiara a ɛyɛ wo deɛ. Na wanka sɛ, me na mama Abraham anya ne ho. Gyedeɛ mmeranteɛ no adie no nko, ne mmarima a wɔne me kɔɛ no, ane Eskol ne Mamre kyɛfa, wɔn na ma wɔmfa wɔn kyɛfa. Genesis tidunum. Nsɛm yi akyi no, Awurade asɛm baa Abraham nkyɛn anisoadehunu mu sɛ, Nsuro, Abraham, me ne wo kyɛm, na wakatua bɛdɔɔso pii. Na Abraham se, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na wode bɛma me? Menni ba na menam, na deɛ ɔbɛfa me fie adie ne Damaskoni Eliezer. Na Abraham se, hwɛ, me deɛ wɔama me asefoɔ, na hwɛ, me fie nipa na obedi m'adeɛ. Na hwɛ, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, ɛnyɛ wo yi na obedi w'adeɛ, na deɛ obɛfiri wo ara wo yam no na obedi w'adeɛ. Na ɔde no firi adi kaa sɛ, hwɛ wɔ soro yi, na kan nsoroma so wobɛtumi akan anaa? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ w'asefoɔ bɛyɛ no no. Na ɔgye Awurade dii, na obuu yei sɛtenene maa no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mene Awurade a ɔde wo firi Uru a ɛwɔ Kaldea no, sɛ mede asase yi bɛma wo sɛ awunyadeɛ. Na ɔse, Awurade Nyankopɔn, ɛdeɛ na mede behu sɛ menya? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, fa nantwie ba a wɔde mfeɛ 3, ne abirekyi a wɔde mfeɛ 3, ne odwennini a wɔde mfeɛ 3, ne anyankuku ne aborɔnoma ba brɛ me. Na ɔde yɛn nyinaa brɛ no, na ɔpaapae wɔn mu mmienu. Na ɔde afaafa no kyerɛkyerɛ animu totoo hɔ, na nnomaa no deɛ wampaepae wɔn mu. Na nnomaa a wɔdi nam besisi mmoa afunu no so. Na Abraham pamoo wɔn. Na owia reyɛ akɔtɔ no, Abraham daa nahɔɔ, na hwɛ, ehu ne esum kabii duru no so. Na ɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, hunu ampa ara sɛ w'asefoɔ bɛyɛ ahɔhoɔ asase a ɛnyɛ wɔn deɛ so, na wasom wɔn, na wɔbɛha wɔn mfirinhyia 400. Na wɔn mana a wɔbɛsom wɔn no, mebu wɔn atɛn, na akyire yi no, wɔde ahodeɛ pii bɛfiri hɔ akɔ. Na wo deɛ, wobɛkɔ w'agyanom nkyɛn asomdwoe mu, na wasie wo nkɔkorabere pa mu. Na wɔn toatoasoɔ 9 mu na wɔbɛsane aba ha, ɛfiri sɛ Amorifoɔ amumuyɛ nya nnuri. Na owia tɔe na esum kusuu duruiɛ no, hwɛ, fononoo a efiri wisie ne gyaframa a ɛdrɛ bɛfaa afaafa no ntam. Da no ara na Awurade ne Abraham pam sɛ, w'asefoɔ nam de asase yi mama wɔn efiri Misraim asubɔnten ho de kosi asubɔnten kɛseɛ, Efrit asubɔnten no so, Kenifoɔ ne Kenisifoɔ ne Kadmonifoɔ, ne Hetifoɔ ne Perisifoɔ, ne Refemfoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ ne Gergasifoɔ ne Yebusifoɔ. Genesis tidunsia. Na Abraham yere Sarai nwoma no. Na ɔwɔ afena bi a ɔyɛ Misraimni a ne din de Hagar. Na Sarai ka kyerɛɛ Abraham sɛ, hyɛ Awurade asi ma wɔn ho kwan, enti kɔm afena nkyɛn ebi a menya ne ho ma. Na Abraham tie Sarai. Na Abraham tena Kanaan asase so mfirinhyia 10 no. Abraham yere Sarai faa n'afena a ɔyɛ Misraimni no de no maa ne kunu Abraham awadeɛ. Na ɔkɔɔ Hagar ho, na onyinsɛnee. Na ohunu sɛ wanyinsɛn no, obu n'awura animtia. Na Sarai ka kyerɛɛ Abraham sɛ, asɛmmɔne a wadi me da wo so, me na mede m'afena amato wo kukum, na ohunu sɛ wanyinsɛn nti obu me animtia. Awurade mmu me ne wo ntam atɛn. Ɛna Abraham ka kyerɛɛ Sarai sɛ, hwɛ, w'afena wɔ wo nsam, yɛ no sɛdeɛ ɛyɛ wɔ ani soɔ. Na Sara brɛ no ase, na odwane firi ne nkyɛn. Na Awurade bɔfo hunu no nsuo aniwa bi ho wɔ ɛsrɛ so, sɛ kwan so, nsuo aniwa no ho. Na ɔkaa sɛ, Hagar,
Sara afna, ufiri hin na oreba, na orekọ hin ni. Na ɔse, mifiri mewura Sara nim na miridwane. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ, Sane kɔ owura nkyɛn, na kɔbrɛ wo ho ase hyɛ ne nsase. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ, Dɔ na mɛma wasefo adɔ, na dodoɔ nti ɔrentumi nkan ho. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ no sɛ, Hwɛ, wanyinsɛn, na wobɛwo ɔba, na wobɛto ne din Ismael, aseɛ ne Onyankopɔn tie. Ɛfiri sɛ, Awurade ate w'ama ne hu. Na ɔbɛyɛ onipa a ɔte sɛ ɛsrɛ so afunumu. Ne nsa bɛtie nnipa nyinaa, na nnipa nyinaa nsa atia no, na ɔbɛtena ne nuanom nyinaa anim. Na ɔfrɛ Awurade a ɔne no kasaeɛ no din sɛ, Wone Onyankopɔn a ohunu adeɛ. Na ɔse, Mahunu deɛ ohumi na mpa. Enti wɔfrɛ asubra no sɛ Bialaharoi, aseɛ ne ɔteasefo a ohumee no abura. Hwɛ, ɛwɔ Kades ne Bared ntɛm. Na Hagar wo ɔba ma Abram, na Abram frɛ ne ba a Hagar woo no Ismael. Na Hagar woo Ismael ma Abram no. Na Abram adi mfie 86. Genesis tidunson. Na Abram di mfirinhyia 90 no. Awurade yi ne ho kyerɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn twi di ampɔn, nantimanim na yɛpɛ. Na mɛma mapam ada me ne wo ntɛm, na mama wadɔ kɛseɛ no ara. Na Abram de n'anim butuu fam, na Onyankopɔn ne no kasaa sɛ, Me deɛ, hwɛ, mapam da hɔ ma wo, na mɛyɛ wo aman pii agya, na ɔremfrɛ wo din Abram, aseɛ ne agya a wama no so bio. Na mmom ɔbɛfrɛ wo Abraham, aseɛ ne nipakuo agya, ɛfiri sɛ mayɛ wo aman pii agya, na mɛma wadɔ pii pa, na mɛyɛ wo aman, na ahemfo afiri wo mu. Na mɛma me ne wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no apam agyina wɔ wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu. Na ayɛ daa apam, na mayɛ wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri no Nyankopɔn. Na mede asase a woyɛ so hɔhoɔ yi, Kanaan asase nyinaa, bɛma wo ne w'asefo a ebedi w'akyiri, sɛ daa awunyadeɛ, na mayɛ wɔn Nyankopɔn. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Wo deɛ, di m'apam so, wo ne w'asefo a ebedi w'akyi, wɔn awɔ ntoatoasoɔ mu. Yei ne me ne w'asefo a ebedi w'akyi no ntam apam a mo ni soɔ. Ontwitwa mo mmarima nyinaa twetia, na montwitwa mo ho twetia, na ayɛ me ne mo ntam apam no ho nsɛnkyerɛnneɛ. Na ɔbabarima biara a wadi na ɔtwe no, montwa ne twetia, mo awɔ ntoatoasoɔ mu. Deɛ wawo ne fie ni deɛ wɔde sika tɔɔ no wɔ hɔhoɔ biara a ɔnyɛ w'aseni nkyɛn. Twa ne twa deɛ wawo no wɔ fie ni deɛ wode wo sika tɔɔ no ntwetia. Na mapam atena mo honam mu sɛ daa apam. Na ɔbarima amomonoto biara a ɔntwa ne twetia no, saa onipa no obetwa no afiri ne man mu, wato mapam. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Oyere Sarai deɛ, mfrɛ ne Sarai bio. Na mmom, Sara, aseɛ ne ɔhene babaa. Na mehyira no, na mama wo ne mu ɔba nso. Na mehyira no, na ɔbɛyɛ aman ahemfo bɛfiri ne mu. Na Abraham de n'anim butuu fam seree, na ɔkaa no n'akoma mu sɛ, Wɔbɛwo ɔba ama deɛ wadi mfirinhyia 100, na Sara wadi mfeɛ 90 no bɛwo anaa? Na Abraham ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, O sɛ Ismael benya w'anim nkwa. Na Onyankopɔn kaa sɛ, Ampaniampa wo yere Sara bɛwo ɔba ama wo, na wato ne din Isak, aseɛ ne Seruia. Na mɛma me ne no apam agyina, ayɛ daa apam ama n'asefo a ebedi n'akyiri no. Na Ismael ho deɛ, metie wo. Hwɛ, mehyira no, na mama no awo, na wadɔɔso pii pa. Atitiri 12 na wɔbɛwoɔ, na mayɛ no ɔman kɛseɛ. Na mapam deɛ, me ne Isak a Sara bɛwo no ama wɔ afeda sɛsɛɛ no, na ɛbɛpam ama no ogyina. Na ɔne no wie kasa no, Onyankopɔn firi Abraham nkyɛn kɔɔ ɔsoro. Na Abraham faa ne ba Ismael ne wɔn a wawo wɔn wɔ ne fie nyinaa ne wɔn a ɔde ne sika tɔɔ wɔn nyinaa. Abraham fiefoɔ mu mmarima nyinaa, na otwitwaa wɔn twetia da no ara, sɛdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no no.
na Abraham adi mfirinhyia aduɔkronkron na wotwaa no twetia. Na ne ba Ismael adi mfie 12 na wotwaa no twetia. Da no ara na wotwitwaa Abraham ne ne ba Ismael twetia. Na ne fiefo nyinaa, wɔn a wɔwoo wɔn ne fie ne wɔn a wɔde sika totɔɔ wɔn wɔ ahɔhoɔ nkyɛn, wɔtwitwaa wɔn twetia kaa ne ho. Genesis tidungɔtwe. Na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no wɔ Mamrɛ po mu, na ɔte ne ntomadan pono ano awia ketee. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ, mmarima baasa abegyina ne ntentensoɔ. Na ohunu wɔn no, ofiri ne ntomadan pono ano tuu mmirika kohyiaa wɔn, na ɔkotoo fam kaa sɛ, Awurade, sɛ manya w'anim anuonyam a, mesrɛ wo, nsan w'akoa ho nkɔ. Ma wɔnkɔsa nsuo kakra bi mmra, na monhohoro mo nan ase, na monhome dua yi ase, na merekɔ makɔfa paano kakra maba, na mode adwodwo mo akoma, na ɛno akyiri no moakɔ, na enti na mobɛfa mo akoa nkyɛn yi. Na ɔse, Yɔsɛdeɛ waka yi. Na Abraham yɛ ntɛm kɔɔ Sara nkyɛn ntomadan mu kaa sɛ, Yɛ ntɛm, fa sikyire sampa susukura 3 feteto tatare. Na Abraham tuu mmirika kɔɔ anantwie mu kɔkyeree nantwie ba a ɔyɛ bɛtɛɛ, na ɔyɛ, na ɔde maa abɔfra bi, na ɔyɛ ntɛm siesie no. Na ɔfaa nufusuo anisradeɛ ne nufusuo ne anantwie ba a osiesie no no, na ɔde besii wɔn anim, na ɔno deɛ, ogyinaa wɔn anim dua no ase, na odidii. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wo yere Sara wɔ he? Na ɔse, Hwɛ, ɔwɔ ntomadan mu. Na ɔkaa sɛ, Ampa ara, mɛsane maba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ. Na hwɛ, wo yere Sara anya ɔba. Na Sara tee no ntomadan pono a ɛwɔ n'akyiri no ano. Na Abram ne Sara nyinaa anyini, na wadi mfirinhyia pii, na deɛ ɛyɛ mmaa no to atwa wɔ Sara ho. Enti Sara sree ne mu kaa sɛ, Sɛ menya awi abere wabɔ, na mewura nso abɔ akɔkora yi, na menya anigyeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Adɛn nti na Sara seree sɛ, Ampani ampa ara mɛnyini yi mɛwo ɔba. Biribi yɛ Awurade yɔna. Bere a mahyɛ no, mɛsane aba wo nkyɛn afida sɛsɛɛ, na Sara anya ɔba. Na Sara sanee sɛ, Menseree. ɛfiri sɛ na osuro, na ɔse, Dabi, na wasere. Na mmarima no sɔre firi hɔ danee wɔn ani kyerɛɛ Sodom, na Abraham ne wɔn kɔkogyaa wɔn kwan. Na Awurade kaa sɛ, Memfa deɛ merebere mi nsie Abraham anaa? Ɛfiri sɛ ampa ara Abraham bɛyɛ ɔman a ɛso a ɛyɛ den, na ne mu na wobɛhyerɛ wiase aman nyinaa. Na mahu no, mayi no sɛ ɔnhyɛ ne ma ne ne fiefo a ɛbɛdi n'akyiri sɛ onni Awurade kwan so, nyɛ tenenee ne atɛntenenee adeɛ. Na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba ne so. Na Awurade kaa sɛ, Sodom ne Gomora nteɛmu nso, na wɔn ne bɔne yɛ durududu nti, merisane mma kɔhwɛ sɛ wɔayɔ sɛdeɛ nteɛmu a ɛduru me nkyɛn no teɛ anaa. Na sɛ ɛnte saa a mehu. Na mmarima no danee wɔn ani firi hɔ kɔɔ Sodom. Na Abraham deɛ, na ɔda so gyina Awurade anim ara. Na Abraham twe bɛn kaa sɛ, Wobɛpra ɔteneneeni ne abɔnefo abɔ mu agu anaa? Ebia sɛsɛɛ ateneneefoɔ 50 wɔ kuro no mu. Anka wobɛpra wɔn agu. Na teneneefoɔ 50 a ɛwɔ kuro no mu nti wɔremfa mfiri kuro no anaa? Yei mpare wo sɛ wobɛdi saa asɛm yi, sɛ wobɛkum ɔteneneeni ne abɔnefo afra. Na ɔteneneeni ayɛ sɛ ɔbɔnefoɔ. Yei mpare wo. Deɛ obu asase nyinaa atɛn no remmu atɛntenenee anaa? Na Awurade kaa sɛ, Sɛ mehunu ateneneefoɔ 50 Sodom kuro mu a, wɔn nti mede bɛfiri kuro no nyinaa. Na Abraham buaa sɛ, Hwɛ, meyɛ mfuturo ne nsodeɛ, nanso masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa. Ebia na aka ateneneefoɔ 50 no so 5. Anka 5 nti wobɛsɛe kuro no nyinaa. Na ɔse, Sɛ mehunu aduane 5 wɔ hɔ a merensɛe hɔ. Na ɔtoaa so kasa kyerɛɛ no bio sɛ, Ebia wobɛhu aduanan wɔ hɔ. Na ɔse, Aduanan no nti merenyɔ.
ɛna ɔkaa sɛ, ma Awurade bu mfu na ma menkasa ebia obehu aduasa wɔ hɔ. na ɔse, sɛ mehunu aduasa wɔ hɔ a merenyɔ. na ɔkaa sɛ, hwɛ masi me bo sɛ me ne Awurade bɛkasa ebia wobehu aduonu wɔ hɔ. na ɔse, aduonu no nti merensɛe hɔ. na ɔkaa sɛ, ma Awurade bu mfu na menkasa prɛko pɛ yi ebia wobehu edu wɔ hɔ. na ɔse, edu no nti merensɛe hɔ. na Awurade ne Abraham wie ɔkasa no, ɔkɔe, na Abraham sane baa ne fie. Genesis tidum-krono. Na abɔfoɔ baanu no duru Sodom anwummerɛ. Na Lot te Sodom kuropono ano. Na Lot hunuu wɔn no, ɔsɔre kohyiaa wɔn, na ɔde n'anim butuu fam kaa sɛ, me wuranom, mesrɛ mo, momma ne mmra mo akoa fie mɛsoɛ anadwo yi, na monhoro mo nan ase, na anɔpa tutu mu asɔre akɔ mo kwan. na wɔse, daabi, na yɛbɛda abɔntene so. na ɔsrɛɛ wɔn dendenden, na ɔmanee ne nkyɛn baa ne fie, na ɔtoo wɔn pono, na ɔtoo apeti maa wodii. Na wonya nkɔdaeɛ no, kurom hɔfoɔ, Sodomfoɔ betwaa ɛdan no ho hyiae. Efiri mmɔfra so kosi mpanimfoɔ so, ɔman mu no nyinaa, na wɔfrɛɛ Lot ka kyerɛɛ no sɛ, na Lot firi kɔɔ wɔn nkyɛn ɛpono no ano, na ɔtoo ɛpono no mu wɔ n'akyi, na ɔkaa sɛ, anuanom mesrɛ mo, monnyɛ bɔne sa. Hwɛ, mewɔ mmabaa baanu a wɔnwu no ɔbarima. Momma memfa wɔn memfiri me mmrɛ mo, na monnya wɔn sɛdeɛ ɛyɛ mo ani so. Na mmarima yi nko deɛ, monnyɛ wɔn hwee, na ɛno nti na ɔbaa me so hwɛ nwinase yi. na wɔkaa sɛ, hwɛ wo ho firi hɔ. na wɔse, saa wɔ nipa yi ba bɛyɛ ɔhɔhoɔ, ɛna afei ɔpɛ sɛ ɔyɛ otemmufoɔ yi. Afei yɛbɛyɛ wo bɔne akyɛ wɔn. na wɔhyɛ ɔbarima Lot so denden twe baa sɛ obebu ɛpono no. Na mmarima no tenee wɔn nsa twee Lot baa wɔn nkyɛn wɔ ɛdan no mu, na wɔtoo ɛpono no mu. Na nnipa a wogyina ɛpono no ano deɛ, wofirafira wɔn ani firi nketewa so kosii akɛseɛ so. Na wɔhwehwɛɛ ɛpono ano kwan brɛe. Na mmarima no ka kyerɛɛ Lot sɛ, wowɔ obi wɔ ha ka wo ho, aseɛ anaa mmabarima anaa mmabaa anaa biribiara a wowɔ wɔ kuro yi mu, na momfiri ha, na yɛrebɛsɛe ha, ɛfiri sɛ wɔntie mu so Awurade ani. Na Awurade asoma yɛn sɛ yɛmmɛsɛe ha. na Lot firi adi ne ne nsenom a wɔrebɛware ne mmammaa no kɔkasaa sɛ, Monsɔre mfiri ha, na Awurade rebɛsɛe kuro yi. nanso ɔyɛɛ ne nsenom ani so sɛ obi a ɔredi fɛw. Na adeɛ reyɛ akye no, abɔfoɔ no piapia Lot sɛ, Sɔre, fa wo yere ne wo mmabaa baanu a wɔwɔ ha no kɔ. Anyɛ saa, wɔbɛsɛe wo, ɔman yi amumuyɔ mu. na ɔtwentwɛn ne nan ase no, mmarima no sosɔɔ ɔne ne yere ne ne mmammaa baanu no nsa, ɛfiri sɛ Awurade rebehu no mmɔbɔ. Na wɔde no firi adi gyaa no kuro no akyi. Na wɔde wɔn firi adie no, wɔkaa sɛ, Dwane gye wo kra nkwa. Ɛnhwɛ w'akyi, nso enyina kankwan mu baabiara. Bepɔ so na dwane korɔ, anyɛ saa wɔbɛsɛe wo. na Lot ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ao, wowura, mma no nyɛ sa. Hwɛ, wakoa ɛnyɛ w'anim adom, na ɔma wadɔyɛ a wɔyɛ me aso sɛ worebɛgye me nkwa. Nanso merentumi nnwane nkɔ bepɔ so, na bɔne no ammɛto me, na manwu. Hwɛ, kuro yi na ɛbɛn sɛ wodwane kɔ hɔ, nanso esu a, ma menwane nkɔ hɔ ensu anaa, na me kra nya nkwa. na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, matie wo wɔ saa asɛm yi ho nso, na meremmutu kuro a waka ho asɛm yi. Yɛ ntɛm dwane kɔ hɔ, ɛfiri sɛ merentumi nyɔ hwee gye sɛ woakɔduru hɔ ansa. enti na ɔfrɛ kuro no din sɛ Soa, aseɛ ne ade ketewa. Na Lot duru Soa no, na owia apue asase so. Na Awurade tɔɔ sɔfe ne ogya firi Awurade nkyɛn ɔsoro guu Sodom ne Gomora so. Na obutuu nkuro no ne kanko no nyinaa ne wɔn a wɔtete nkuro no mu nyinaa ne deɛ afifiri asase no soɔ. Na ne yere hwɛɛ n'akyi, na ɔdanee nkyene sie.
Na Abraham tuya ahema kɔɔ deɛ ogyina Awurade anim hɔ. Na ɔdane n'ani kyerɛɛ Sodom ne Gomora ne kanko no asase nyinaa. Na ɔhwɛe, na hwɛ, asase no so wisie foro sɛ fononoo mu wisie. Na Onyankopɔn sɛe kanko no nkuro no. Onyankopɔn kae Abraham, na ɔgyee Lot firi butu a obutuu nkuro a Lot timu no mu. Na Lot firi so akɔtenaa bepɔ no so, ɔne ne mmammaa baanu no, ɛfiri sɛ osuro so atena. Na ɔne ne mmammaa baanu no kɔtenaa ɔbodan bi mu. Na abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ, yɛn agya anyini, na wɔbarima biara ni asase yi so a ɔbɛba yɛn ho, sɛdeɛ asase sofoɔ nyinaa amanneɛ teɛ. Bra, na yɛma yɛagya nsanom, na yɛne no nkɔda, na yɛnya yɛn agya ho ma. Na ɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no, na abakan no kɔɔ mu ne n'agya kɔdae, na wanhunu ne na ne ne sɔree mu. Na adeɛ kyeeɛ no, abakan no ka kyerɛɛ akumaa no sɛ, hwɛ, me ne m'agya akɔda anadwo yi, ma yɛma no nsanom nnɛ anadwo yi nso, na kɔ mu, na wɔne no nkɔda, na yɛnya yɛn agya ho ma. Na ɔmaa wɔn agya nsa nomee anadwo no nso, na akumaa no sɔree ne no kɔdae, na wanhunu ne na ne ne sɔree mu. Na Lot mmammaa baanu no nyinaa nyinsɛn wɔn agya ho. Na abakan no wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Moab, ɔne Moabfoɔ agya de besi nnɛ. Na akumaa no nso wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ben-Ami, ɔne Amon mma agya de besi nnɛ. Genesis ti aduonu. Na Abraham tutu firi hɔ kɔɔ anafoɔ fam asase so, na ɔkɔtenaa Kades ne Sɔ ntam, na ɔkɔyɛɛ ɔhɔhoɔ wɔ Gera. Na Abraham kaa ne yere Sara ho sɛ, ɔyɛ me nuabaa. Na Gerahene Abimelek soma ma wɔbɛfaa Sara. Na Onyankopɔn baa Abimelek nkyɛn anadwo daeɛ mu, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, ɔbaa a wakɔfa no no nti worebewu, ɛfiri sɛ ɔyɛ ɔbarima bi yere. Nso na Abimelek nnya nkaa no, na ɔkaa sɛ, Awurade, wobɛkum ɔmantenee nso. Ɛnyɛ ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ me nuane no. Na ɔbaa no so kaa sɛ me nuane no. Makoma mu kan ne me nsɛm teɛ na mede me yɔɔ yei. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no daeɛ mu sɛ, Me nso minim sɛ wakoma mu kan na wode yɔɔ yei. Na me nso misoo wo mu, na woanyɛ bɔne. Ɛno enti na mama wanka no. Na afei da na ɔbarima no yere kɔma no, ɛfiri sɛ ɔyɛ odiyifoɔ, na wapa akyɛw ama wo, na woanya nkwa. Na sɛ woannane no ankɔma no a, ɛneɛ, hu sɛ wuo na wobɛwuo. Wo ne deɛ ɛwɔ wuo nyinaa. Na Abimelek sɔree anɔpatutu frɛɛ ne nkoa nyinaa, na ɔkaa nsɛm yi nyinaa gu wɔn asom. Na nnipa no suroo pii. Na Abimelek frɛɛ Abraham ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛdeɛn na woayɔ yɛn yi, na bɔne bɛn na mayɛ woɔ, na wode bɔne kɛseɛ yi aba me ne m'ahenniɛ soɔ. Ade a wɔnyɔ na woayɔ me yi. Na Abimelek ka kyerɛɛ Abraham sɛ, Ɛdeɛn na wohunuyɛ na wodii saa asɛm yi? Na Abraham kaa sɛ, ɛfiri sɛ misusuw sɛ ampa Onyankopɔn ho suro ni ha yi, na me yere nti obɛku me. Nanso ɛwɔ mu ampa sɛ ɔyɛ me nua, m'agya ba ne no, na ɛnyɛ me nabaa na wayɛ me yere. Na Onyankopɔn maa me firi m'agya fie. Mebekyiniyɛ no, mesee no sɛ, wadɔyɛ a wobɛyɛɛ me ne sɛ, baabiara a yebeduro no, ka no me ho sɛ ɔyɛ me nua. Ɛna Abimelek faa nnwan ne anantwie ne nkoa ne mfenaa de maa Abraham, na ɔdanee ne yere Sara maa no. Na Abimelek kaa sɛ, Hwɛ, m'asase na ɛda w'anim yi, baabiara a ɛyɛ wɔ w'ani soɔ no, tena. Na Sara deɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, mama wo nua nnwetɛbena pem. Hwɛ, ɛno na wɔn a wɔka wo ho nyinaa de behunu wo tirim, na wo ho afi nnipa nyinaa anim. Na Abraham bɔɔ Onyankopɔn mpaeɛ, na Onyankopɔn saa Abimelek ne ne yere ne ne mfenaa yadeɛ maa wɔwowoe. Ɛfiri sɛ, Abraham yere Sara ho asɛm no nti, na Awurade ato Abimelek fiefoɔ nyinaa yafunu mu. Genesis ti aduonu baako.
Na Awurade bɛhwɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkae no, na Awurade yɛɛ Sara sɛdeɛ ɔkasaeɛ no. Na Sara nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima ma Abraham ne nkɔkorabere mu, bere a Onyankopɔn kaa ne ho asɛm no mu. Na Abraham too ɔba a wɔwo maa no a Sara wo maa no no din Isak. Na Abraham ba Isak dii naawɔtwe no, otwaa no twetia sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na Abraham adi mfirihyia 100 na wɔwoo ne ba Isak maa no. Na Sara kaa sɛ, Onyankopɔn ama me sereɛ, obiara ɔbɛteɛ no bɛsere ama me. Na ɔse, hwan na nka ɔbɛka kyerɛ Abraham sɛ, Sara bɛma ma nufoɔ, nanso ma wo ba ama no ne nkɔkorabere mu. Na abɔfra no nyinii, na otwaa no nufoɔ. Na da a otwaa Isak nufoɔ no, Abraham too pono kɛseɛ. Na Sara hunu Misrini Hagar ba a ɔwo maa Abraham no sɛ ɔredi fɛw. Na ɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, pam afenaa yi ne ne ba no, na ɛnyɛ afenaa yi ba ne me ba Isak na ebedi adeɛ. Na ne ba no nti, asɛ no yɛ Abraham yie. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Abraham sɛ, ma abɔfra no ne wafenaa asɛm no nyɛ wo ya, na deɛ Sara ka kyerɛ wo nyinaa tie. Na Isak mu na wɔbɛfrɛ w'asefoɔ, na afenaa ba no nso bɛyɛ no ɔman kɛseɛ, ɛfiri sɛ wɔyɛ w'aseni. Na Abraham sɔree anɔpatutu faa paano ne nsuo kotokuo, na ɔde maa Hagar, ɔde sii ne kɔn ho, ne abɔfra no, na ɔmaa no kɔe. Na ɔkɔe kɔkyinkyini bi ase basrɛ so. Na nsuo no san wɔ kotokuo no mu no, ogyaa abɔfra no wɔ dɔtɔ bi ase. Na ɔkɔkɔtenaa akyiri bɛyɛ sɛdeɛ wɔto bɛma a ɛbɛtɔ. Na ɔse, ma menhunu abɔfra yi wo. Na ɔtenaa ne ntentensoɔ, na ɔmaa ne so sui. Na Onyankopɔn te abarimaa no ne. Na Nyankopɔn bɔfoɔ firi soro frɛɛ Hagar ka kyerɛɛ no sɛ, Hagar, ɛdeɛ na ɛreyɛ wɔ? Nsuro, na Onyankopɔn ate abarimaa no ne wɔ deɛ wɔ hɔ. Sɔre ma abarimaa no so, na fa wo nsa sɔ ne mu, na mɛyɛ no ɔman kɛseɛ. Na Onyankopɔn bie n'ani, na ohunu subura bi. Na ɔkɔkɔsaa bi hyɛɛ nwoma kotokuo no ma, na ɔde bi maa abarimaa no nomoe. Na Onyankopɔn dii abarimaa no akyi na onyini. Na ɔtenaa ɛsrɛ so hɔ yɛ agyantoni. Na ɔtenaa Paran srɛ so, na ne na kɔwaree yere firi Misrim asase so brɛ no. Na brɛ no mu no, Abimelek ne ne safohene titire Pikol bɛka kyerɛɛ Abraham sɛ, Onyankopɔn di w'akyi wɔ biribiara a woyɛ mu. Enti afei ka Onyankopɔn ntam kyerɛ me sɛ, worentwa me ne me mma nana nkontompo. Na saa dɔyɛ a meyɛɛ wɔ no teɛ no, wode bɛyɛ me ne m'asase a wabɛyɛ hɔhoɔ wɔ so yi. Na Abraham kaa sɛ, mɛka ntam no. Na asubra bi a Abimelek nkoa nam aniɛden so gyeeɛ no nti, Abraham kaa Abimelek anim. Na Abimelek kaa sɛ, minim deɛ ɔyɛɛ saa asɛm yi, na wo nso woanka nkyerɛ me, nanso mentee da gye nnɛ. Na Abraham de nnwan ne anantwie maa Abimelek, na wɔn baanu pamoe. Na Abraham yi nnwantemma abereɛ nson gyina afa. Na Abimelek ka kyerɛɛ Abraham sɛ, nnwantemma abereɛ nson a woyii wɔn gyina afa yi aseɛ ne sɛn? Na ɔkaa sɛ, Nnwantemma abereɛ nson yi, gye wɔ me nsɛm, na ɛnyɛ me adanseɛ sɛ me na metuu abura yi. Enti ɔfrɛɛ hɔ Biaseba, aseɛ ne ntanka abura. Ɛfiri sɛ, ɛhɔ na wɔn baanu nyinaa kekaa ntam. Na wɔpamee wɔ Biaseba. Na Abimelek ne ne safohene titire Pikol sɔree, na wɔsane kɔɔ Filistifoɔ asase so. Na Abraham tɛɛ ɛsɛnteɛ wɔ Biaseba, na ɔfrɛɛ Awurade a ɔyɛ daa Nyankopɔn din wɔ hɔ. Na Abraham yɛɛ hɔ wɔ Filistifoɔ asase so nna pii. Genesis ti 22. Na nsɛm yi akyiri no, Onyankopɔn sɔ Abraham hwɛe, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Abraham. Na ɔse, minie. Na ɔkaa sɛ, fa wo ba koro a wodɔ no no, Isak, kɔ Moria asase so, na fa no kɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ wɔ hɔ, wɔ mmepɔ no mu biako a mɛkyerɛ wo so. Na Abraham sɔree anɔpatutu, na ɔhyehyɛɛ n'afunumu.
na ɔfa ne mmɔfra mu baanu ne ne ba Isak kaa ne ho, na otwa ɔhye afɔdeɛ nyina, na osim kɔdeɛ Onyankopɔn ka kyerɛɛ no hɔ. Na da ɛtɔ so mmiɛnsa no, Abraham maa n'ani so, na ohunu bea hɔ wɔ akyirikyiri. Na Abraham ka kyerɛɛ ne mmɔfra no sɛ, mo ne afurum yi ntena ha, na me ne abarimaa yi bɛkɔ no ho akɔsɔre, na yɛasane aba mo nkyɛn. Na Abraham fa ɔhye afɔdeɛ nyina no de soaa ne ba Isak, na ɔfa ogya ne sekan kurae, na wɔn baanu kɔe. Na Isak ka kyerɛɛ n'agya Abraham sɛ, M'agya. Na ɔse, Minie me ba. Na ɔse, hwɛ, ogya ne nyina nie, na adwama a ɔde rekɔbɔ afɔdeɛ no wɔ he? Na Abraham se, Me ba, Onyankopɔn bɛkyerɛ ɔhye afɔdeɛ adwama no. Na wɔn baanu kɔe, na wokoduruu deɛ Onyankopɔn kyerɛɛ no hɔ. Na Abraham si afɔrebɔkyea wɔ hɔ, na osiesie nyina no, na ɔkyekyerɛɛ ne ba Isak, na ɔde no to afɔrebɔkyea no so wɔ nyina no so. Na Abraham tenee ne nsa faa sekan no sɛ ɔde rebekum ne ba no. Na Awurade bɔfoɔ firi soro frɛɛ no sɛ, Abraham, Abraham. Na ɔse, Minie. Na ɔse, Mfa wo nsa nka abarimaa no, nso nyɛ ne hwee. Na afei no mahunu sɛ wusuro Onyankopɔn, na woanka me wo ba korɔ no. Na Abraham maa n'ani so, na ohunui, na hwɛ, odwennini a dɔtɔ asɔ ne man mu wɔ n'akyi. Na Abraham kɔfaa odwennini no de no sii ne ba no anan mu bɔ ɔhye afɔdeɛ. Na Abraham too bea hɔ din sɛ Yahwɛ Yire, aseɛ ne Awurade hunu. Enti wɔka no nnɛ ara sɛ, bepɔ a wohunu Awurade wɔ soɔ. Na Awurade bɔfoɔ firi soro frɛɛ Abraham bio sɛ, Sɛ Awurade sie nie, esiane sɛ woayɔ saa asɛm yi, na woanka me wo ba korɔ no nti, maka me ho ntam sɛ, hyira na mɛhyira wo, na dɔ na mɛma w'asefoɔ adɔre sɛ ɔsoro nsoroma ne mpoano anwea. Na w'asefoɔ bɛfa wɔn atamfo nkuro ano apono adi so. Na w'asefoɔ mu na wobɛhyira asase so amanaman nyinaa, ɛfiri sɛ woatie me nne. Ɛna Abraham sane baa ne mmɔfra no nkyɛn. Na wɔsɔre sim baa Biaseba, na Abraham tenaa Biaseba. Na nsɛm yi akyiri no, wɔka kyerɛɛ Abraham sɛ, Hwɛ, Meka nso awo ma ama wo nua Nahor. Na bakan Us ne ne nua Bus ne Kemuel a ɔyɛ Aram agya, ne Keset ne Haso ne Pildas ne Yidlaf ne Betuel. Na Betuel wɔ Rebeka. Nipa baawɔtwe yi na Milka wo maa Abraham nua Nahor. Na ne yere baako bi a wɔfrɛ no Rehuma nso wɔ Teba ne Gaham ne Tahas ne Maaka. Genesis ti 29. Na Sara di mfirinhyia 127. Sara nkwa mu mfie nie. Na Sara wuo wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron na ɛwɔ Kana asase soɔ no. Na Abraham ba begyam Sara na osun no. Na Abraham sɔre firi namu no anim. Na ɔne Het ma kɔkasa sɛ, Meyɛ mo nkyɛn hɔhoɔ ne mamfrani. Momma me amusie bia wɔ mo nkyɛn, na minsie mamu a ɔda m'anim yi. Na Het ma no bua Abraham sɛ no sɛ, Owura tie yɛn. Nyankopɔn pani bi ne wo wɔ yɛn mu. Ɛna da mu deɛ wɔpɛ no. Se wamu no wɔ mu. Yɛn mu biara renka me wo ne da. Sɛ nsie wamu wɔ mu. Na Abraham sɔre gyinae, na ɔbɔɔ ne mu ase ma asase no so nkurɔfoɔ. Het ma no, na ɔne wɔn kasaa sɛ, Sɛ ɛyɛ mo pɛ sɛ misie mamu yi ma no firi m'ani so a, muntie me, na monsrɛ Efron sɛ ɔhaba ma me. Na ɔmfa Makpela bodan a ɛyɛ ne deɛ na ɛwɔ n'afua no no ma me. Ɔnye me n'abotene na ɔmfa ma me, na minya asieyɛ wɔ mo ha. Na Efron te Het ma no mu. Na Het ni Efron bua Abraham ma Het ma no te wɔ wɔn a wɔhyɛne ne kuropono mu no nyinaa anim sɛ, Dabi, me wura, tie me. Mede afuo no mema wo, na ɔbodan a ɛwɔ mu no nso mede mema wo. Me mama anim na mede ma wo yi, sie wɔ mu. Na Abraham bɔɔ ne mu ase wɔ asase no so nkurɔfoɔ no anim. Na ɔkasa kyerɛɛ Efron ma asase no so nkurɔfoɔ no tee sɛ, Sɛ wotie me a, mede afuo no tiri dwetɛ bɛma wo. Gye no me nsɛm na minsie mamu wɔ hɔ. Na Efron bua Abraham see no sɛ,
miwura tie ngetabena hanan asase ye dien wo mene wontam wo muara na sie na Abraham tie Efron na Abraham kari dweta Efron bodin ma het mate ye no ma no nwetabena ahanane a adwadefo die no na wode Efron afua ewo Makpela eda mamrententenso no afuo no ne obodane a ewo mu no ne afuo no so enue nyinaa de ewo na hye nyinaa so she Abraham nsa wo het manu anim wana wo hye ne kuropunu mu no nyinaa anim na eno achiri no Abraham sie ne yere Sara wo Makpela afuo mu obodan mu wo mamrententenso ene Hebron a ewo Kena asase so no na het made afuo no ne obodane a ewo mu no hye Abraham sase amusie bia. Genesis ti aduonu 9. Na Abraham abo akokora na wadi nnapi na Awurade ehira Abraham ade nyinaa mu na Abraham ka kire na koa ne fie pan na ohwede ewo nyinaa so se fa wonsa ka masene mu na mema wo aka Awurade osuru Nyankopɔn ni asase Nyankopɔn ntam se orenware Kenafo a mete won mu yi mama mu bi mma me ba na komikurom ni mabusua mu kɔware yire ma me ba Isaac. Na akoa no ka kire no se ebia wo ba no rempɛ sɛ obedi machiri aba asase isuo ɛne ye memfa wo ba no mensane menkɔ asase a wofiri so ba ye no so ana. Na Abraham ka kire no se hweye ne wamfa me ba nsan ankɔ hɔ biem. Awurade osuru Nyankopɔn a ɔfa me firi magya fie ne asase a ɔwo me wɔ so no so na ɔne me kasae na ɔka ntam kyerɛ me sɛ wasefo nam de asase bɛma wɔn no ɔbɛsoma ne bɔfo adi wanim na wakɔware yire afiri hɔ abrɛ me ba na sɛ ɔbaa no mpɛ sɛ wodi wakyira ɛne wo ho afi me ntam yi mu nanso mfa me ba nsan kɔ hɔ biem. Na akoa no de ne nsa ka ne wura Abraham asene mu na ɔka no ntam wɔ asɛm no ho na akoa no fa ne wura yoma mu du na ɔkɔe na okura ne wura nepa ahodo nyinaa bi na ɔsɔre sim kɔ Mesopotamia na hɔ kuro mu na ɔma ne yoma no butu kuro no kurotia wɔ asubra bi ho anwummerɛ a mmaa bɛsa nsuo na ɔka sɛ Awurade me wura Abraham Nyankopɔn mesrɛ wo ma no nsi me yie nnɛ na yɛ me wura Abraham adɔyɛ hwɛ megyina asubra yi so ha yi na kurom hɔfoɔ mama befiri abɛsa nsuo na ma no mmra sɛ ababaawa bɛse no sɛ sua wo kuruwa ma mennom nsuo no bi na wɔbɛka sɛ nom na mɛma wo yoma no anom bie no ma ɔno ara ɛnyɛ deɛ wayi no ama wakoa Isaac na ɛno mu na mehunu sɛ wayɛ me wura adɔyɛ. Na onyanwie kasa no hwɛ Rebeka wɔwoo no ma Betuel a ɔyɛ Abraham ne nua na hɔyere Milka babae na ne kuruwa si ne matiri so na ababaa no ho yɛ fɛ sɛ ɔyɛ ɔbaabu a ɔbarima biara nhu no da na ɔkɔ asubra no mu kɔhyɛɛ ne kuruwa ma na ɔbae na akoa no tuu mmirika kɔhyiaa no sɛ mesrɛ wo ma menom kuruwa yi mu nsuo kakra na ɔse me wura nom na ɔyɛ ntɛm soɛ ne kuruwa no sii ne nsɛm maa no nomoi na ɔmaa no nom wieɛ no ɔkaa sɛ makɔsɛ bi mabrɛ yoma no nso akosi sɛ wobewie nom na ɔyɛ ntɛm kɔhwie ne kuruwa mu nsuo no gu anomyɛ hɔ na otutuu mmirika kɔ abura no mu bio kɔsaa nsuo na ɔsa maa ne yoma no nyinaa na ɔbarima no hwɛɛ no ara na ɔyɛ kom sɛ obehunu sɛ Awurade ama ne kwankorɔ no ayɛ dwoodwoo anaasɛ ɛntesa na yoma no wie nsuo nom no ɔbarima no yie sika hwene mu kaa ano si dwetɛbena fa ne nsa so nkapo mmienu a ano si sikabena 10 de hyɛɛ no na ɔse hwan ba ne wo mesrɛ wo kyerɛ me yebenya dabrɛ wɔ wagya fie anaa. Na ɔka kyerɛ no sɛ Betuel Milka ba a no ma na hɔ no ba ne me. Na ɔka kyerɛ no sɛ yɛwɔ ɛsrɛ ne mu aduane pii ne deɛ mo bɛda. Na ɔbarima no bɔɔ ne mu ase sɔree Awurade na ɔkaa sɛ nhyira nka Awurade me wura Abraham Nyankopɔn a
woamma n'adɔyɛ ne ne nokorɛ ammɔ me wura, na me nso Awurade akyerɛ me wura nuanom fie kwan. Na ababaa no tuu mmirika kɔkaa saa nsɛm yi kyerɛɛ onni fiefoɔ. Na Rebeka wɔ nuabarima bi a ne din de Laban. Na Laban de mmirika firi adi kɔɔ ɔbarima no nkyɛn wɔ asubura no ho. Na ohunu nhwenimu nkaa ne ne nsa so nkapo no. Na ɔtee ne nua Rebeka nsɛm no sɛdeɛ ɔbarima no kasa kyerɛɛ me nie no, ɔbaa ɔbarima no nkyɛn, na hwɛ, na ogyina yoma no nkyɛn, asubura no ho, na ɔse, wo Awurade ahyira wo, bra, adɛn nti na wogyina kootia, na masiesie dan mu ne baabi nso mama yoma no. Na ɔbarima no kɔɔ fie, na oyii yoma no so nneɛma, na ɔmaa yoma no ɛsrɛ ne aduane, na ɔmaa ɔno ne nnipa a ɔka ne ho no nsuo sɛ wɔnhoro wɔn nan ase, na ɔde aduane besii n'anim sɛ onni, na ɔse, merenidi gye sɛ mabɔ mama ne ansa. Na ɔse, boy, na ɔse, Abraham akoa ne me, na Awurade ahyira me wura pii na wayɛ ɔkɛseɛ, na wama no nwan ne anantwie ne dwetɛ ne sikakɔkɔɔ, ne nkoa ne mfenaa, ne yoma ne mfunumu. Na me wura yere Sara wo ba wɔ ne mmerewabere mu ama me wura, na wɔde deɛ wɔ nyinaa ama no. Na me wura ama maka ntam sɛ, nware Kanaanfo a mete wɔn asase so yi mama mu bi ɛma me ba. Ne mmom, kɔmagya fie ne m'abusua mu kɔware yere brɛ me ba. Na mesi me wura sɛ, ebia wɔba no renni m'akyi. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Awurade a menam n'anim no bɛsoma ne bɔfoɔ aka wo ho. Na wama wo kwan so ayɛ dwoodwoo, na wakwaware yere wɔ m'abusua mu ne m'agya fie abrɛ me ba. Ɛno ansa na sɛ wokɔ m'abusua mu a, wo ho befi afiri me ntam no mu. Na sɛ wokɔ m'abusua mu na wamma wo bi a, ɛneɛ na wo ho afi me ntam no mu. Na meba asubura no ho ɛnɛ kaa sɛ, Awurade me wura Abraham Nyankopɔn, sɛ wo ara worema me kwan a matuo yi ayɛ dwoodwoo a, hwɛ megyina asubura yi ho, na ma no mmra sɛ ababaa a wobɛfiri abɛsa nsuo no, na mɛse no sɛ, mesrɛ wo, ma me wo kuruwa yi mu nsuo kakra menom. Na wobɛka kyerɛ me sɛ, nom, na menkɔsɛ bi memmrɛ wo yoma no nso no, ma ɔno ara nyɛ ɔba a Awurade ayi no ama me wuraba. Na menya me nwie makoma mu kasa no, hwɛ, Rebeka firi adi baeɛ a kuruwa si ne matiri so hɔ, na wɔkɔ abura no mu kɔsaa nsuo. Na mese no sɛ, mesrɛ wo, ma me bi menom. Na ɔyɛ ntam soɛɛ ne kuruwa no kaa sɛ, nom, na mɛma wo yoma no nso bi anom. Na menomee. Na ɔmaa yoma no nso bi nomee. Na bibisaa no sɛ, hwan ba ne wo? Na wɔse Betuel, na hɔ ba a meka wo maa no ba ne me. Na mede ahwenimukaa no mesɛnee ne hwenem, na mede nkapon no mehyehyɛɛ ne nsa. Na mebɔɔ me mu ase mesɔre Awurade. Na mehyia Awurade, me wura Abraham Nyankopɔn a ɔkyerɛ me nokorɛ kwan sɛ, menkɔware me wura nuaba mema ne ba no. Na afei sɛ mo ara moreyɛ me wura adɔyɛ adi no nokorɛ a, monka nkyerɛ me. Na sɛ ɛnte saa a, monka nkyerɛ me, na menane memfa nifa na abenkum. Ɛna Laban ne Betuel buaa sɛ, Awurade na asɛm yi firi no, yɛntumi nka no papa anaa bɔne nkyerɛ wo. Hyɛ Rebeka na wogyina w'anim yi, fa no kɔ ma no nkɔyɛ wo wura bayere sɛdeɛ Awurade aka no. Na Abraham akoa no tee wɔn nsɛm no, ɔkotoo fam sɔree Awurade. Na akoa no yii dwetɛ nwiniɛ ne sika kɔkɔɔ nwiniɛ ne ntadeɛ de maa Rebeka. Na ɔde nneɛma a ɛsom boɔ maa ne nuabarima ne ne na. Na ɔne nnipa a ɔka ne ho no didii, na wɔnomee, na ɔdaa hɔ anadwo no. Na ɔsɔree anɔpa no, ɔkaa sɛ, Munya me kwan na menkɔ me wura nkyɛn. Na ne nua ne na kaa sɛ, Ma ababaa no ntena yɛn nkyɛn da tiaa bi, sɛ da du ansa na wakɔ. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monro me, efiri sɛ Awurade ama me kwan ayeye. Munya me kwan ma menkɔ me wura nkyɛn. Na wɔse, Ma yɛmfrɛ ababaa no mmisa ɔno ara. Na wɔfrɛ Rebeka ka kyerɛɛ no sɛ, Wo ne ɔbarima yi bɛkɔ anaa? Na ɔse, Mɛkɔ. Na ogyaa wɔn nua Rebeka ne ɔbagyegyefoɔ ne Abraham akoa no ne nnipa no kwan. Na wohyiraa Rebeka see no sɛ, Yɛn nua baa da ne mpem du ahodoɔ mpempem.
na wasefo mfa wɔ n'atamfo apono ni. Na Rebeka ne ne ma wasɔre, na wɔtenatena yoma so di ɔbarima no akyi. Na akoa no de Rebeka sim kɔɔ ne kwan. Na Isak firi Lahai Roy abura ho bae, ɛfiri sɛ na ɔte anafo fam asase no so. Na Isak firi adi kɔɔ wuram anwummerɛ kɔdwenwene ne nsɛm ho. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ yoma reba. Na Rebeka maa n'ani so, na ohunu Isak no, ofiri yoma no so sii fam, na ɔka kyerɛ akoa no sɛ, Ɔbarima bɛn na ɔnam wura mu rebehyia yɛn yi. Na akoa no sɛ, ɛyɛ me wura. Na ɔfaa ne nkatanimu de kataa n'anim. Na akoa no kaa deɛ ɔyɛɛ no nyinaa kyerɛɛ Isak. Na Isak de no kɔɔ ne na Sara ntomadan mu, na ɔwaree Rebeka, na ɔyɛɛ no ɛyere, na ɔdɔ no, na Isak rɛkyekyeree ne nawuo no akyi. Genesis ti 25. Na Abraham waree yere bio, ne din de Ketura. Na ɔwɔ Simran ne Yoksan ne Medan ne Midian ne Isbak ne Sua maa no. Na Yoksan wɔ Seba ne Dedan. Na Dedan ma ne Asoefoɔ ne Letusfoɔ ne Leumfoɔ. Na Midian ma ne Hefa ne Hefe ne Hanok ne Abida ne Elda. Yenum nyinaa yɛ Ketura ma. Na Abraham de deɛ ɔwɔ nyinaa maa Isak. Na mpramma Abraham wɔ no deɛ, bra Abraham te aseɛ no, ɔkyɛɛ wɔn adeɛ, na ogyaa wɔn kwan firi ne ba Isak ho maa wɔkɔɔ apueɛ asase no so. Na Abraham na odiiɛ yɛ mfie 170. Na Abraham gyaa ne honhom mu, na owu adwene pa mu, wabɔ akɔkoraa, na mfie amee no, na ɔboaboa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ne ma Isak ne Ismael siee no Makpela bɔdan mu, wɔ Hetni Efron Sohaba, afuo no mu wɔ Mamrɛ tentensoɔ. Afuo a Abraham tɔɔ no Het mansɛm no. Ɛhɔ na wosie Abraham ne ne yere Sara. Na Abraham wuo akyiri no, Onyankopɔn hyiraa ne ba Isak, na Isak tenaa Lahai Roy abura no ho. Na yei ne Abraham ba Ismael a Misrini Hagar Sara afenaa no woma Abraham no awo ntoatoasoɔ. Na yei ne Ismael mma din a wɔde frɛɛ wɔn awo ntoatoasoɔ no. Ismael abakan ne Baot ne Keda ne Abdil ne Mipsam ne Misma ne Duma ne Masa, Hadad ne Tema, Yetor, Nafes ne Kedema. Yeinum ne Ismael mma, na yeinum ne wɔn din, sɛdeɛ nkuraa ne wɔn srabanteɛ, atitire 12 ne wɔn aman. Na Ismael nkwa mu mfe a odiiɛ nie, mfirinhyia 137. Na ogyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa no ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Na ɔtena firi Hawila kosii so a ɛwɔ Misraim ntentensoɔ de rekɔ Asiria no, na ɔtenaa ne nuanom nyinaa anim. Na yenum ne Abraham ba Isak awo ntoatoasoɔ. Abraham wɔ Isak, na Isak dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Rebeka. Aramni Betuel ba a ofiri Mesopotamia no ne Aramni Laban nua. Na Isak srɛ Awurade maa ne yere, ɛfiri sɛ ɔyɛ obonini. Na Awurade tie n'adesrɛ no, na ne yere Rebeka nyinsɛnee. Na nkokoaa no pempem wɔn ho wɔ ne yam, na ɔse, Sɛ ɛte saa, na mete ase reyɛ den. Na okobusaa Awurade, na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Aman 2 na wɔwɔ yam, na nkurɔfoɔ ahodoɔ 2 na ɛbɛtete wɔn ho mu afiri wo yafunu mu. Na ɔman no biako bɛdi biako so, na ɔpanin no asom akumaa no. Na ne na duu so sɛ ɔbɛwɔ no, na hwɛ, nta wɔ ne yam. Na deɛ odi ka no firi baeɛ no, na ne ho yɛ kɔɔ, ne ho nyinaa wɔ enwi kusuu. Enti wɔtoo ne din Esau, aseɛ ne enwiinwi. Na ɛno akyiri no, ne nua no firi bae. Na ne nsa kura Esau nantin. Enti wɔtoo ne din Yakob, aseɛ ne nantinkorafoɔ. Na wɔwoo wɔn no, na Isak adi mfeɛ 60. Na mmɔfra no nyinii. Na Esau yɛ onipa a onim ahayɔ ne ɔhamuni. Na Yakob deɛ, ɔyɛ onipa a ɔdwoɔ a ɔte ntomadan mu. Na Isak dɔ Esau ɛfiri sɛ, na ne hanam yɛ no dɛ. Na Rebeka dɔ Yakob. Na Yakob noaa aduane bi. Na Esau firi wuram baeɛ no,
na wabrɛ. Na Esau ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Mama de kɔkɔɔ yi bi me nie na mabrɛ. Enti wɔde too ne din Edom, aseɛ ne ade kɔkɔɔ. Na Yakob kaa sɛ, Tɔn pani ma me nnɛ. Na Esau kaa sɛ, Hwɛ, wuo na merebɛwuo yi, na ɔpani bɛyɛ me deɛn. Na Yakob kaa sɛ, Ka ntam kyerɛ me nnɛ. Na ɔkaa ntam kyerɛɛ no tɔn ne pani maa Yakob. Ɛna Yakob maa Esau paano ne asedua a wanoa. Na odii, na ɔnomee, na ɔsɔre kɔɔ ne kwan. Na sɛdeɛ Esau amu ne pani nie. Genesis ti 26. Na ɛkɔm baa asase no so. Ɛsono ɛkɔm a ɛbaa Abraham brɛ soɔ no. Na Isak kɔɔ Filistifoɔ hene Abimelek nkyɛn wɔ Gera. Na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no sɛ, Nsane nkɔ Misraim, tena asase a mɛkyerɛ wo yi so. Tena asase so sɛ ɔhɔhoɔ, na medi w'akyi mɛhyira wo, ɛfiri sɛ wo ne w'asefoɔ na mede nsase yi nyinaa bɛma mo. Na mama ntam a meka a wagya Abraham no agyina. Na mɛma w'asefoɔ adɔre sɛ ɔsoro nsoromma. Na mede nsase yi nyinaa mama w'asefoɔ, na w'asefoɔ mu na wobɛhyira asase so amanaman nyinaa. Ɛfiri sɛ Abraham tie me ne, na wodii me nsiesie, me mmara nsɛm, m'ahyɛdeɛ ne me mmara so. Na Isak tenaa Gera. Na ɛhɔfoɔ no bisaa no ne yere ho asɛm no, ɔkaa sɛ, Me nuane no. Na osuro sɛ ɔbɛka sɛ, Me yere ne no. Ɛfiri sɛ ɔse, anyɛ saa a, Rebeka nti ɛhafoɔ bɛkume, ɛfiri sɛ ne ho yɛ fɛ. Na ɔkyɛree hɔ no, Filistifoɔ hene Abimelek hwɛɛ mpoma mu hunui. Na hwɛ, Isak ne ne yere Rebeka redi agorɔ. Na Abimelek frɛɛ Isak sɛ, Hwɛ, ampa ara ɔyɛ wo yere, na yɛda na wo se ɔyɛ me nua yi. Na Isak ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛfiri sɛ, me se, anyɛ saa a, ne nti mewu. Na Abimelek se, Ɛdeɛn na wɔayɛ yɛn yi? Ɛka kumaa bi na anka ɔman yi mu ni bi ne wo yere dae, na anka wode musuo aba yɛn so. Na Abimelek hyɛɛ ne nkurɔfoɔ nyinaa sɛ, Deɛ ɔbɛka ɔbarima yi anaa ne yere no, wuo na obɛwuo. Na Isak duaa wɔ asase no so, na onyaa nnɔbaeɛ mmɔho 100 afinhyia no ara mu. Na Awurade hyiraa no, na ɔbarima no yɛɛ ɔkɛseɛ, na ɔkɔɔ so ara yɛɛ ɔkɛseɛ kosii sɛ ɔyɛɛ ɔkɛseɛ pa ara. Na onyaa nnwankuo ne anantwikuo ne nkoa pii, na Filistifoɔ ani beree no. Na nsubura a n'agya Abraham nkoa tutuu no n'agya brɛ soɔ no, Filistifoɔ sisii ne nyinaa de dɔteɛ hyehyɛɛ no mama. Na Abimelek ka kyerɛɛ Isak sɛ, Firi yɛn nkyɛn kɔ, na wowɔ tumi dodo sene yɛn. Na Isak siim firi hɔ kosisii ne ntomadan wɔ Gera bɔnhwa mu, na ɔtenaa hɔ. Na Isak sane titii nsubura a n'agya Abraham brɛ so wɔtutuu yɛ a Abraham wu akyi Filistifoɔ sisii no no mu. Na ɔtotoo ne din sɛdeɛ n'agya totooeɛ no ara. Na Isak nkoa funu bɔnhwa no mu, na wohunu mmasuo abura wɔ hɔ. Na Gera mmoahwɛfoɔ ne Isak mmoahwɛfoɔ dii so aperepereɛ kaa sɛ, Nsuo no yɛ yɛn dea. Enti ɔfrɛɛ abura no din Esek, aseɛ ne ɔham, ɛfiri sɛ wɔne no hamee. Na wotuu asubura foforɔ, na ɛno ho nso wɔpereperee. Enti ɔfrɛɛ no Sitna, aseɛ ne apereperedie. Na wotutuu hɔ kotuu abura foforɔ, na ɛno deɛ wampere. Enti ɔtoo ne din Rehobot, aseɛ ne prama so, na ɔse, Afei deɛ Awurade atere mu ama yɛn, na yɛadɔre wɔ asase yi so. Na ofiri hɔ kɔɔ Biaseba, na Awurade yii ne ho kyerɛɛ no anadwo no ara kaa sɛ, Mene w'agya Abraham Nyankopɔn, nsuro na medi w'akyi mehyira wo. Na makɔ Abraham nti mɛma w'asefoɔ adɔ. Na osii afɔrebukyia wɔ hɔ, na ɔfrɛɛ Awurade din, na osii ne ntomadan wɔ hɔ. Na Isak nkoa tuu asubura wɔ hɔ. Na Abimelek ne n'adamfo Ahusat ne ne safohene titire Pikol firi Gera baa ne nkyɛn. Na Isak ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɛdeɛn nti na moaba me nkyɛn yi? Sɛ motane me, na moapam me afiri mo nkyɛn. Na wɔse, Yɛhunu pefee sɛ Awurade di w'akyi. Na yɛse, mantam na yɛn ɛne sɛ yɛne wo ntɛm, na ma yɛne wo mpam,
sɛ worenyɛ yɛn bɔne biara sɛdeɛ yɛanka woɔ ne ayɛ wo papa nko ara ne yɛgya wo kwan asomdwie mu no afei wo ne de Awurade ahyira no. Na ɔtoo wɔn pono na odidi nomoi na wɔsɔree anɔpatutu kekaa ntam kyerɛkyerɛ wɔn ho. Na Isak gyaa wɔn kwan na ɔde asomdwie firi ne nkyɛn kɔe. Na da no ara Isak nkoa ba bɛkaa no abura a wotuiɛ no ho asɛm sɛ, yɛato nsuo. Na ɔfrɛ no Siba, enti kuro no din de Beer-Siba de besi nnɛ yi ara. Na Esau dii mfirinhyia 40 no, ɔwaree Hetini Beri babaa Yudit ne Hetini Elon babaa Basmat. Na ɔhyɛ Isak ne Rebeka awerɛhoɔ. Genesis ti 27. Na Isak bɔɔ akɔkora na n'ani so yɛɛ kusukusu na onhunu adeɛ yie no, ɔfrɛɛ ne ba panin Esau ka kyerɛɛ no sɛ, Me ba. Na ɔsee no sɛ, Hwɛ, minie. Na ɔse, Hwɛ, mabɔ akora, na menni me wo da. Na afei fa wo nneɔma, wo bɛma ne wo kuntunu, kɔwuram kɔpɛ hanam brɛ me. Na noa me akɔnnɔduane, sɛdeɛ mepɛ, na fa brɛ me na menni, na me kra nhyira wo ansa na mawu. Nso Isak rekasa akyerɛ ne ba Esau no, Rebeka tee, na Esau kɔwuram sɛ ɔrekokum nam aba. Na Rebeka ka kyerɛ ne ba Yakob sɛ, Hwɛ, metee sɛ w'agya rekasa kyerɛ wo nua Esau sɛ, kɔpɛ hanam brɛ me, na noa me akɔnnɔduane, na minni, na minhyira wo Awurade anim ansa na mawu. Na afei me ba, tie me ne, sɛdeɛ merehyɛ wo yi, konwa ni mu kɔkyere mmerekyire mapa mmienu brɛ me, na memfa menye akɔnnɔduane mema w'agya sɛdeɛ ɔpɛ, na fa kɔma w'agya, na onni, na onhyira wo ansa na wawu. Na Yakob ka kyerɛ ne na Rebeka sɛ, Hwɛ, me nua Esau ho wɔ nwi, na me deɛ me ho yɛ torokaa. Ebi a m'agya bɛka me ho ahwɛ, na mayɛ n'ani so sɛ osisifoɔ, na mede duabɔ maba me so, na ɛnyɛ nhyira. Ɛna ne na ka kyerɛ no sɛ, Uduabɔ mmra me so, me ba, tie me ne ara, na kɔkyere wɔn brɛ me. Na ɔkɔkyeree wɔn brɛɛ ne na ne na de yɛ akɔnnɔduane sɛdeɛ n'agya pɛ. Na Rebeka faa ne ba panin Esau ntaadeɛ fɛɛfɛ a ɛwɔ ne nkyɛn wɔ ɛdan mu de hyɛɛ ne ba kumaa Yakob. Na ɔde mmirekyire mma no nwoma duradura ne nsa ne ne kɔn a ɛho yɛ torokaa no ho. Na ɔde akɔnnɔduane ne paano a wasiesie no hyɛɛ ne ba Yakob nsa. Na ɔde kɔɔ n'agya nkyɛn, na ɔse, M'agya. Na ɔse, Minie, ɛyɛ wo hwana, me ba. Na Yakob ka kyerɛɛ n'agya sɛ, Ɛyɛ me w'abakan Esau, mayɛ sɛdeɛ wokyerɛɛ me no. Mesrɛ wo sɔre tena ase, na di me hanam, na wo kra nhyira me. Na Isak ka kyerɛɛ ne ba no sɛ, Ɛyɛ dɛn na wunyaa ne ntɛm sɛi, me ba? Na ɔse, Ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn na ɔmaa no behyiaa me. Na Isak ka kyerɛɛ Yakob sɛ, Twi pini me, na menka wo menhwɛ me ba. Sɛ me ba Esau ne wo anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. Na Yakob twi pini n'agya Isak, na ɔde ne nsa kaa no hwɛe, na ɔkaa sɛ, Ɛne no yɛ Yakob ne, na nsa no deɛ ɛyɛ Esau nsa. Na wanhu no, ɛfiri sɛ ne nsa ho wɔ nwi te sɛ ne nua Esau deɛ. Enti ohyiraa no, na ɔse, Wo ne me ba Esau anaa? Na ɔse, Me ne no. Na ɔse, Fa pini me nkyɛn, na minni me ba hanam, na me kra nhyira wo. Na ɔde brɛɛ no, na odii, na ɔde bobisa brɛɛ no, na ɔnomee. Na n'agya Isak ka kyerɛɛ no sɛ, Twi pini bɛfe m'ano me ba. Na ɔtwe pini kɔfee n'ano, na ohuaa n'ataadeɛ mu hua tiɛe, na ohyiraa no sɛ, Hwɛ, me ba ho hua te sɛ afuo a Awurade ahyira soɔ mu hua. Onyankopɔn mma wo ɔsoro bosuo ne asase sradeɛ bi, ne aburo ne nsa pii. Aman nsom wo, na nkurɔfoɔ nkoto. Yɛwo nuanom so wura, na wo namma nkoto. Wadome wɔn a wɔdome woɔ, na wɔahyira wɔn a wɔhyira woɔ. Na Isak wie Yakob hyira,
Na Yakob firi n'agya nkyɛn firi adiara pɛ na ne nua Esau firi na hayɔ bae. Na ɔno nso bɛnoa akonodua de brɛɛ n'agya ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya nsɔre na oni ne ba hanam, na okra nhyira me. Na n'agya Isak see no sɛ, Ɛyɛ wo hwana? Na ɔse, Ɛyɛ me, wo ba, ɔbakan Esau. Na Isak de ahopopo kɛseɛ pa kaa sɛ, Hwan mpo ne deɛ ɔkɔyɛɛ hade brɛɛ me, na midii ne nyinaa ansa na woreba, na mihyiraa no no. Nso ɔbɛyɛ deɛ wɔahyiraa no. Esau tee n'agya nsɛm no, ɔde su kɛseɛ ne awerɛhoɔ pii teɛm denden ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya, hyira me nso bi. Na ɔse, Wo nua de nnaadaa abɛgye wo nhyira. Na ɔse, Ne din ne Yakob anaa? Mprenu ni a ɔtwintwaa m'anan mu. Wafa me panin. Na hwɛ, afei nso wagye me nhyira. Na ɔse, Woamfa nhyira bi ansie me. Na Isak bua se Esau sɛ, Hwɛ, mede no mayɛ wo suwura, na mede ne nuanom nyinaa mayɛ ne nkoa, na mede aburo ne nsa ma wowa no. Na afei wo deɛ, ɛdeɛ na menyɛ woɔ, me ba. Na Esau ka kyerɛɛ n'agya sɛ, M'agya, nhyira baako pɛ na wowɔ. Hyira me nso, m'agya. Na Esau maa ne so sui. Na n'agya Isak bua se no sɛ, Hwɛ, asase asradeɛ ni mu, ne deɛ ɔsoro bosuo yɛ so na so na wobɛtena. Wo nkrantɛ so na wonam bɛtena aseɛ, na wobɛsom wo nua. Nanso ɛbɛba sɛ wobɔ mmɔden kentene wo ho a, wobɛyi ne konnua afiri wo kɔn so. Na Esau tane Yakob wɔ nhyira a n'agya de hyiraa no no nti. Na Esau kaa no n'akoma mu sɛ, Na odi besum agya no reyɛ abɛn, na merebekum me nua Yakob. Na ɔkɔkaa ne ba panin Esau nsɛm yi kyerɛɛ Rebeka. Na ɔsoma maa wɔkɔfrɛɛ ne ba kumaa Yakob. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Hwɛ, wo nua Esau kyekyere ne werɛ sɛ ɔrebekum. Afei me ba, tie me ne, na sɔre dwane kɔ me nua Laban nkyɛn wɔ Haran. Na tena ne nkyɛn na tia kosi sɛ wo nua ani berɛ bɛfiri ne mu, kosi sɛ wo nua abufuo bɛdane afiri wo suo, na ne werɛ afiri deɛ woyɛɛ no no, ansa na masoma ama wabɛfa wo wɔ hɔ aba. Na ɛdeɛ mpo nti na menhwere mo baanu dakoro. Na Rebeka ka kyerɛɛ Isak sɛ, Het mama nti masetena afono me. Sɛ Yakob kɔware yere Het mama mu, sɛ yeinom wɔ asase yi so mama mu a, nkwa yɛ deɛ na ɛma me. Genesis ti 28. Na Isak frɛɛ Yakob, na ohyiraa no hyɛɛ no sɛ, Enware Canaan mama mu yere. Sɔre kɔ Mesopotamia kɔwo na n'agya Betuel fie, na kɔware wo na nua Laban mama mu yere wɔ hɔ. Na Onyankopɔn twedi ampɔn nhyira wo, na ɔma wo nnɔ, na ɔma wo nye bebree, na wayɛ aman asafo, na ɔmfa Abraham nhyira wo, wo ne w'asefo a wɔka wo ho, na wanya asase a woyɛ so hɔho a Onyankopɔn de ama Abraham yi. Na Isak gyaa Yakob kwan, na ɔkɔɔ Mesopotamia wɔ Aramni Betuel ba Laban a ɔyɛ Yakob ne Esau na Rebeka nuabarima no nkyɛn. Na Esau hunu sɛ Isak ahyira Yakob, na wagya no kwan sɛ ɔnkɔ Mesopotamia nkɔware yere wɔ hɔ. Na ohyiraa no, na ɔhyɛɛ no sɛ, Nware Canaan mama mu yere. Na Yakob tie n'agya ne na ɔkɔɔ Mesopotamia. Na Esau hunu sɛ Canaan mama nyɛ wɔ n'agya Isak anisoɔ no. Esau sim kɔɔ Ismael nkyɛn kɔwaree Abraham ba Ismael babaa. Nebaot nuaba Mahalat kaa ne yerenom no ho. Na Yakob firi Biaseba sim kɔɔ Haran. Na oduru baabi, na ɔsoɛ hɔ anadwo no, ɛfiri sɛ na owia akɔtɔ. Na ɔfaa hɔ aboɔ no bi sumii, na ɔdaa hɔ. Na ɔso daeɛ, na hwɛ, na atwedeɛ bi si fam a atifi pem soro. Na hwɛ, Nyankopɔn abɔfoɔ redi so afiri sane. Na hwɛ, Awurade gyina atifi, na ɔse, Mene Awurade, wagya Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn. Asase a woda so yi mede bɛma wo ne w'asefoɔ.
na wasefo bɛyɛ sɛ asase so mfuturo, na watrɛ akɔ atɔyɛ ne apueyɛ, atifi fam ne anaafo fam, na wo ne wasefo mu na wobɛhyira wiase musuakuo nyinaa. Na hwɛ, medi w'akyi na mahwɛ wo so baabiara a wobɛkorɔ, na mama wasane aba asase yi so, na merennya wo de bɛkɔ akosi sɛ mɛma deɛ maka makyerɛ wo yi aba mu. Na Yakob nyane firi ne na mu no, ɔkaa sɛ, Ampara Awurade wɔ ha yi, na me deɛ manhunu. Na osuroi, na ɔse, Ɛha yi yɛhu ampa. Ɛha nyɛ baabiara sɛ Nyankopɔn fie, na ɛha ne ɔsoro aboboa no. Na Yakob sɔree anɔpatutu, na ɔfaa ɔbo a osumyɛ no de yɛ odum sii hɔ, na ohwie ngo guu so, na ɔfrɛɛ hɔ Betel, aseɛ ne Nyankopɔn fie. Nanso Akane no, na kuro no din de Lus. Na Yakob boaa aboadeɛ kaa sɛ, Sɛ Awurade Nyankopɔn bedi m'akyi ahwɛ me so ɔkwan a merebetue yi mu, na wama me aduane madi ne atadeɛ mahyɛ, na wasane me asomdwoe mu, de me aba m'agya fie a, ɛneɛ Awurade bɛyɛ me Nyankopɔn, na ɔboɔ yi a mede mayɛ odum asi hɔ yi bɛyɛ Nyankopɔn fie, na deɛ wobɛma me nyinaa mɛma wo ntotosoɔ dudu. Genesis ti 29. Na Yakob siim kɔ apueyɛ ma asase so, na ohunui, na hwɛ, asubura bi wɔ wuram, na hwɛ, nwankuo mmiɛnsa boaboa ho wɔ hɔ, ɛfiri sɛ abura no mu nsuo na ɔsa ma nwankuo no nom, na ɔboɔ kokoro da abura no ano, ɛhɔ na ɔboɔ nwankuo nyinaa ano, na wɔmuni ɔboɔ no firi abura no ano, na wɔma nnwan no nom, na wɔmuni ɔboɔ no to abura no so bio wɔ ne dabrɛ hɔ. Na Yakob se wɔn sɛ, Me nuanom mufiri he? Na ɔse, Yɛfiri Haran. Na ɔse wɔn sɛ, Munim Nahor ba Laban anaa? Na ɔse, Yɛni no. Na ɔse wɔn sɛ, Ne ho yɛ. Na ɔse, Ne ho yɛ, na hwɛ, ne babaa Rahel ne nnwan na ɛreba yi. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Hwɛ, adeɛ nyansa koraa, na ɛberɛ a ɔboaboa mmoakoa no nya nnuri. Momma nnwan no nsuo nom, na monkɔ ma wɔnkɔdidi. Na ɔse, Yɛntumi, gye sɛ wɔaboaboa nnwankuo no nyinaa no, na wɔammuni wɔboa no afiri abura no ano, ansa na yɛama nnwan no anom. Na ɔne wɔn da so rekasa no, Rahel ne n'agya nnwan no bae, ɛfiri sɛ ɔyɛ odwanhwɛfoɔ. Na Yakob huu ne nanua Laban ba Rahel ne nanua Laban nnwan no. Ɔtwe pini kumuni ɔboɔ no firi asubura no ano, na ɔmaa ne nanua nnwan no nsuo no moe. Na Yakob fee Rahel ano, na ɔmaa ne ne so sui. Na Yakob ka kyerɛɛ Rahel sɛ ɔyɛ n'agya nua, na ɔyɛ Rebeka ba, na otutuu mmirika kɔka kyerɛɛ n'agya. Na Laban tee ne nua ba Yakob nka no, otutuu mmirika kɔhyiaa no, na ɔyɛɛ no atuu fee n'ano. Na ɔde no baa ne fie, na ɔka nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ Laban. Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ, Ampa woyɛ me dompe ne me honam. Na ɔtenaa ne nkyɛn bɛyɛ bosome. Na Laban se Yakob sɛ, Ɛnam sɛ woyɛ me nua nti, wobɛsom me kwa anaa? Kyerɛ me deɛ ɛnyɛ w'akatua. Nso Laban wɔ mmaa baanu. Ɔpanin no din de Lea, na akumaa no din de Rahel. Na Lea anim ayɛ muamua, na Rahel ho yɛ fɛ, na n'anim yɛ nyam. Na Yakob dɔ Rahel, na ɔkaa sɛ, Wo ba akumaa Rahel nti mɛsom wo mfeɛ 7. Na Laban se, Ɛyɛ sɛ mede no bɛma wo hɔ sen sɛ mede no bɛma onipa foforɔ bie. Tena me nkyɛn. Na Rahel nti Yakob som mfeɛ 7, na dɔ a ɔdɔ no nti ɛyɛ n'ani so sɛ nnamfuamfua bi. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Fa me yere ma me, na me nna no adu na menkɔ ne ho. Na Laban boaboa kurom hɔfoɔ nyinaa ano, na ɔtoo pono. Na anwummerɛ ɔde ne ba Lea brɛɛ no, na ɔkɔɔ ne ho. Nso Laban de n'abaawa Silpa maa ne ba Lea yɛɛ n'abaawa. Na adeɛ kyeeɛ no, na hwɛ, Lea nie, na ɔsee Laban sɛ, Ɛdeɛ na wayɛ me yi? Ɛnyɛ Rahel nti na mesom wo, na adɛn nti na wasisi me yi? Ɛna Laban se, Yɛn ha deɛ ɔnyɛ no sa. Wɔma akumaa no nware ansa na wɔde abakan ama. Di ne nkyɛn na awɔtwe yi, na yɛde oyi nso bɛma wo.
soma a wobɛsom me mfeɛ 7 bio ho. Na Yakob yɛɛ sa, na odii ne nkyɛn na ɔtwe no. Na ɔde ne ba Rahel maa no aware. Na Laban de n'abaawa Bilha maa ne ba Rahel yɛɛ n'abaawa. Na ɔkɔɔ Rahel ho nso. Na ɔdɔ Rahel sene Lea, na ɔsom no mfeɛ 7 bio. Na Awurade hunu sɛ ɔta ne Lea no, obuee ne yam, na Rahel deɛ ɔyɛ obonini. Na Lea nyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Ruben, aseɛ ne monhwɛ babanin. Na ɔse, Awurade ahwɛ m'amanneɛ, na afei deɛ me kunu bɛdɔ me. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔkaa sɛ, Awurade ate sɛ wɔtaa me nti na wɔde oyi nso ama me. Na ɔtoo ne din Simeon, aseɛ ne otie. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Afei ansa na me kunu de ne ho bɛfa me ho, efiri sɛ me ne no awo mmabarima baasa. Enti ɔtoo ne din Lewi, aseɛ ne ahofam. Na onyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Yɛ deɛ meyi Awurade ayɛ. Enti ɔtoo ne din Yuda, aseɛ ne ayɛyie, na na wɔ mu twɛn. Genesis ti 30. Na Rahel hunu sɛ ɔnwo mma Yakob no, ɔtwee ne nuabaa no ho kora, na ɔka kyerɛɛ Yakob sɛ, Ma me ma, na anyɛ saa mewu. Na Yakob bo fuw Rahel kaa sɛ, Mesi Nyankopɔn a ɔka me wo wo yamma no anamu anaa? Na ɔse, Hwɛ, mafuna Bilha nie. Kɔ ne ho, na ɔnwonwu me serɛ so, na me nso menya ne ho mma. Na ɔde n'abaawa Bilha maa no aware. Na Yakob kɔɔ ne ho, na Bilha nyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabarima maa Yakob. Na Rahel kaa sɛ, Onyankopɔn adi m'asɛm, na watie me nne nso ama me ɔba. Enti ɔtoo ne din Dan, aseɛ ne ɔsɛnifoɔ. Na Rahel abaawa Bilha nyinsɛnee bio, na ɔwoo ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Yakob. Na Rahel kaa sɛ, Ako akɛseɛ na me ne me nuabaa adie nso matumi no. Na ɔtoo ne din Naftali, aseɛ ne makodie. Na Lea hunu sɛ na wɔ mu atwe no, ɔde n'abaawa Silpa maa Yakob aware. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Aba yie. Na ɔtoo ne din Gad, aseɛ ne yiedie. Na Lea abaawa Silpa wɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 2 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Mahotɔ nie, na mmaa bɛfrɛ me deɛ wɔahyira no. Na ɔtoo ne din Asɛ, aseɛ ne nhyira. Na ayuotwabere mu no, Ruben firi adi kohunu dudan mu, aseɛ ne ɔdɔ aduaba wɔ wuram, na ɔde brɛɛ ne na Lea. Na Rahel ka kyerɛɛ Lea sɛ, Ma me wo ba dudaa me yi bie. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnɔɔso sɛ wafa me kunu, na worebɛgye me ba dudaa nso anaa? Na Rahel se, Wo ba dudaa no nti, ma ɔne nkɔda anadwo. Na anwummere a Yakob firi wuram reba no, Lea firi adi kohyiaa no kaa sɛ, Bra me nkyɛn, efiri sɛ ampa ara mede me ba dudaa matɔ wo. Na ɔne no daa anadwo no, na Onyankopɔn tiee Lea, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 5 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Onyankopɔn atua me ka, sɛ mede m'abaawa mama me kunu awareɛ. Na ɔtoo ne din Isaka, aseɛ ne akatua nie. Na Lea nyinsɛnee bio, na ɔwɔ ɔbabarima a ɔtɔ so 6 maa Yakob. Na Lea kaa sɛ, Onyankopɔn akyɛ me akyɛdeɛ pa, afei deɛ me kunu ne me bɛtena, efiri sɛ mawo mmabarima 6 mama no. Na ɔtoo ne din Sebulon, aseɛ ne atenayie. Na ɛno akyiri no, ɔwɔ ɔbabaa, na ɔtoo ne din Dina. Na Onyankopɔn kaee Rahel, na Onyankopɔn tiee no, na obiee ne yam, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔse, Onyankopɔn ayi m'ahohora. Na ɔtoo ne din Yosef, aseɛ ne ɔnka ho sɛ, Awurade ma me ɔba foforɔ ɛnka ne ho. Na Rahel woo Yosef no, Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Gya me kwan na menkɔ me kurom ne m'asase so. Fa me yerenom ne me mma a wɔn nti mesum wɔ no ma me. Na wara wunim me som a masom wɔ. Na Laban ka kyerɛɛ no sɛ,
Eminya onima ni monyam. Na mehunu sa wunti Awurade ahyira me. Na ɔse, kyerɛ me wakatua a wogye me na mɛma. Na ɔse, wara wonim sɛdeɛ masom wafa ne sɛdeɛ umuakuo ayɛ wɔ maseɛ. Ɛfiri sɛ, mebaa wo nkyɛn no, na deɛ wowɔ no sua, na afei ase akye ayɛ pii. Na Awurade ahyira wo baabiara a mefa. Na afei da bɛn na menhwɛ me fie nso. Na ɔse, ɛdeɛ na mema wo. Na Yakob se, ma me biribiara, sɛ wobɛyɛ saa die ama me di a, mɛsan ma bɛyɛ ne wo nwan na mahwɛ wɔn. Ɛnnɛ mɛkɔfa wo nwan nyinaa mu, na mayiyi emu nwan a wɔn ho yɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ nyinaa, ne nnwammerɛ nyinaa wɔ nnwanten no mu, ne mmerɛkyerɛ no mu nworɔnworɔ ne ntokontrama. Wɔn a wɔtete sɛɛ na ɛnyɛ makatua, na daakye bi a wobɛba makatua soɔ no, metenenee abua ama me wɔ w'anim. Mmerɛkyerɛ no mu biara a ne ho nyɛ ntokontrama ne nworɔnworɔ ne nnwanten no mu deɛ ɔnyɛ odwammere no, ma wɔmmu no awifudeɛ wɔ me nsam. Na Laban se, hwɛ, ma ne nyɛ sɛdeɛ waka yie. Na da no ara, oyiyii mpapo a wɔn ho yɛ nsensan ne nworɔnworɔ, ne mmerɛkyerɛ bere a wɔn ho yɛ ntokɔntrama ne nworɔnworɔ nyinaa. Obiara a fufuo wɔ ne ho, ne nnwanten no mu nnwammere nyinaa, na ɔde wɔn hyɛɛ ne mmabarima nsa. Na ɔde nansa kwanto ɔne Yakob ntam. Na Yakob yɛ ne Laban nwane a ɛkaeɛ no. Na Yakob faa sɛsɛdua ne adwunudua ne kyɛnkyɛndua man mo no. Na oyiyii ho nsɛma fitafitaa maa mmaa no ho fitaa no fifiri adi. Na ɔde mmaa a oyiyii ho no guu anomeyɛ, adaase a enwan no rebɛnom mu nsuo no mu wɔ enwan no anim. Na wɔba nsu no mu a wanyenyem so. Na enwan no nyenyem mmaa no so. Na wɔwɔwɔ nsensan ntokontrama ne nworɔnworɔ. Na Yakob yiyii nnwammaa no, na ɔde nnwan no ani kyerɛɛ Laban nnwan no mu nsensan ne nnwammerɛ nyinaa. Na ɔyɛ ɔno ara nnwankuo nko wɔ fa baabi, na wamfa wɔn amfra Laban nnwan no mu. Na sɛ daa nnwane a wɔn ho yɛ den no nyenyem a, na Yakob de mmaa no akogu adaaseɛ no mu wɔ nnwan no anim, na wanyenyem mmaa no so. Na nnwan no yɛ nofonofodeɛ a ɔmfa ngu mu. Na wɔn a wɔyɛ mmerɛ no yɛ Laban dea, na wɔn a wɔn ho yɛ den no yɛ Yakob dea. Na ɔbarima no yɛ kɛseɛ paara, na onyaa nnwan pii ne mfenaa ne nkoa ne yoma ne mfunumu. Genesis ti aduasa baako. Na ɔte Laban mmabarima nsɛm a ɔkaeɛ no sɛ, Yakob afa deɛ ɛyɛ agyadeɛ nyinaa, na deɛ ɛyɛ agyadeɛ na ɔde anya saa nnuomnyam yi nyinaa. Na Yakob hunu Laban anim, na hwɛ, ɛnte no sɛdeɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Na Awurade ka kyerɛɛ Yakob sɛ, sane kɔ w'agyanom asase so ne w'abusua mu, na medi w'akyi. Na Yakob soma ma wɔkɔfrɛɛ Rahel ne Lea baawuram wɔ ne nnwan no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mehunu mogya anim sɛ ɛnte me sɛdeɛ na ɛteɛ nansa bi ntam. Nanso mogya Nyankopɔn adi m'akyi, na mo ara monim sɛ m'ahoɔden nyinaa na mede masom mogya, na mogya asisi me adane makatua ni mprɛdu. Nanso Onyankopɔn amma no kwan amma no anyɛ me bɔne biara. Sɛ wɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ ntokontrama no nyɛ wakatua a na nnwan no nyinaa awowo ntokontrama. Na sɛ ɔka sɛ, wɔn a wɔn ho yɛ nsensan no nyɛ wakatua a na nnwan no nyinaa awowo nsensan. Na Onyankopɔn agye mogya mmoakuo ama me. Na bere a nnwan no nyenyem no, memaa m'ani so na mihu wɔ dayam, na hwɛ, adwennini hurihuri kɔ nnwan a wɔn ho yɛ nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Na Nyankopɔn bɔfoɔ ka kyerɛɛ me daeɛ mu sɛ, Yakob, na mesi minie, na wɔse ma w'ani so hwɛ, adwennini nyinaa hurihuri kɔ nnwan nsensan ne ntokontrama ne nworɔnworɔ no so. Ɛfiri sɛ, mahu deɛ Laban ayɛ wɔ nyinaa. Me ne Betel a wosra ɛhɔ dum, na woboa aboadeɛ a ɛhɔ maa me no Nyankopɔn, afei sɔre firi asase yi so, na san kɔ w'abusua asase so. Na Rahel ne Lea bua see no sɛ, yɛda so wɔ kyɛfa anaasɛ agyapadeɛ bi wɔ yɛn agya fie anaa? Wɔammu yɛn ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ watɔn yɛn, na wɔde yɛ tiri sika awie.
na ahonyade a Onyankopɔn gye yɛn yɛgya nsɛm no yɛ yɛn ne yɛn madea. Enti afei yɛde Onyankopɔn aka kyerɛ wɔn nyinaa. Na Yakob sɔre faa ne mma ne ne yerenom tenatena yoma so. Na ɔfaa ne mmuakuo nyinaa ne n'ahode a onyaayɛ nyinaa ne mmuakuo a onyaayɛ wɔ Mesopotamia no siim sɛ ɔrekɔ n'agya Isak nkyɛn wɔ Kanaan asase so. Na Laban kɔ ne nnuan ho nwi twitwa. Na Rahel wiaa n'agya abusua hɔ ni. Na Yakob wiaa ne ho dwane Aramni Laban sɛ wanka nkyerɛ no sɛ ɔredwane. Na ɔne deɛ wɔ nyinaa dwaneeɛ. Na ɔsɔre twa asibɔnten no. Na ɔde n'ani kyerɛɛ Gilead bepɔ. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa no, wɔkɔka kyerɛɛ Laban sɛ Yakob adwane. Na ɔfaa ne nuanom kaa ne ho tii no nanso kwan. Na ɔbɛtoo no Gilead bepɔ so. Na Onyankopɔn baa Aramni Laban nkyɛn anadwo daeɛ mu sɛ, hwɛ yie na wankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na Laban kɔtoo Yakob. Na Yakob asi ne ntomadan wɔ bepɔ no so. Na Laban ne ne nuanom nso sii wɔn deɛ Gilead bepɔ so. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, ɛdeɛn na woayɛ yi? Sɛ owia wo ho adwane me, na wasoa me ma maakɔ sɛ wɔn a wɔde nkranta afa wɔ nomum yi. Adɛn nti na woahwinta adwane na wawia wo ho afiri me nkyɛn? Na wɔnka nkyerɛ me, na mamfa anigyeɛ ne nnwom, mpinti ne nsankuo manya wo kwan. Na wɔama mamfe me mmabarima ne me mama ano. Yɛ deɛ, wɔde no nkwasea so. Mewɔ tumi sɛ anka me ne mu di no bɔne. Nanso no anadwo no, mo agya ne Nyankopɔn kasa kyerɛɛ me sɛ, hwɛ yie na wankasa papa anaa bɔne so ankyerɛ Yakob. Na afei deɛ, korɔ na worekoro yi. Ɛfiri sɛ, gyina no ani agyina wagya fie. Na adɛn nti na wawia manya me? Na Yakob bua sɛ Laban sɛ, na misuro ɛfiri sɛ misusuw sɛ wobɛgye wo mama afiri me nsɛm. Na deɛ wobɛhu w'anyame wɔ ne nsɛm no rentena ase. Yɛn nuanom yi anim na hwehwɛ deɛ ɛyɛ wo dea wɔ me nkyɛn na fa kɔ. Ɛfiri sɛ, na Yakob nnim sɛ Rahel na owiaeɛ. Na Laban kɔɔ Yakob ntomadan mu ne Lea ntomadan ne mfena baanu no ntomadan mu. Nanso wanhunu. Na ofiri Lea ntomadan mu kɔɔ Rahel ntomadan mu. Na Rahel afa abusua honi no de ahyehyɛ yoma so adwa mu atena so. Na Laban de ne nsa kekaa ntomadan mu hɔ nyinaa, nanso wanhunu. Na ɔka kyerɛɛ n'agya sɛ, Ma no nyɛ me wura abufu, sɛ mentumi mensɔre wɔ w'anim ɛfiri sɛ mabu me nsa. Na ɔpɛɛpɛɛpɛɛ, nanso wanhunu ahoni no. Na Yakob bu fui, na ɔne Laban hamee. Na Yakob ka kyerɛɛ Laban sɛ, Me mfomsoɔ ne sɛn na me bɔne ne sɛn na wosa me yerɛ dedele yi. Na wokekaa me nneɔma nyinaa yi, wo fie mu nneɔma nyinaa mu adeɛ bɛn na woahunu wɔ mu. Fa bɛto me nuanom ne wo nuanom anim wɔ ha, na wɔmmu yɛn baanu ntam atɛn. Mfinhyia 20 ni a metenaa wo nkyɛn, wo nwa mmerɛ ne wo mmerɛkyire ampɔn, na wo nwa mu adwanini nso maani bi. Wɔn a mmoa kum wɔn no mamfa mammrɛ wo. Me na metua so ka. Deɛ owia no awia ne deɛ owia no anadwo me nsɛm na wobisae sɛ ɛyɛ me nie. Awuro dii me awia na awɔ dii me anadwo na m'ani soroe. Saa na medii wo fie mfinhyia 20. Wo mama baanu ho mesom wo mfie 14 ne wo mmoakuo ho nso mfie 6. Na wo dane makatua ni mprɛdu sɛ mɛgya ne Nyankopɔn, Abraham Nyankopɔn ne Isak suro anyina makyiri a anka afei wugyaa me kwan nsapan. Mamanneɛ ne me nsa no adwumayɔ na Onyankopɔn hunuiɛ, na ɔkaa w'anim nnora anadwo. Na Laban bua sɛ Yakob sɛ, Mama yi, me mma, na mmabarima yi, me mma, na nnwan yi, me nnwanea, na deɛ wohunu yi nyinaa me dea. Na me mama yi, anaasɛ wɔn mma a wɔwo wɔn yi, menyɛ wɔn dɛn nnɛ. Afei, brama yɛ mpam, me ne wo, na nyɛ me ne wo ntam adanseɛ. Na Yakob fa ɔboɔ de yɛ odum sii hɔ. Na Yakob ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Mommoaboa aboa no. Na wɔtasee aboɔ yɛ nukuo, na odidii wɔ ekuo no so hɔ. Na Laban frɛ hɔ Yegasahaduta, aseɛ ne adanseɛ kuo. Na Yakob deɛ, ɔfrɛ hɔ Gal-ed. Na Laban kaa sɛ,
ekuo yi ne me ne wo ntam adanse ne. Enti wɔfrɛ hɔ Gal-ed, aseɛ ne adanseɛ kuo, ne Mispa, aseɛ ne ahwɛyɛ, ɛfiri sɛ ɔse, yɛtete mu a, Awurade nhwɛ me ne wo ntam, sɛ worenteetee me mama, na worenware yerenom nka me ma ho. Obi nka yɛn ho, hwɛ, Onyankopɔn ne me ne wo ntam danseni. Na Laban ka kyerɛɛ Yakob sɛ, hwɛ ekuo yi, na hwɛ odum a mama so asi me ne wo ntam yi. Ekuo yi ne adanseɛ, na odum yi ne adanseɛ. Sɛ me deɛ, merensane ekuo yi ho memma wo nkyɛn, na wo nso, worensane ekuo yi ne odum yi ho mma me nkyɛn mɛyɛ bɔne. Abraham Nyankopɔn ne Nahor Nyankopɔn, wɔn agya, ne Nyankopɔn mu yɛ ntam atɛn. Na Yakob kaa n'agya suro ho ntam. Na Yakob bɔɔ afɔdeɛ wɔ bepɔ no so. Na ɔfrɛɛ ne nuanom sɛ wɔmmɛdidi. Na odidii, na ɔtenaa bepɔ no so anadwo no. Na Laban sɔree anɔpatutu. Na ɔfee ne nananom ne ne mmamaa no ano hyiraa wɔn. Na osiim, ɔsane kɔɔ ne kurom. Genesis ti 32. Na Yakob sii ne kwan so. Na Nyankopɔn abɔfoɔ behyiaa no. Na Yakob hunu wɔn no, ɔkaa sɛ, Nyankopɔn asafo nie. Na ɔtoo hɔ din Mahanaim. Na Yakob tuu abɔfoɔ dii n'anim kɔɔ ne nua Esau nkyɛn, siyɛ asase so wɔ Edom wuram. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ, sɛdeɛ monka nkyerɛ me wura Esau ne sɛ, wakoa Yakob se, mekɔtenaa Laban nkyɛn na ɛhɔ na mewɔ de abeduru sɛsɛɛ, na manya anantwie ne mfunumu, nwan ne nkoa ne mfenaa, na masoma sɛ ɔmmɛka nkyerɛ me wura na manya w'anim adom. Na abɔfoɔ no sane baa Yakob nkyɛn bɛkaa sɛ, Yakɔ wo nua Esau nkyɛn, na wɔno nso ne mmarima ha na reba behyia wo. Ɛna Yakob suroo sɛ, na ne ho yeraa no, na obu nkurɔfoɔ a wɔwɔ ne nkyɛn ne nnwan ne anantwie ne yoma no mu akuo mmienu kaa sɛ, sɛ Esau ba kuo baako so beku wɔn a, ekuo a ɛbɛka no benya kwan adwane. Na Yakob kaa sɛ, m'agya Abraham Nyankopɔn ne m'agya Isak Nyankopɔn, Awurade a wosii me sɛ, san kɔ w'asase so ne w'abusua mu na mɛyɛ wo yie no, w'adɔyɛ ne wo nokware a wode akyerɛ w'akoa yi mu biara nsɛme. Efiri sɛ mede me poma na metwaa Yordan yi, na afei mayɛ akuo mmienu. Mesrɛ wo yi me firi me nua nsɛm, Esau nsɛm, efiri sɛ mesuro no sɛ ɔbɛba abeku me, ɛnanom ne wɔn mma nyinaa. Wo na wokaa sɛ yie na mɛyɛ wɔ, na mɛma w'asefoɔ ayɛ sɛ mpoano anwea a dodoɔ nti ontumi nkan. Na ɔtenaa hɔ anadwo no, na oyii deɛ ɛwɔ ne nsɛm bi sɛ ɔde rekɔkyɛ ne nua Esau. Mmirekyi bereɛ 200 ne mpapo 20, nnwammereɛ 200 ne adwennini 20, yoma a wɔma nufoɔ ne wɔn mma 30, anantwibereɛ 40 ne anantwinini 10, mfunumu bereɛ 20 ne mfunumu anini 10. Na ɔde hyɛɛ ne nkoa nsa akuakuo, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa no sɛ, monsin ni m'anim na momma kuo ne kuo ntam ntwe. Na ɔhyɛɛ deɛ odi kan no sɛ, sɛ me nua Esau behyia wo, na obisa wo sɛ, hwan nipa ne wo, na ɛhe na worekorɔ? Na yɛnum a edi w'anim yi yɛ hwan dia a ka kyerɛ no sɛ, wakoa Yakob dia, ɛyɛ ayɛyɛde a wasoma de rebrɛ me wura Esau, na hwɛ, ɔno nso wɔ yɛn akyi. Na ɔhyɛɛ deɛ ɔtɔ so 2 ne deɛ ɔtɔ so 3 ne wɔn a wodi mmuakuo no akyiri nyinaa nso sɛ, sɛ mokohu Esau a, monka asɛm yi nkyerɛ no, na monka nsi so sɛ, hwɛ wakoa Yakob wɔ yɛn akyi. Na ɔse, mede ayɛyɛde a edi m'anim yi merekɔpata no, ansa na mahu n'anim, ebi a ɔbɛhwɛ m'anim. Na ayɛyɛdeɛ no sene dii n'anim, na ɔno deɛ ɔtenaa nsraban no mu anadwo no. Na anadwo no ɔsɔree, na ɔfaa ne yerenom 2 ne ne mmaawa 2 no ne ne mma 12 no de wɔn kotwaa Yabok asutwareɛ. Na ɔde wɔn twaa asubɔntene no, na ɔmaa deɛ ɔwɔ nyinaa twae. Na ɛkaa Yakob nko, na ɔbarima bi ne no bɛtentam koduru adekyeɛ. Na ohunu sɛ ontumi no, ɔkaa n'asene tokuro mu. Na Yakob dwonku hwanee tentam a ɔne no tentamyɛ no mu. Na ɔse, ma menkɔ na adeɛ rekyi. Na ɔse,
merema wo nkɔ gye sɛ wohyira me. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo din de sɛn? Na ɔse, Yakob. Na ɔkaa sɛ, ɔremfrɛ wo din Yakob bio, na ɔbɛfrɛ no Israel. Aseɛ ne Nyankopɔn kofo ni. Ɛfiri sɛ, wo ne Onyankopɔn ne nnipa ako, na woatumi. Na Yakob bisaa no sɛ, mesrɛ wo kyerɛ me wo din. Na ɔse, adɛn nti na worebisa me din? Na ohyiraa no wɔ hɔ. Na Yakob too ɛhɔ din Peniel, aseɛ ne Nyankopɔn anim. Ɛfiri sɛ ɔse, me ne Onyankopɔn adi nhunanimu, nso me kra anya nkwa. Na otwaa mu wɔ Peniel no, na owia piee no, na ohwa ndwonkuo. Enti Israelfoɔ ni ntina ɛwɔ asene mu akwaa tokuro mu no de beduru nnɛ. Ɛfiri sɛ ɔkaa Yakob dwonkuo tokuro mu, na asene mu ntini no so. Genesis ti 33. Na Yakob maa n'ani so hunii, na hwɛ, Esau reba, na mmarima 400 ka ne ho. Na ɔkyɛɛ ne mma mu maa Lea ne Rahel ne mmaawa baanu no. Na ɔde mmaawa no ne wɔn mma dii anim. Na Lea ne ne mma dii hɔ. Na Rahel ne Yosef dii akyire. Na ɔno ara deɛ, ɔsene dii wɔn anim. Na ɔbɔɔ ne mu ase kɔɔ fam mprɛnson de kosii sɛ oduu ne nua nkyɛn. Na Esau tuu mmirika behyiaa no yɛɛ no atuu. Na ɔde ne tiri too ne kɔn ho. Na ɔfee n'ano, na wosui. Na ɔmaa n'ani so hunu mmaa no ne wɔn mma no. Ɔkaa sɛ, hwanu ne yenum a ɔka wo hui. Na ɔse, ɛyɛ mma a Onyankopɔn de adom wakoa. Na mmawa no twi pinii, wɔn ne wɔn mma, na ɔbobɔɔ wɔn mu ase. Na Lea nso ne ne mma twi pinii bobɔɔ wɔn mu ase. Na akyire yi no, Yosef ne Rahel twi pinii bobɔɔ wɔn mu ase. Na ɔkaa sɛ, na ɛdɔm a mehyia wɔn yi ase ne sɛn? Na ɔse, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na menya me wura anim adom. Na Esau kaa sɛ, deɛ mewɔ dɔɔso, me nua, ma wadeɛ ntena hɔ ma wo. Na Yakob se, daabi da, mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, gye mayɛyɛdeɛ a ɛwɔ me nsɛm yi. Na w'anim a mahu te sɛdeɛ obi hu Nyankopɔn anim, ɛfiri sɛ w'ani asɔ me. Mesrɛ wo, gye nhyira a ɔde abrɛ wo yi, ɛfiri sɛ Onyankopɔn adom me, na mewɔ ade nyinaa. Na ɔhyɛɛ no, na ɔgyee, na ɔkaa sɛ, ma yɛnsim nkɔ na menni w'anim. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, me wura nim sɛ mma a wɔyɛ mmerɛ ne nnwan ne anantwie a wɔma nufoɔ ka me ho, na sɛ opia wɔn dodo da koro a, nyankuo no nyinaa bɛwuwu. Enti ma me wura nsi ni n'ako anim, na me deɛ mɛnante brɛbrɛ sɛdeɛ mmoa a odi m'anim ne mma no betumi de akɔsi sɛ meduru me wura nkyɛn wɔ Sea. Na Esau kaa sɛ, ma menya wo nipa a ɔka me ho yi bi. Na ɔse, na wɔnyɛ dɛn, ma menya me wura anim adom. Ɛna Esau sanee da no ara sii kwan so kɔɔ Seir. Na Yakob siim kɔɔ Sukot. Na osii dan maa ne ho. Na ɔbobɔɔ asesen maa ne mmoa. Enti wɔfrɛ hɔ Sukot. Aseɛ ne asesen. Na Yakob firi Mesopotamia no, ɔnam dwoodwoo baa Sekem kuro a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no mu. Na osisii ne ntomadan wɔ kuro no anim. Na ɔtɔɔ asase a osii ne ntomadan wɔ soɔ no wɔ Sekem n'agya Hamor mma nkyɛn maa nnwetɛbena 100. Na osi afɔrebukyia wɔ hɔ. Na ɔtoo no El Elohe Israel, aseɛ ne Onyankopɔn, Israel Nyankopɔn. Genesis ti 39. Na Lea babaa Dina a ɔwoo no maa Yakob no firi adi sɛ ɔrekɔhwɛ asase no so mmaa. Na asase no so otitire Hewini Hamor ba Sekem hunu no. Na ɔfaa no ne no da hodwoo no. Na ne kra fam Yakob ba Dina ho. Na ɔdɔ ababaa no. Na otwaa ne boto ne yam. Na Sekem ka kyerɛ n'agya Hamor sɛ, kɔgye ababaa yi awareɛ ma me. Na Yakob tee sɛ wasɛe ne babaa Dina. Enso na ne mmabarima wɔ ne mmoa nkyɛn wɔ wuram. Enti Yakob yɛ kom de kosii sɛ ɔbaa fie. Na Sekem agya Hamor firi adi kɔɔ Yakob nkyɛn sɛ ɔne no rekɔkasa. Na Yakob mmabarima teeɛ no, ofiri wuram bae. Na ɛyɛ mmarima no ya. Na wɔn bu fuu sɛ wadi Israel ho nkwaseasɛm sɛ ɔne Yakob babaa akɔda.
ade a ɛnsɛ sɛ wɔyɔ. Na Hamor ne wɔn kasaa sɛ, meba Sekem kra fa mo babaa no ho, besrɛ mo, momfa no ma no aware. Na mo ne yɛn ni ayewareɛ, na momfa mo mama ma yɛn. Na mo nso monware yɛn mama, na mo ne yɛn ntena. Na asase na ɛda mo anim yi, montena so nyɛ so adwuma nya so adeɛ. Na Sekem ka kyerɛɛ Dina n'agya ne ne nuanom sɛ, momma menya mo anim adom. Na biribiara a mobɛsɛ me no, mɛma. Monye me etire adeɛ dodo ne akyɛde biara. Na biribiara a mobɛsɛ me no, mɛma. Na momfa ababaa no ma me awareɛ. Na Yakob mmabarima no kasa de naadaa bua Sekem ne n'agya Hamor, ɛfiri sɛ wagu wɔn nuabaa Dina ho fi. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, yɛntumi saa adeɛ yi yɔ. Sɛ yɛde yɛn nua bɛma ɔbarima a ɔyɛ momononto, ɛfiri sɛ no yɛ ahohoro ama yɛn. Na yɛn mu nko na yɛbɛpene mo sɛ mobɛdane ayɛ sɛ yɛn. Na wɔtwitwa mo mu mmarima nyinaa twetia. Ɛno na yɛde yɛn mama bɛma mo. Na yɛabɛfa mo mama nso aware. Na yɛne mo atena. Na yɛayɛ ɔman koro. Na sɛ mo antie yɛn, na mo atwitwa twetia a, ɛne yɛbɛfa yɛn babaa akɔ. Na wɔn nsɛm no sɔ Hamor ne Hamor ba Sekem ani. Enti abranteɛ no antwetwe ne ho sɛ ɔbɛyɛ saa adeɛ no. Ɛfiri sɛ, na Yakob babaa no sɔ n'ani. Na ɔwɔ animonyam sene n'agya fiefoɔ nyinaa. Na Hamor ne ne ba Sekem kɔɔ wɔn kuro aboboa no. Na ɔne wɔn kuro mmarima kɔkasaa sɛ, nnipa yi, wɔne yɛte asomdwoe mu. Enti momma wɔn tena asase yi so, na wɔnyɛ so adwuma. Na asase yi hwɛ, ɛda wɔn anim bayaa. Momma yɛmfa wɔn mama nware, na yɛmfa yɛn mama nso ma wɔn. Na yɛn kumu na nnipa no bɛpene sɛ wɔne yɛn bɛtena. Na yɛayɛ ɔman koro. Sɛ yɛn mu mmarima nyinaa bitwitwa twetia. Sɛdeɛ wɔtwitwa no. Wɔn mmoa, ne wɔn ahonyadeɛ, ne wɔn afieboa nyinaa renyɛ yɛn deɛ anaa. Momma yɛmpene wɔn ara, na wɔne yɛn tena. Na wɔn a wɔnam Hamor kuro pono ano firi adie nyinaa tie no ne ne ba Sekem. Na mmarima nyinaa, wɔn a wɔnam ne kuro pono ano firi adie nyinaa twitwa twetia. Na da a ɛtɔ so mmiɛnsa a ne yea kaa wɔn no, Yakob mmabarima baanu, Simeon ne Lewi a wɔyɛ Dina nuanom, fefaa wɔn krante kɔɔ kuro no so mpofrem kokum mmarima nyinaa. Na wɔde nkrante kum Hamor ne ne ba Sekem. Na wɔde Dina firi Sekem fie hɔ bae. Yakob mmabarima no baa atɔfoɔ no so bɛfom kuro no mu nneɛma fae, ɛfiri sɛ wagu wɔn nua no ho fi. Wɔn nwan ne wɔn anantwie ne wɔn mfunumu ne deɛ ɛwɔ kuro no mu ne deɛ ɛwɔ mfuo mu no wɔfae. Na wɔn ade nyinaa ne wɔn mma nyinaa ne wɔn yerenom. Wɔfaa wɔn nomumfom deɛ ɛwɔ fie nyinaa. Na Yakob ka kyerɛɛ Simeon ne Lewi sɛ, moaha me ama me ho abɔn wɔn a wɔte asase yi so, Kenafoɔ ne Perisifoɔ. Na me deɛ meyɛ asafo a mesua, ɔbɛboaboa wɔn ano aba me so abɛkume, na wasɛe me ne me fie. Na wɔse, ɔnyɛ yɛn nuabaa sɛ odwamanfo anaa. Genesis 35. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ Yakob sɛ, sɔre kɔ Betel kɔtena hɔ. Na si afɔrebukyia wɔ hɔ ma Onyankopɔn a oyii ne ho kyerɛɛ wo ɛda a woredwane afiri wo nua Esau anim no. Ɛna Yakob ka kyerɛɛ ne fiifoɔ ne wɔn a ɔka ne ho nyinaa sɛ, montoto anyame ananafo a ɛwɔ mo mu no ngu, na monnwira mo ho, na monsakyera mo ntadeɛ, na momma yɛnsɔre nkɔ Betel, na minkosi afɔrebukyia wɔ hɔ memma Onyankopɔn a mahohiahia da otie me, na odii m'akyire wɔ kwan a mekɔɔyɛ no mu no. Ɛna ɔde wɔn anyame ananafo a ɛwɔ wɔn nsɛm nyinaa ne wɔn asom nkaa maa Yakob. Na Yakob de koraa dupɔn bi a ɛwɔ Sekem ho no ase. Na wosii, na Nyankopɔn honhom baa nkuro a atwa wɔn ho ahyia no so, na wanti Yakob ma no. Na Yakob ne nkurɔfo a wɔka ne ho nyinaa duru Lus a ɛwɔ Canaan asase so a ɛne Bet-El. Na osi hɔ afɔrebukyia, na ɔfrɛ hɔ El Bet-El, aseɛ ne Bet-El Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ da a ɔredwane afiri ne nua anim no, ɛhɔ na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ no. Na Rebeka bagyegyefoɔ Debora wui. Na osiee no Bet-El aseɛ fam wɔ odum bi ase, na ɔtoo no din Alon Bakut. Na Onyankopɔn yii ne ho kyerɛɛ Yakob bio, ne ba a ofiri Mesopotamia bae no mu, na ohyiraa no.
Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, wo din de Yakob, nanso ɔremfrɛ wo Yakob bio, na mmom Israel ne wo din. Na ɔtoo ne din Israel. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn Twediampɔn. Dɔre na yɛ bebree. Ɔman ne aman asafo befiri wo mu aba, na ahemfo firi w'asene mu bɛba. Na asase a mede mama Abraham ne Isak no, wo na mede bɛma wo. Na w'asefo a wobedi w'akyire no na mede asase no bɛma wɔn. Na Onyankopɔn firi ne nkyɛn wɔ deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ kɔɔ ɔsoro. Na Yakob de odum sii deɛ ɔne no kasaeɛ hɔ. Ɔbɔ odum, na ohwie ɔnom afɔdeɛ gu so, na ɔde ngo gu so. Na Yakob frɛ deɛ ɔne Onyankopɔn kasaeɛ hɔ Bet-El. Na otutu firi Bet-El kɔe. Na aka kwantia bi na waduru Efrat no. Awoɔ kan Rahel, na awoɔ no dene no. Na wɔ mu yɛ den no, awogyefoɔ no ka kyerɛ no sɛ, Nsuro, na yɛnso wobɛwo ɔbabarima. Na ne kra refiri ne mu na ɔreyɛ awuo no, ɔtoo ne din Ben-Oni, aseɛ ne mama ne hunu mu ba. Na n'agya deɛ, ɔfrɛ no Benyamin, aseɛ ne ahotɔba. Na Rahel wui, na wosie no Efrata ɛne Betlehem no kwan nkyɛn. Na Yakob sii ne da so dum, ɛne Rahel da so dum de besi nnɛ. Na Israel tutu kosii ne ntomadan wɔ ɛda abantentene akyiri no hɔ a. Na ɛbaa sɛ Israel te asase no soɔ no, Ruben ne n'agya abaawa yere Bilha kɔdae, na Israel tee. Nso Yakob mmabarima yɛ 12, Lia ma ne Yakob abakan Ruben, ne Simeon, ne Lewi, ne Yuda, ne Isaka, ne Sebulon. Rahel ma ne Yosef ne Benyamin. Na Rahel abaawa Bilha ma ne Dan ne Naftali. Na Lia abaawa Silpa ma ne Gad ne Aser. Yenum ne Yakob mmabarima a wɔwoo wɔn maa no wɔ Mesopotamia. Na Yakob baa n'agya Isak nkyɛn wɔ Mamrɛ, wɔ Kiriat Arba ɛne Hebron, deɛ Abraham ne Isak tenaeɛ sɛ ahɔhoɔ no. Na Isak na nyinaa yɛ mfirinhyia 180. Na Isak gyaa ne honhom mu, na owui, na ɔboaboa ano kaa ne nkurɔfoɔ ho. Wabɔ akora, na nnaamee no, na ne ma Esau ne Yakob sie no. Genesis ti 36. Na yenum ne Esau a ɔfrɛ no Edom no awɔ ntoatoasoɔ. Esau waree Kanaanfoɔ maa. Hetini Elon babaa Ada, ne Hewini Sibeon ba Ana babaa Oholibama, ne Ismael babaa Basmat, ne Boat nuabaa. Na Ada woo Elifas maa Esau, na Basmat woo Ruel, na Oholibama woo Yeus ne Yalam ne Kora. Yenum ne Esau maa wɔwoo wɔn maa no wɔ Kanaan asase soɔ. Na Esau faa ne yerenom ne ne mmabarima ne ne mmamaa ne ne fiefo nyinaa ne ne mmoa ne n'anantwie nyinaa ne n'ahonyade a onyaayɛ wɔ Kanaan asase soɔ nyinaa. Na ofiri ne nua Yakob ho kɔɔ asase bi so, ɛfiri sɛ wɔn ahonyadeɛ dɔɔso sene deɛ wɔde tena faako. Na asase a wɔyɛ so ahɔhoɔ no, wɔn mmoa dodoɔ nti na wɔn sene so. Na Esau kɔtenaa Seir bepɔ so. Esau ɔne Edom. Na yenum ne Edomfoɔ agya Esau a ɔte Seir bepɔ soɔ no awɔ ntoatoasoɔ. Esau mmabarima din nie: Esau yere Ada ba Elifas, Esau yere Basmat ba Reuel. Na Elifas ma ne Teman, Omar, Sefo, ne Gatam, ne Kenas. Na Timna yɛ Esau ba Elifas mpena. Na ɔwɔ Amalek ma Elifas. Yenum ne Esau yere Ada ma. Na yenum ne Reuel ma. Nahat ne Sera, Sama ne Misa. Yenum ne Esau yere Basmat ma. Na yenum ne Esau yere Oholibama. Sebion ba Ana babaa no ma. Ɔwɔ Yeus ne Yalam ne Kora ma Esau. Yenum ne Esau ma mu atitire. Esau abakan Elifas ma. Otitire Teman, otitire Omar, otitire Sefo, otitire Kenas, otitire Kora, otitire Gatam, otitire Amalek. Yenum ne Elifas atitire wɔ Edom asase so. Yenum ne Adam ma. Na yenum ne Esau ba Reuel ma. Otitire Nahat, otitire Sera, otitire Sama,
otitire Misa, yenum ne Ruel atitire wɔ Edom asase so, na yenum ne Esau yere Basmat ma, na yenum ne Esau yere Oholibama ma, otitire Yeus, otitire Yalam, otitire Kora, yenum ne Esau yere Oholibama anaba atitire no, yenum ne Esau ma, na yenum ne wɔn atitire no, ɔne Edom, yenum ne Hori ne Siema asase no sofoɔ. Lotan ne Sobal ne Sibion ne Ana ne Dison ne Esa ne Disan. Yenum ne Horifoɔ a wɔyɛ Siema a wɔte Edom asase soɔ no atitire. Na Lotan ma ne Hori ne Hemam. Na Lotan nuabaa ne Timna. Na yenum ne Sobal ma Alwa ne Manahat ne Ebal, Sefo ne Onam. Na yenum ne Sibion ma Aya ne Ana. Oyi ne Ana na ɔhwɛ n'agya Sibion mfunumu no, ohunu nsuohye aniwa wɔ ɛsrɛ soɔ no. Na yenum ne Ana ma, Dison ne Oholibama, Ana babaa. Na yenum ne Dison ma, Hemdan ne Esban ne Itran ne Keran. Yenum ne Eser ma, Belham ne Sawan ne Akan. Yenum ne Disan ma, Us ne Aran. Yenum ne Horifoɔ atitire, otitire Lotan, otitire Sobal, otitire Sibion, otitire Ana, otitire Dison, otitire Esa, otitire Disan. Yenum ne Horifoɔ atitire a wɔyɛɛ wɔn atitire wɔ Sia asase soɔ. Yenum ne ahemfo a wodi Edom asase so ansa na obi redi Israel mma so hene. Na Bela Bioaba di Edom hene, na ne kuro din de Dinhaba. Na Bela wui, na Saraba Yobab a ofiri Bosra bedi n'adeɛ. Na Yobab wui, na Husam a ofiri Teman asase so no bedi n'adeɛ. Na Husam wui, na Bedad ba Hadad a okum Midian wɔ Moab petee mu no bedi n'adeɛ. Na ne kuro din de Hawit. Na Hadad wui, na Samla ofiri Masreka bedi n'adeɛ. Na Samla wui, na Sola ofiri Rehobat a ɛda asuo no ho no bedi n'adeɛ. Na Sol wui, na Agboba Baal Hanan bedi n'adeɛ. Na Agboba Baal Hanan wui, na Hada bedi n'adeɛ. Na ne kuro din de Pau. Na ne yere din de Mehatabel, Mesaha baba Matred baba. Na yenum ni Esau atitire no din, sɛdeɛ wɔn musuakuo wɔn tenabea ne wɔn din teɛ. Otitire Timna, otitire Alwa, otitire Yetet, otitire Oholibama, otitire Ela, otitire Pinon, otitire Kenas, otitire Teman, otitire Mibsa, otitire Magdiel, otitire Iram. Yenum ne Edom a ɔne Esau, Edomfoɔ agya no atitire, sɛdeɛ wɔn tenabea teɛ wɔ asase a onyaeɛ no so. Genesis ti 37. Na Yakob tena asase a n'agya yɛɛ so hɔho a ɛne Kanaan asase no so. Na yenum ne Yakob awoɔ ntoatoasoɔ. Yosef di mfirinhyia 17 no, ɔne ne nuanom kɔhwɛɛ nnwan. Na abrantewa no ne n'agya yerenom Belha ne Silpa ma na ɛwɔ hɔ. Na Yosef bɛbɔ wɔn dimmɔne kyerɛ n'agya. Na esiane sɛ Yosef yɛ ne nkɔkorabere mu banti, na Israel dɔ no sene ne mma nyinaa. Enti ɔpam batakari bi maa no. Na ne nuanom hunu sɛ wɔn agya dɔ no sene ne nuanom nyinaa no, wɔtane no. Na wɔmfa abodwoɔ ne no nkasa. Na Yosef sɔn daeɛ, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom, na ɔtane no sene akane no. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, muntie daeɛ a maso yi, na hwɛ, na yɛrekyekyere ayuo afiafi wɔ afuom. Na hwɛ, mafi no sɔre gyina akyerebe. Na hwɛ, mo afiafi no atwa ho ahyia, na ɛrekoto mafi no. Na ne nuanom ka kyerɛɛ no sɛ, deɛ na wobɛdi yɛn so hene, anaasɛ hyɛ na wobɛhyɛ yɛn soɔ? Na ne daeɛ ne ne nsɛm no nti, wɔkɔɔ so tane no bebree. Na ɔsɔn daeɛ foforo bio, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, hwɛ, maso daeɛ bio, na hwɛ, owia ne ɔsrane ne nsoromma 12 akoto me. Na ɔka kyerɛɛ n'agya ne ne nuanom no, n'agya kaa n'anim sɛ, daeɛ bɛn na waso yi? Ba na me ne wo na ne wo nuanom bɛba abɛkoto fam wɔ w'anim. Na ne nuanom ani beree no, na n'agya deɛ ɔde nsɛm no siee.
Na ne nuanom kɔyɛ ne wɔn agya nwan wɔ Sekem. Na Israel ka kyerɛ Yosef sɛ, wo nuanom nyɛ ne nwan wɔ Sekem anaa? Bra na mensoma wo wɔn nkyɛn. Na ɔse, Minie. Na ɔka kyerɛ no sɛ, kɔ na kɔhwɛ sɛ wo nuanom ne nwan no ho yɛ anaa, na san bɛka kyerɛ me. Na ɔsomaa no firi Hebron bɔnhwa mu. Na okoduu Sekem. Na ɔbarima bi hunu no. Na hwɛ, na ɔrewɔ wura no mu ntwɛtwɛdɛ. Na ɔbarima no bisaa no sɛ, wɔrehwehwɛ deɛn? Na ɔka kyerɛ no sɛ, Me nuanom na merehwehwɛ wɔn. Mesrɛ wo, kyerɛ me deɛ wɔyɛ ne wɔn mmoa hɔ. Na ɔbarima no se, wɔtu ha, na metee sɛ wɔreka sɛ momma yɛnkɔ Dotan. Na Yosef tii ne nuanom, na okohunu wɔn wɔ Dotan. Na wohunu no wɔ akyirikyiri, na onya nnuru wɔn nkyɛn no. Wɔpam ne tiri so sɛ wobeku no, na wɔsesee wɔn ho sɛ, Hwɛ, dayɛsofo no na ɔreba no. Afei mommra ma yɛnku no, mfa no nto mmura yi bi mu. Na yɛnka sɛ, aboa bɔne bi na awe no, na yɛahwɛ deɛ ne dayɛ ne bɛyɛ. Na Ruben teeɛ no, ɔgyee no firi wɔn nsɛm kaa sɛ, Momma yɛnku no. Na Ruben se, Monhwie mogya ngu, na momfa no nto ɛsrɛ so ha abura yi mu, na momfa mo nsa nka no. Ɔreɛ na anka wayi no afiri wɔn nsɛm de no asane akɔma n'agya. Na Yosef duu ne nuanom nkyɛn no, wɔworɔɔ n'ataadeɛ ne batakari a ɔhyɛ no, na ɔde no kɔtoo abura no mu. Nso na abura no da mpan, nsuo ni mu, na ɔtena ase didii, na wɔmaa wɔn ani so hwɛe, na hwɛ. Ismaelfoɔ akwantufoɔ kuo bi a wofiri Gilead rekɔ Misraim ne wɔn yom a wɔsoso hwehwam ne akyenkyennuro ne kurobo reba. Na Yuda ka kyerɛ ne nuanom sɛ, sɛ yekum yɛn nua na yesi ne mogya so a, ɛmfasoɔ bɛn na ɛwɔ mu? Mommra ma yɛntɔn no ma Ismaelfoɔ no. Na momma yɛmfa yɛn nsa nka no, ɛfiri sɛ ɔyɛ yɛn nua ne yɛn honam. Na ne nuanom tiee no. Na Midianfoɔ adwadifoɔ bi bɛsenee. Na wɔtwetwee Yosef yii no firi abura no mu. Na wɔtɔn Yosef ma Ismaelfoɔ no gye nnwetɛbena 20. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim. Na Ruben sane baa abura no so. Na hwɛ, na Yosef ni abura no mu. Na osunsanee ne ntaadeɛ mu. Na ɔsane baa ne nuanom nkyɛn bɛkaa sɛ, Abɔfra no nni hɔ, na me deɛ menya no dɛn. Na ɔfaa Yosef ataadeɛ no, na wokum ɔpapom bi. Na ɔde ataadeɛ no bɔ mogya no mu. Na wɔsoma ma ɔde batakari no brɛɛ wɔn agya bɛkaa sɛ, Yei na yɛahunu. Hwɛ, sɛ ɔba no ataadeɛ ni anaa? Na ɔhwɛeɛ no, ɔkaa sɛ, ɛyɛ me ba no ataadeɛ a, aboa bɔne bi na awe no, ampara watete Yosef mu. Ɛna Yakob sunsanee ne ntaadeɛ mu, na ɔde ayitoma bɔɔ n'asene, na osuu ne ba no kyɛree. Na ne mmabarima nyinaa ne ne mmama nyinaa sɔree sɛ ɔbɛkyekyere ne werɛ, nanso wɔamma wankyekyere ne werɛ, na ɔse, mede awerɛhoɔ yi ara bɛkɔ me ba nkyɛn wɔ asamado. Na n'agya suu no. Na Midianfoɔ no kɔtɔn no wɔ Misraim maa Potifar a ɔyɛ Farao piani ne nankɔbeafoɔ so panin no. Genesis 38. Na ɛbaa sɛ berɛ no ara mu Yuda firi ne nuanom nkyɛn kɔe, na ɔkɔtenaa Adulamni bi a ɔfrɛ no Hira nkyɛn. Na Yuda hunu Kanani bi a ɔfrɛ no Sua babaa bi wɔ hɔ, na ɔfaa no kɔɔ ne ho, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Onan, na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Sela, na ɔwoo no na ɔwɔ Kasib. Na Yuda waree yere bi a wɔfrɛ no Tama maa n'abakan Na Yuda abakan yɛ ɔbɔnefoɔ Awurade anim, na Awurade kum no. Na Yuda ka kyerɛɛ Onan sɛ, kɔ wo nua yere no ho, na fa no kunafoɔ, na wo mma ma wo nua. Na Onan nim sɛ mma no renyɛ ne dea, na ɛbaa sɛ ɔkɔ ne nua no yere no ho a, ɔma no gu fam sɛe, na waanwo mma a ama ne nua. Na deɛ ɔyɛɛ no yɛ bɔne wɔ Awurade anim. Enti okum ɔno nso. Na afei Yuda ka kyerɛɛ n'ase Tama sɛ, kɔtena kuna mu wɔ w'agya fie, kosi sɛ me ba Sela benyini. Ɛfiri sɛ ɔse, anyɛ saa a, ɔno nso bewu sɛ ne nuanom.
Na Tama kɔkɔtena n'agya fie, na ɛkyɛree no, Suya baba Yuda yere no wui. Na Yuda rekyekyeree no, ɔne n'adamfo Hira Adulamni no kɔɔ ne nwan ho twitwafoɔ no nkyɛn wɔ Timnat. Na ɔkɔka kyerɛɛ Tama sɛ, hwɛ, wasere kɔ Timnat akɔtwitwa ne nwan ho. Na oyii ne kuna ntade firi ne ho, na ɔde nkataanimu kataa n'anim, na ɔbobɔɔ ne ho, na ɔkɔtenaa Enaim kurotia wɔ Timnat kwan ho, ɛfiri sɛ wahunu sɛ Sela anyini, na wamfa no amma no aware. Na Yuda hunu no, ɛsiane sɛ wakata n'anim ti, obu no sɛ odwamanfoɔ, na ɔmane kɔɔ ne nkyɛn ɔkwan no ho kaa sɛ, ma menkɔ wo ho ɛ. Nso na onim sɛ n'asea, na ɔse, ɛdeɛn na wobɛma me na woaba me ho? Na ɔse, mɛma wɔde ɔpapo afiri nwan mu abrɛ wo. Na ɔse, ɛneɛ ma me awowadeɛ kosi sɛ wode bɛba. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na memfa me nsi wo awowa? Na ɔse, wo nsɔ ano kaa ɛne wo homa ne wo nsɛm poma. Na ɔde maa no, na ɔkɔɔ ne ho, na ɔne no nyinsɛnee, na ɔsɔree, na ɔkɔe, na oyii ne nkataanimu no firi ne ho, na ɔhyɛɛ ne kura ntaadeɛ no. Na Yuda de ɔpapo no maa n'adamfo Adulamni no sɛ, ɔmfa nkɔgye n'awowadeɛ no wɔ ɔbaa no nsɛm mmerɛ no, nanso wanhu no. Na obusaa kurom hɔfoɔ sɛ, odwamanfo a ɔte Enam kwan ho no wɔ he? Na wɔse, odwamanfo biara ni ha. Na ɔsane baa Yuda nkyɛn bɛkaa sɛ, manhu no, nanso kurom hɔfoɔ se, odwamanfo biara ni hɔ. Na Yuda se, ma no mfa, na yɛani angu. Hwɛ, mama wode ɔpapo yi akɔma no, na woanhu no. Na ɛbɛyɛ abosome 3 akyiri no, wɔbɛka kyerɛɛ Yuda sɛ, wase Tama abɔ adwaman, nanso hwɛ, wanyinsɛn adwamanmo no mu. Na Yuda se, monkɔfa no mmra, na wɔnhye no. Na ɔkɔfaa no baeɛ no, ɔsoma ma ɔkɔka kyerɛɛ n'ase sɛ, ɔbarima a ne nneɔma nie no, ne ho ɛna manyinsɛn. Na ɔse, hwehwɛ mu na hwɛ, hwan nso ano kaa ne homa ne poma nie. Na Yuda ani hunuiɛ no, ɔkaa sɛ, ɔtene sene me, ɛfiri sɛ mamfa no maama me ba Sela. Nanso wankɔ ne ho bio. Na eduu na wɔsɔ no, hwɛ, na nta na ɛwɔ ne yam, na ɔrewɔ no, ɔbaako yii ne nsa, na awogyefoɔ no sɔɔ mu de asaawa kɔkɔɔ kyekyeree ne nsa no kaa sɛ, oyi na ofiri adi kane. Na ɔtwee ne nsa kɔɔ mu no, hwɛ, ne nua no firi adi, na ɔkaa sɛ, adɛn na wate mu, wo so na entimu no wɔ. Enti wɔtoo ne din Peres, na akyire yi no, ne nua asaawa kɔkɔɔ bɔ ne nsa soɔ no bae, na ɔtoo ne din Sera, aseɛ ne kɔkɔɔ. Genesis ti 39. Na wɔde Yosef kɔɔ Misraim, na Faro piani Potifar ɔyɛ ankɔbeafoɔ so panin, na ɔyɛ Misraimni tɔɔ no Ismaelfoɔ a ɔde no kɔɔ hɔ no nsɛm. Na Awurade dii Yosef akyi, na ɔyɛ ɔbarima a ne ho wɔ siadeɛ, na ɔtenaa ne wura Misraimni no fie. Na ne wura hunuu sɛ Awurade di n'akyi na Awurade ma deɛ ɔyɛ nyinaa yɛ yie n'abasa soɔ no. Yosef nyaa n'anim adom, na ɔsom no, na ɔde no sii ne fie so, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ ne nsa. Na efiri bere a ɔde no sii ne fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa soɔ no, Yosef nti Awurade hyiraa Misraimni no fie. Na Awurade nhyira baa deɛ ɔwɔ nyinaa so, efie ne afuom, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Na ɔwɔ hɔ nti, ɔnhwɛ biribiara gye aduane a ɔnoa ara die. Nso na Yosef ho ne n'anim yɛ fɛ, na ɛbaa sɛ nsɛm yi akyiri no, ne wura yere tuu n'ani si Yosef so, na ɔkaa sɛ, wo ne me meda. Nanso wampene, na ɔka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, hwɛ, sɛ me wura anya me nti, ɔnhwɛ deɛ ɛwɔ ne fie, na ɔde deɛ ɔwɔ nyinaa ahyɛ me nsa. Obiara nyɛ kɛseɛ nsene me efie ha, na ɔnkame me biribiara gye wo. Ɛnam sɛ ne yere ne wo ntira, na adɛn na menyɛ amumuyɔ kɛseɛ yi, na menyɛ bɔne mintia Onyankopɔn. Na ɔka kyerɛ Yosef saa daadaa, nanso Yosef antie sɛ ɔne no bɛda na wakɔ ne ho. Na saa bere no mu,
dabi ɔkɔ ɛdan no mu sɛ ɔrekɔyɛ n'adwuma na efieɔfo no mu biara ni hɔ no ɔsɔ n'ataadeɛ mu kaa sɛ wo ne me mmɛda na ogyaa n'ataadeɛ no wɔ ne nsɛm dwane firi adi na ohunu sɛ wagya n'ataadeɛ wɔ ne nsɛm adwane afiri adi no ɔfrɛfrɛ ne fiefoɔ ka kyerɛ wɔn sɛ monhwɛ wakɔfa Hebroni yi aba rebedi yɛn ho fɛw waba me nkyɛn sɛ ɔne me rebɛda na mede ne kɛseɛ meteɛ mu na wɔtee sɛ me maa me ne soa meteɛ mu no ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsɛm na odwane firi adi na ɔde n'ataadeɛ no guu ne nkyɛn kosii sɛ ne wura baa fie na ɔkaa saa nsɛm yi ara kyerɛɛ no sɛ akoa Hebroni a ɔkɔfaa no brɛɛ yɛn no aba me nkyɛn sɛ ɔrebedi me ho fɛw na me maa me ne soa meteɛ mu no ogyaa n'ataadeɛ wɔ me nsɛm na odwane firi adie na ne wura tee ne yere nsɛm a ɔka kyerɛɛ no sɛ saa deɛ yi na wakoa no ayɛ me no ne bu fui na Yosef wura no faa no de no kɔtoo afiase deɛ ɔhene ne duafo guo na ɔda afiase hɔ na Awurade di Yosef akyi na ɔdom no na ɔmaa n'anim baanyam wɔ afiase hwɛni no anim na afiase hwɛni no de ne duafo a wɔwɔ afiase hɔ nyinaa hyɛ Yosef nsa na biribiara a na ɔyɔ no wɔ hɔ no ɔno na ɔyɔ afiase hwɛni no anhwɛ biribiara a ɛwɔ Yosef nsɛm ɛfiri sɛ Awurade dii n'akyi na deɛ ɔyɔɛ nyinaa Awurade maa no yɛ yie. Genesis ti 40. Na nsɛm yi akyi no Misrim hene nsahyɛne ne ne paano tuni fom wɔn wura Misrim hene no na Farao bufu na piafoɔ baanu no nsahyɛfoɔ panin ne paanotofoɔ panin no na ɔde wɔn kogu afiase wɔ ankɔbeafoɔ panin no fie faako a Yosef da hɔ na ankɔbeafoɔ panin no maa Yosef hwɛ wɔn so som wɔn na ɔkyɛre afiase hɔ kakra na Misrim hene nsahyɛne ne ne paano tuni a na ogu afiase hɔ no baanu nyinaa soso daeɛ anadwokorɔ ɛsono oyi ne daeɛ asekyerɛ na ɛsono oyi nso daeɛ na Yosef kɔɔ wɔn nkyɛn anɔpa kɔhwɛɛ wɔn na hwɛ na wayɛyɛ mosomoso na obisaa Farao apiafo a wɔne no gu nnuam wɔ ne wura fie no sɛ adɛn nti nɛnɛ monim ayɛ bosabosa asɛe na wɔka kyerɛɛ no sɛ yɛsoso dae ɛnso obiara nni hɔ a ɔbɛkyerɛ aseɛ na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ Onyankopɔn na nkyerɛaseɛ wɔ no monka nkyerɛ me ɛna nsahyɛfoɔ panin no kaa ne daeɛ no kyerɛɛ Yosef sɛ medae mu no na hwɛ bobe bi sii m'anim na bobe no apae nkorabata mmiɛnsa na ayɛ sɛdeɛ ɛrefefɛ na anyini agu nhyerɛne na abɔ esa ayɛ aba a abereɛ na Farao kuruwa kura me na metete bobe aba no mikyi gu Farao kuruwa no mu na mede kuruwa no hyɛɛ Farao nsa na Yosef ka kyerɛɛ no sɛ ne nkyerɛaseɛ nie nkorabata mmiɛnsa no yɛ nansa na aka nansa na Farao ama wo tiri so de wo asane akodi wo dibea bio na wo de Farao kuruwa ahyɛ ne nsa sɛ kanea na woyɛ ne nsa hyɛni no nanso sɛ yɛ a kae me na sɛ si wo yi a yɛ me adɔeɛ na bɔ me din kyerɛ Farao na bɛyi me ɛdan yi mu ɛfiri sɛ wia na wowiaa me Hebrifoɔ asase soɔ na ɛha nso menyɛ hwee a anka sɛ wɔde me bɛto amena yi mu na paanotofoɔ panin no hunu sɛ nkyerɛaseɛ no yɛ no ɔka kyerɛɛ Yosef sɛ me nso medae mu na hwɛ paano nkyerɛnkyerɛ mmiɛnsa esisi soɔ wɔ m'atifi na kyerɛnkyerɛ di soro no mu na Farao anum atɔduane nyinaa bi wɔ na noma redidi wɔ kyerɛnkyerɛ no wɔ m'atifi na Yosef buaa sɛ ne nkyerɛaseɛ nie nkyerɛnkyerɛ mmiɛnsa no yɛ nansa na aka nansa na Farao ama wo tiri so ayi afiri so na wasane wo dua so ma nomaa adi wo nam afiri wo ho na da a ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛyɛ Farao awoda no ɔtoo ne nkoa nyinaa pono na ɔmaa nsahyɛfoɔ panin ne paanotofoɔ mu panin no ti so wɔ ne nkoa mu na ɔsane de nsahyɛfoɔ mu panin no sii ne nsahyɛ so bio a ɔde kuruwa hyɛ Farao nsa na paanotofoɔ panin no deɛ ɔsane no sɛdeɛ Yosef kyerɛɛ wɔn aseɛ no nanso nsahyɛfoɔ panin no ankae Yosef na ne werɛ firi no. Genesis ti 41. Na mfie mmienu akyi no Farao so daeɛ na hwɛ
ogyina asubɔntene no ho. Na hwɛ, anantwibere nso a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho firi asubɔntene no mu ba bedidi ɛsrɛ no mu. Na hwɛ, anantwibere nso foforo a wɔn ho yɛ tane na wafonfɔn nso firi asubɔntene no mu di wɔn akyiri bae. Na wobegyina anantwie nso no nkyɛn wɔ asubɔntene no nsu no a. Na anantwie a wɔn ho yɛ tane na wafonfɔn no memene nso a wɔn ho yɛ fɛ na wɔn ho tua wɔn ho no. Na Faro nyane, na ɔdae, na ɔsondae bio. Na hwɛ, ayuo mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na ɛyɛ refifiri wɔn nan korɔ so. Na hwɛ, mɛtem nso nkrowankro a apueyɛ mframa kusa no fifiri di akyiri bae. Na mɛtem nkrowankrowa no memene mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na ayuo wɔ mu no. Na Faro nyane, na hwɛ, ɛyɛ daeɛ. Na anɔpa no, ne honhom ho dwane no. Na ɔsoma ma ɔkɔfrɛfrɛ Misrim atwerɛfoɔ nyinaa, ne ɛhɔ anyansafoɔ nyinaa. Na Faro kaa ne daeɛ no kyerɛɛ wɔn. Nanso obiara antumi ankyerɛ Faro aseɛ. Ɛna nsahyɛfoɔ mu panin no ka kyerɛɛ Faro sɛ, mekae me mfomsoɔ nnɛ. Faro bufuw ne nkoa, na wɔde me nipa na ɔtofoɔ panin no kɔtoo duam ankɔbiafoɔ panin fie no. Yɛsosoo daeɛ anadwo korɔ no ara. Mene no, ɛsonsono yɛn daeɛ a yɛsosoe ne ebiara nkyerɛ aseɛ. Na Hebrini aberanteɛ bi a wɔyɛ ankɔbiafoɔ panin no akoa ne yɛn na ɛwɔ hɔ. Na yɛkeka kyerɛɛ no, na wɔkyerɛɛ yɛn daeɛ no ase, sɛnea ebiara teɛ. Na sɛdeɛ ɔkyerɛɛ yɛn aseɛ no, saa ara na ɛbae. Wɔde me san kɔdii me dibea, na ɔno deɛ wɔsɛnee no. Na Faro soma ma ɔkɔfrɛɛ Yosef, na wɔyɛ ntam yii no firi afiase hɔ. Na oyii, na ɔsakyerɛɛ ne ntaadeɛ, na ɔbaa Faro anim. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, maso daeɛ, nso obiara nni hɔ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na wona mate wo nka sɛ, wote daeɛ a wotumi kyerɛ aseɛ. Na Yosef buaa Faro sɛ, ɛni me fam, na mmom Onyankopɔn na ɔmfa mmuaeɛ pa ma Faro. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, me daeɛ mu no, hwɛ, na megyina subɔnten no nso noa. Na hwɛ anantwie nso a wɔn ho tua wɔn ho, na wɔn ho yɛ fɛ firi nsuo no mu ba bedidii wɔ wura mu hɔ. Na hwɛ anantwie nso foforɔ nso a wɔyɛ kasaa na wɔn ho yɛ tane yie. Na wafonfɔn a mihunu wɔn ho tane no so bi wɔ Misraim asase nyinaa so da dii wɔn akyiri bae. Na nantwie a wafonfɔn na wɔn ho yɛ tane no, memene kanea nantwie nso a wadɔre no. Na oduru wɔn yɛfunu mu no, obi anhunu sɛ waduru wɔn yɛfunu mu. Na wɔn ho da so yɛ tane sɛ kanea no ara. Ɛna minyaneyɛ, na mihunu wɔ me daeɛ mu sɛ yuo mɛtem nso a ɛtoatoasoɔ na ɛyɛ refifiri nankorɔ so. Na hwɛ, mɛtem nso ahoa na ɛyɛ ntrantra na apue mframa ama no akusa di akyire fifiri. Na mɛtem ntrantra no memene mɛtem nso a ɛyɛ no. Na makama kyerɛ atwerɛfoɔ no, nso obiara ntumi ankyerɛ me aseɛ. Na Yosef ka kyerɛɛ Faro sɛ, Faro daeɛ no yɛ bafua. Onyankopɔn rekyerɛ Faro deɛ ɔrebɛyɔ. Anantwie pa nson no yɛ mfie nson, na mɛtem nson pa nso yɛ mfie nson. Ɛyɛ daeɛ korɔ. Na anantwie nson a wafonfɔn a wɔn ho yɛ tane a wodii wɔn akyiri bae no yɛ mfie nson. Na mɛtem nson nkorowankorowa a apueɛ mframa akusa no bɛyɛ mfirinhyia nson kɔm. Ɛne asɛm a maka makyerɛ Faro, deɛ Onyankopɔn rebɛyɛ no na ɔde akyerɛ Faro yi. Hwɛ, mfirinhyia nson reba a aduane bebree bɛba Misraim asase nyinaa soɔ. Na ɛno akyiri no, ɛkɔm bɛba mfirinhyia nson ama werɛ afiri aduane bebrebe no nyinaa wɔ Misraim asase so. Na ɛkɔm no bɛhye asase no. Na ɛkɔm a ebedi akyire no nti wɔrenhunu asase no so aduane bebrebe no bio. Ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu bɛyɛ dendenden. Na daeɛ no a ɛyɛ mmɔho mmienu maa Faro no ase ne sɛ, Onyankopɔn ahyɛ saa adeɛ no ampa. Na Onyankopɔn rebɛyɛ no ntɛmtɛm. Na afei ma Faro nhwehwɛ onipa a ɔyɛ ɔbadwemma ne onyansafoɔ mfa no nsi Misraim asase so. Na Faro nye yi, na onsisi asase no so ahwɛfoɔ. Na wɔnyegye Misraim asase so aduane so ntutusuo num mfie nson a aduane bebree wɔ mu no mu. Na ma wɔmmoaboa mfirinhyia pa a ɛrebɛba yi mu aduane nyinaa no.
na wɔmfa ayuo ngugu asan so sɛdeɛ Faro bɛhyɛ, na ɛnyɛ nkuro mu aduane, na wɔmfa nsie, na ayɛ aduane a wakora ma asase no de asie mfirinhyia 7 kɔm a ɛbɛba Misraim asase soɔ no, na asase no ansɛe wɔ ɛkɔm no mu. Na asɛm no sɔɔ Faro ne ne nkoa nyinaa ni. Na Faro ka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, "Yɛbɛtumi anya onipa bi a ɔte sɛ oyi a Nyankopɔn honhom wɔ ne mu yi anaa?" Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Ɛnam sɛ Onyankopɔn de yei nyinaa kyerɛ wo yi, obiara ni hɔ a ɔyɛ ɔbadwenma ne onyansafoɔ sɛ woɔ. Wobɛdi me fie so, na w'anum asɛm so na me man nyinaa bɛdie. Gye ahengua nko so na mɛsene woɔ." Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Hwɛ, mede wo mɛsi Misraim asase nyinaa so." Na Faro yii nsoano kaa firi ne nsa de hyɛɛ Yosef nsa, na ɔhyɛɛ no nwera pa ataadeɛ, na ɔde sika atwe abanto ne kɔn mu. Na ɔmaa no tenaa ne teaseɛnam a ɛtɔ so 2 mu, na ɔteɛm dii n'anim sɛ, "Monkoto!" Na ɔde no sii Misraim asase nyinaa so. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Mene Faro, na obiara renkwatiw mma ne nsa anaa ne nan so wɔ Misraim asase nyinaa so." Na Faro frɛɛ Yosef Safnat Pania, na ɔde On sɔfoɔ Potifera babaa Asnat maa no aware. Na Yosef firi adi kokyinii Misraim asase so. Na Yosef kogyinaa Misraim hene Faro anim no, na wadi mfirinhyia 30. Na Yosef firi Faro anim hɔ kokyinii Misraim asase nyinaa so. Na mmorosoɔ 7 no mu no, asase no baa aduane pii maa no buu so. Na ɔboaboa 7 a ɛbaa Misraim asase so no mu aduane nyinaa ano. Na ɔde aduane no sie nkuro no mu. Nkuro a atwa ahyia no mu aduane na ɔde sie nkuro no mu. Na Yosef boaboa ayuo ano pii paara sɛ mpoano anwea de kosii sɛ wogyae kan. Ɛfiri sɛ na ɛni ano, na wɔwo mmaa baanu ma Yosef ansa na ɛkɔm firinhyia no reduru. Wɔn na On sɔfoɔ Potifera ba Asnat wɔ maa no. Na Yosef too abakan no din Manase, ɛfiri sɛ ɔse, "Onyankopɔn ama me werɛ firi m'amanneɛ ne m'agya fie nyinaa." Na ɔtoo deɛ ɔtɔ so 2 no din Efraim, ɛfiri sɛ ɔse, "Onyankopɔn ama m'adɔ wɔ m'amanehunu asase yi so." Na mmoroso a ɛbaa Misraim asase so 7 no to twae. Na ɛkɔm 7 no firi aseɛ bae, sɛdeɛ Yosef kaeɛ no. Na ɛkɔm baa nsase nyinaa so, na Misraim asase nyinaa so deɛ na aduane wɔ hɔ. Na ɛkɔm kaa Misraim asase nyinaa no, na ɔman no kosu kɔm kyerɛ Faro. Na Faro ka kyerɛ Misraim nyinaa sɛ, "Monkɔ Yosef nkyɛn, deɛ ɔbɛka kyerɛ mo no, monyɔ." Na ɛkɔm no baa asase no so nyinaa. Na Yosef buebue aduane koradan no nyinaa, na ɔtɔn aburo ma Misraimfoɔ no. Na ɛkɔm no mu yɛ den Misraim asase so. Na aman nyinaa baa Misraim bɛtɔɔ aduane wɔ Yosef nkyɛn, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase nyinaa so. Genesis ti 42. Na Yakob hunu sɛ aduane wɔ Misraim no, Yakob ka kyerɛɛ ne mmabarima no sɛ, "Adɛn na mohwehwɛ mo ho anim yi?" Na ɔse, "Monhwɛ, mate sɛ aduane wɔ Misraim. Monsan kɔ hɔ nkɔtɔ bi wɔ hɔ mmrɛ yɛn, na yɛntena ase na yɛnwu." Ɛna Yosef nuanom mu 2 sane kɔɔ Misraim aduanetɔ. Na Yosef nua Benyamin deɛ, Yakob ansoma no anka ne nuanom ho ankɔ. Na ɔse, ebia abie bi bɛbi no. Na Israel ma no de wɔn ho fraa wɔn a wɔbaa aduantɔ no mu, ɛfiri sɛ na ɛkɔm no aba Kanaan asase so bi. Na Yosef ne asase no so tumfoɔ, ɔne deɛ ɔtɔn aduane ma asase no sofoɔ nyinaa. Na Yosef nua no ba bɛkɔtoo no de wɔn anim butubutuu fam. Na Yosef ani bɔɔ ne nuanom anim no, ohunu wɔn, nanso ɔyɛɛ ne ho sɛ ɔnanani wɔ wɔn anim. Na opoopoo n'ani kasa kyerɛɛ wɔn sɛ, "Ɛhe na mufiri bae?" Na wɔse, "Yɛfiri Kanaan asase so na yɛbaa aduantɔ." Na Yosef hunu ne nuanom no, na wɔn deɛ wɔanhu no. Na Yosef kae daeɛ a ɔsosoo no wɔn ho no, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Moyɛ akwansrafoɔ, asase adagya na morebɛhwehwɛ." Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, "Dabi, me wura, na aduantɔ na wo nkoa baayɛ. Yɛn nyinaa yɛ ɔbarima baako mma. Yɛyɛ anokwafoɔ,
wɔn ko anyɛ akwansrafo. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Dabi, na asase adagya na moreba abɛhwehwɛ. Ɛna wɔse, wɔn ko ayɛ anuanom 12 yɛyɛ ɔbarima baako ma wɔ Kanaan asase so. Na hwɛ, ɔka kyerɛ no wɔ yɛn agya nkyɛn ne, na ɔbaako deɛ onni hɔ. Ɛna Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ, Sɛ tiara ne sɛ meka me kyerɛ mo sɛ, moyɛ akwansrafoɔ. Yei ho na mɛsɔ mo ahwɛ. Sɛ Faro ti ase yi, moremfiri ha nkɔ gye sɛ mo nua kumaa no ba ha ansa. Monsoma mo mu baako, na ɔnkɔfa mo nua no mmra, na mo deɛ mungu nuam, na ɔnhwɛ mo nsɛm mu, sɛ nokorɛ wɔ mu anaa. Anyɛ saa deɛ a, sɛ Faro ti ase yi, moyɛ akwansrafoɔ. Na ɔde wɔn koguu nnua mu nansa, na da ɛtɔ so 3 no, Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ, Monyɛ yei na montena ase, na me deɛ misuro Onyankopɔn. Sɛ moyɛ anokwafoɔ a, momma wɔnkyere mo nua yi mu baako ntena mo nadua fie ha. Na mo deɛ, ɛkɔm a ɛwɔ mo afie mu nti, monsoa aduane nkɔ, na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mo nsɛm ayɛ nokorɛ, na moangu. Na wɔyɛ ɔsa, na ɔsesee wɔn ho sɛ, Ampa ara, yɛdi yɛn nua no ho fɔ. Sɛ yɛhuu ne kra ahohiahia, na wɔsrɛ yɛn mmɔborɔhu na yɛntie. Enti na saa ahohiahia yi aba yɛn so. Na Ruben buaa wɔn sɛ, Manka nkyerɛ mo sɛ monyɛ abɔfra no bɔne biara, na moantie. Na hwɛ, ne mogya na wɔrehwehwɛ yi. Na wonim sɛ Yosef te, ɛfiri sɛ ɔkyea me na odi wɔn ntam yi wɔn ano. Na ɔdanee ne ho firi wɔn nkyɛn kosui, na ɔsane baa wɔn nkyɛn bio ne wɔn bɛkasae. Na oyie Simeon wɔ wɔn mu, na ɔkyekyeree no wɔ n'anim hɔ ara. Ɛna Yosef hyɛɛ sɛ wɔmfa aburo nhyehyɛ wɔn kotokuo mama, na wɔnane wɔn mu biara dwetɛ nhyɛ ne kotokuo mu. Na wɔma wɔn akwansoduane, na wɔyɔɔ wɔn nsa, na wɔde wɔn aburo no soasoa wɔn funumu, na ofiri hɔ kɔe. Na wɔn mu baako buee ne kotokuo ano sɛ ɔrema n'afunumu aduane wɔ asoɛe no, ohunii. Na hwɛ, na ne dwetɛ no hyɛ ne kotokuo ano, na ɔka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Wadane me dwetɛ no ama me, na hwɛ, ɛhyɛ me kotokuo mu. Na wɔn akoma tutui, na ɔde ahopopoɔ sesee wɔn ho sɛ, Ɛdeɛn na Onyankopɔn ayɛ yɛn yi? Na ɔbaa wɔn agya Yakob nkyɛn Kanaan asase so, na ɔkaa deɛ ɛyɛɛ wɔn nyinaa kyerɛɛ no sɛ, Ɔbarima a ɔyɛ asase no wura no poopoo n'ani kasa kyerɛɛ yɛn, na ɔbuu yɛn asase no srafoɔ, na yɛsee no sɛ, yɛyɛ anokwafoɔ, yɛnyɛ srafoɔ. Yɛyɛ yɛn agya mma anuanom 12. Ɔbaako na onni hɔ, na akumaa no wɔ yɛn agya nkyɛn wɔ Kanaan asase so seesei. Na ɔbarima a ɔyɛ asase no wura no ka kyerɛɛ yɛn sɛ, yei na mede behunu sɛ moyɛ anokwafoɔ. Monnya mo nua no baako wɔ me nkyɛn, na momfa aduane no nkɔhwɛ mo afi, na momfa mo nua kumaa no mmrɛ me, na mahunu sɛ monyɛ akwansrafoɔ, na moyɛ anokwafoɔ, na mayi mo nua no ama mo, na mode asase yi so dwa. Na ɛbaa sɛ wɔreyiyi wɔn kotokuo mu adeɛ no, na hwɛ, wɔn mu biara dwetɛ boa hyɛ ne kotokuo mu. Na wɔne wɔn agya hunu wɔn dwetɛ mmoa no, wosuroe. Na wɔn agya Yakob ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Moagye me nsɛm mma, Yosef ni hɔ, Simeon ni hɔ, na morebɛfa Benyamin so akɔ. Me so na yɛn nyinaa ba. Na Ruben ka kyerɛɛ n'agya sɛ, Sɛ mamfa no mansane mammrɛ wo a, kum me mmabarima baanu. Fa no hyɛ me nsa, na mede no bɛsane abrɛ wo. Na ɔse, Me ba ne mo renkɔ, ɛfiri sɛ ne nua awu, na aka ɔno nko. Na sɛ abea bi kɔbe no wɔ kwan a morekorɔ no mu a, ɛneɛ mode medwu no bɛkɔ asamado awerɛhoɔ mu. Genesis ti 43. Na ɛkɔm no mu yɛ den wɔ asase no so. Na wowie aduane a wɔde firi Misraim baeɛ no die no, wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monsan kɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na Yuda ka kyerɛɛ no sɛ, Ɔbarima no hyɛɛ yɛn ketee sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim, na sɛ woremma yɛn nua no yɛn akɔ a, ɛneɛ yɛbɛsane akɔtɔ aduane abrɛ wo. Na sɛ woremma no nkɔ a, ɛneɛ yɛrensane nkɔ hɔ, ɛfiri sɛ ɔbarima no ka kyerɛɛ yɛn sɛ mo nua no nka mo ho a, mommehunu m'anim.
Na Israel se, adɛn na moyɛ me bɔne sɛyie, sɛ moka kyerɛ ɔbarima no sɛ mowɔ nua bie. Na wɔse, bisa na ɔbarima no bisaa yɛn, yɛne yɛn abusua ho asɛm sɛ, mo agya da so te ase anaa? Mowɔ nua bi anaa? Deɛ obisa yi ara na yɛbuaeɛ. Yɛnim sɛ ɔbɛka kyerɛ yɛn sɛ momfa mo nua mmra anaa. Na Yuda ka kyerɛ n'agya Israel sɛ, ma abɔfra no ne me nkɔ, na yɛnsi mu nkɔ, na yɛne wo ne yɛn mma atena ase, na yɛanwu. Medi ne ho agyina mu, me nsɛm na hwehwɛ no. Sɛ mamfa no ma amrɛ wo a megyina w'anim a, ɛne ma yɛ wo bɔne daa nyinaa. Sɛ yɛantwentwɛne a, anka sɛ yɛakɔ aba mprenu. Na wɔn agya Israel ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ ɛte saa a, ɛnea monyɛ yei, momfa asase yi so aduapa nwuma adeɛ mu, na momfa ayɛyɛdeɛ nkɔma ɔbarima no, akyenkyennuro kakra ne ɛwoɔ kakra, ohwam ne kurobo, nkateɛ ne sorono aba, na momfa dwetɛ foforɔ nkura ne dwetɛ a wɔdane maa mo wɔ mo nkotokuro ano no, munkura nsan nkɔ, ebia ɛyɛ anifasoɔ. Na momfa mo nua no na monsim nsan nkɔ ɔbarima no nkyɛn, na Onyankopɔn twɛdi ampɔn ma ɔbarima no nhu mo mmɔbɔ, na onyaa mo nua no ne Benyamin ma mo. Na me deɛ, memma firi me nsa a na wafiri me nsa. Na mmarima no faa ayɛyɛdeɛ no, na wɔfaa dwetɛ mmɔho kurae ne Benyamin. Na wɔsɔre sane kɔɔ Misraim kogyinaa Yosef anim. Na Yosef huu Benyamin sɛ ɔka wɔn ho no, ɔka kyerɛɛ ne fie panin sɛ, fa nnipa yi kɔ fie, na kum mmoa siesie, na nnipa yi ne me rebɛdidi awiei. Na ɔbarima no yɔɔ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no, na ɔbarima no de nnipa no kɔɔ Yosef fie. Na nnipa no suroo sɛ ɔde wɔn akɔ Yosef fie, na wɔse, dwetɛ a ɛsane kekaa yɛn kotokuo mu kane no nti na wɔde yɛn aba ha yi, na wɔbɛtoa yɛn ato ahyɛ yɛn so afa yɛn ne yɛn funumu ayɛ nkoa. Na wɔtwe pini Yosef fie panin no ne no kasae wɔ efie no pono ano sɛ, Owura yɛpa wo kyɛw, yɛsane baa ha kane bɛtɔɔ aduane, na yɛkoduru asoɛeɛ na yɛsane yɛn kotokuo ano no, na hwɛ, na yɛn nyinaa dwetɛ hyehyɛ yɛn kotokuo ano, yɛn dwetɛ sɛdeɛ wɔkareeɛ no pɛ, na yɛkura de asane aba, nso yɛkura dwetɛ foforɔ aba de rebɛtɔ aduane. Yɛnim oneku a ɔde yɛn dwetɛ no hyehyɛ yɛn kotokuo no mu. Na ɔse, asomdwoe nka mo, munsuro, mo Nyankopɔn ne mo agya Nyankopɔn ama mo nkotokuo mu ademudeɛ. Mo dwetɛ no kaa me nsa. Na oyii Simeon brɛɛ wɔn. Na ɔbarima no de nnipa no hyɛ ne Yosef fie, na ɔmaa wɔn nsuo hohoro wɔn nan ho, na ɔmaa wɔn funumu aduane. Na osiesie ayɛyɛdeɛ no twɛn baa Yosef baa awigyina no, ɛfiri sɛ na wate sɛ wɔrebɛdidi hɔ. Na Yosef baa fie no, wɔde ayɛyɛde a okura no kɔɔ ɛdan mu kɔmaa no, na ɔkotoo fam wɔ n'anim. Na obisaa wɔn sɛ wɔn ho yɛ anaa, na ɔse, mo agya akɔkora a moka ne ho asɛm ne ho yɛ anaa? Ɔda so te ase anaa? Na wɔse, wakoa, yɛn agya no ho yɛ, ɔda so te ase. Na ɔbobɔɔ wɔn mu ase kotoo no, na ɔmaa n'ani so hunuu ne nua Benyamin, oniba no, ɔkaa sɛ, mo nua kuma a mokaa me ne ho asɛm no ni anaa? Na ɔse, Onyankopɔn nom wo, me ba. Na Yosef yɛɛ no ntɛm, ɛfiri sɛ, na ne yam hyehye no ma ne nua no, na ɔrehwehwɛ baabi akosu, na ɔhyɛnee ne pia mu kosuu wɔ hɔ. Na ɔhohoro n'anim, na ofiri adi, na ɔhyɛɛ ne ho so kaa sɛ, momfa aduane mmesisi hɔ. Na ɔde ne deɛ sii fa, na ɔde wɔn deɛ sisii fa, na ɔde Misrifo a wɔne no redidi no deɛ sisii fa, ɛfiri sɛ Misrifoɔ ne Hebrifoɔ ntumi ne di, na Misrifoɔ kyi. Na ɔbɛtenatena n'anim, ɔpanin sɛdeɛ ne panin teɛ, ne akumaa sɛdeɛ n'akumaa teɛ. Na ɛyɛ nnipa no nyinaa nwanwa, na ɔgyegyee aduane no firi n'anim brɛɛ wɔn. Na Benyamin deɛ boro wɔn nyinaa deɛ so mprɛnum, na ɔnonomoe, na ɔne no ani gyee. Genesis ti 49. Na ɔhyɛɛ ne fie panin no sɛ, fa aduane dodoɔ a wobetumi asoa hyehyɛ nnipa no nkotokuo mu amaama,
Nefa wo mu biara dwetɛ hye ne kotokuo ano. Nafa me kuruwa, dwetɛ kuruwa no. Hye akuma ne kotokuo ano ka na buro dwetɛ no ho. Na oyo sɛdeɛ Yosef kae no, ade akyin yara pɛ na wogya marima no ne wɔn funumu kwan. Wofiri kuro no mu kɔe na wonya nu akyirikyiri no, Yosef ka kyerɛ ne fie pani no sɛ, Sorry, ti marima no. Na sɛ woto wɔn a, ka kyerɛ wɔn sɛ, adɛn na mode bɔne tua papaka. Ɛnyɛ deɛ me wura no mu na ɔkena mu anaa. Deɛ moayɛ yi, moayɛ bɔne. Na ɔkɔtoo wɔn no, ɔka nsɛm yi kyerɛ wɔn, na ɔka kyerɛ no sɛ, adɛn na me wura ka saa nsɛm yi? Ɛmpare wɔn koa sɛ wɔbɛyɛ saa adeɛ yi. Hwɛ, dwetɛ a yɛhunu no yɛn kotokuo ano no, yɛde asan afiri Kana asase so abrɛ wo. Na ɛbɛyɛ dɛn na yɛbɛwia wo wura fie dwetɛ anaa sika? Wɔn koa yi mu, deɛ wobɛhunu no ne nkyɛn no, ma no ngu, na yɛn nso yɛbɛyɛ me wura nkoa. Na ɔse, ɛnyɛ sɛdeɛ mo seɛ no, deɛ obɛhunu no ne nkyɛn no nyɛ makoa, na mo deɛ mubedi bem. Ɛna wɔn nyinaa yɛ ntɛm soɛsoɛ wɔn kotokuo totoo fam, na ɔsane wɔn kotokuo ano. Na ɔhwehwɛe, ofiri ase firi ɔpanin no deɛ so de kosii akumaa no deɛ so. Na ohunu kuruwa no wɔ Benyamin kotokuo mu. Ɛna osunsuane wɔn ntaadeɛ mu, na ɔde wɔn ne soasoa wɔn funumu sane kɔɔ kuro no mu. Na Yuda ne ne nuanom baa Yosef fie, na ɔda so wɔ hɔ, na wɔhwehwee n'anim ase. Na Yosef ka kyerɛ wɔn sɛ, ɛde adeɛ na moayɛ yi. Munim sɛ onipa ɔte sɛ me nim nkɔmhyɛ anaa? Na Yuda se, ɛdeɛn na yɛnsi me wura, na ɛdeɛn na yɛnka, na yɛnyi ya no sɛn. Onyankopɔn ahunu wɔn koa mumuyɔ. Hwɛ, yɛyɛ me wura nkoa, yɛne deɛ wohunu ne nsɛm kuruwa no. Na ɔse, ɛmpare me sɛ mɛyɛ saa, na deɛ wohunu kuruwa no wɔ ne nsɛm no, ɔno ara na ɔbɛyɛ makoa. Na mo deɛ, munsi mfa asomdwie nkɔ mo agya nkyɛn. Ɛna Yuda twipini no kaa sɛ, me wura, mesrɛ wo, ma wakoa nkasa me wura so mu. Na ma wo bo mfu wakoa, na wote sɛ Farao ara. Me wura bisaa ne nkoa sɛ, mowɔ agya anaa nua bi? Na yɛka kyerɛ me wura sɛ, yɛwɔ agya akɔkoraa ne nkwakoraa bɛkumaa bi. Ne nua awu, na oni ba nko a aka ara ne no. Na n'agya dɔ no. Na woka kyerɛ wo nkoa sɛ, momfa no mmrɛ me, na memfa m'anim nhwɛ no. Na yɛsi me wura sɛ, abɔfra no ntumi nya n'agya hɔ. Na sɛ ogya n'agya hɔ a, n'agya bɛwu. Na wo se wo nkoa sɛ, sɛ mo nua kumaa no anka mo ho amma a, morenhunu m'anim bio. Na yɛkɔɔ wakoa m'agya nkyɛn no, yɛkaa me wura nsɛm no kyerɛɛ no. Na yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, monsane nkɔtɔ aduane kakra mmrɛ yɛn. Na yɛse, yɛrentumi nsane nkɔ. Sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho a, yɛbɛsane akɔ. Yɛrentumi nkɔhunu ɔbarima no anim, gye sɛ yɛn nua kumaa no ka yɛn ho. Ɛna wakoa, yɛn agya ka kyerɛɛ yɛn sɛ, mo ara monim sɛ mma baanu na me yere wo maa me, na ɔbaako firi me nkyɛn kɔe. Na me se, ampa ara teteɛ na watete no mu, na efiri hɔ no, menhunu no. Na sɛ mofa oyi nso firi me nkyɛn na abie bi kɔbi no a, mode me tiri dwono nam awerɛhɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na afei, sɛ mekɔ wakoa m'agya nkyɛn, na abɔfra yi nka yɛn ho a, nso ne kra fam abɔfra yi deɛ ho. Ɛbɛba sɛ ohunu sɛ abɔfra yi nka yɛn ho a, obewu. Na wɔn nkoa de wakoa, yɛn agya dwono nam awerɛhɔ mu na ɛbɛkɔ asamando. Na wakoa di abɔfra yi ho agyinamu wɔ m'agya anim sɛ mamfa no ma mmerɛ wo a, ɛne na ma yɛ m'agya bɔne daa nyinaa. Na afei mesrɛ wo, ma wakoa ntena ha nsi abɔfra no anan mu, nyɛ me wura akoa, na ma abɔfra no ne ne nuanom nkɔ. Na sɛ abɔfra no nka me ho a, mɛkɔ m'agya anim sɛn, ɛne na merekɔhunu bɔne a ɛbɛto m'agya no. Genesis ti 45. Na afei, na Yosef ntumi nhyɛ ne ho so wɔ wɔn a ogyinagyina ne ho no nyinaa anim. Na ɔteɛm sɛ, momma nipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Na Yosef reyi ne ho adie akyerɛ ne nuanom no, na onipa biara nyina ne nkyɛn, na ɔmaa ne so sui. Na Misrifoɔ no ne Farao fiefoɔ tee. Na Yosef ka kyerɛ ne nuanom sɛ, me ne Yosef, m'agya da so te ase anaa?
na ne nuanom antumi ammua no, na mmom wɔn ho dwiri wɔn wɔ n'anim. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ, Montwi mpene me. Na ɔtwe pini no, na ɔse, Mene mo nua Yosef a motɔɔ no baa Misraim no. Na afei, momma no nyɛ mo ya. Nso, mo bu mfo mo ho sɛ motɔn me baa ha. Ɛfiri sɛ nkwagye nti, na Onyankopɔn somaa me dii mo anim. Na mfie mmienu ni a ɛkɔm baa asase yi soɔ. Na aka mfie num bio a funtum ne otwanim. Na Onyankopɔn somaa me dii mo anim sɛ, mema monya nkaeɛ wɔ asase so. Na menye mo nkwa a ɛbɛma dodoɔ nara afiri mo afiri. Na afei, ɛnyɛ mo na mosomaa me baa ha. Na mmom, Onyankopɔn na ɔde me abɛyɛ sɛ Faro n'agya ne ne fie nyinaa awura ne Misraim asase nyinaa sodifoɔ. Munyɛ ntɛm kɔ m'agya nkyɛn nkɔka nkyerɛ ne sɛ wo ba Yosef sie nie. Onyankopɔn de me ayɛ Misraim nyinaa so wura. Sane bra me nkyɛn nkyɛ. Na bɛtena Gosen asase so. Na wabɛn me. Wo ne wo ma, ne wo mama, ne wo nwan, ne w'anantwie, ne deɛ ɛwɔ nyinaa. Na mɛhwɛ wo wɔ hɔ, ɛfiri sɛ mfie num kɔm da so reba. Na ohia anhia wo ne wo fiefoɔ ne deɛ ɛwɔ nyinaa. Na hwɛ, m'ani ahunu, me nua Benyamin ani ahunu, sɛ mano na mede mekasa mekyerɛ mu yi. Na monka m'ani onyam a mewɔ wɔ Misraim nyinaa nkyerɛ m'agya, ne deɛ moahu nyinaa. Na monyɛ ntɛm fa m'agya nsane mmra ha. Ɛna ɔsɔɔ ne nua Benyamin kɔn mu na osuiɛ. Na Benyamin nso sui wɔ ne kɔn ho. Na ɔfefee ne nuanom nyinaa ano. Na osuu wɔ wɔn so. Na ɛno akyiri no, ne nuanom no ne no kasae. Na wɔtee nka wɔ Faro fie sɛ Yosef nuanom aba. Na ɛsɔɔ Faro ne ne nkoa ani. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Ka kyerɛ nuanom sɛ, yei na monyɔ. Momfa nneɔma nsɔɔsoa mo mmoa no, na monkɔ Kanaan asase so. Nkɔfa mo agya ne mo fiefoɔ mmra me nkyɛn. Na mɛma mo Misraim asase so deɛ ɛyɛ. Na mo adi asase no sradeɛ. Wɔhyɛ wo sɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, yei na monyɔ. Momfa nteaseɛ na mfiri Misraim asase so nkɔma mo ma, ne mo yerenom, na monkɔfa mo agya mmra. Na mo nso, monwenwene mo nneɔma ho. Na Misraim asase nyinaa so deɛ ɛyɛ yɛ mo dea. Na Israel ma no yɛ ɔsa. Na Yosef ma wɔn nteaseɛ nam sɛdeɛ Faro anum asɛm seɛ. Na ɔmaa wɔn akwansoduane. Ɔmaa wɔn nyinaa ntaadeɛ nsakyeraho maako. Na Benyamin deɛ, ɔmaa no nnwetɛbena 300 ne ntaadeɛ nsakyeraho 5. Na deɛ ɔde kɔmaa n'agya nso nie. Mfunumu du a ɔsoso Misraim ne pa no bie ne mfunumu bere du a ɔsoso aburo ne paano ne akwansoduane a ɛbɛyɛ n'agya dea. Na ogyaa ne nuanom kwan ma ɔkɔe. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Mubu nkofu muhumuhu wɔ ɔkwan so o. Ɛna wofiri Misraim foro kɔɔ Kanaan asase so wɔn agya Yakob nkyɛn. Na wɔka kyerɛ no sɛ, Yosef da so te ase, na odi Misraim asase nyinaa so. Na n'akomam yɛɛ no na ɛfiri sɛ na ɔnye wɔn nni. Na wɔka nsɛm a Yosef aka kyerɛ wɔn no nyinaa kyerɛ no. Na ohunu nteaseɛ nam a Yosef asomade rebɛfa no. Wɔn agya Yakob honhom ho sanee no. Na Israel kaa sɛ, Ɛdɔɔso, me ba Yosef da so te ase. Mɛkɔ makɔhu no ansa na mawu. Genesis ti 46. Na Israel ne deɛ ɔwɔ nyinaa sim. Na oduru bi ase ba. Na ɔbɔ afɔdeɛ maa n'agya Isak Nyankopɔn. Na Onyankopɔn nam anadwo anisoadeɛ hunu mu ka kyerɛɛ Israel sɛ, Yakob, Yakob. Na ɔse, Minie. Na ɔse, Mene Onyankopɔn, w'agya Nyankopɔn no. Nsuro sɛ wobɛsane akɔ Misraim, na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ wɔ hɔ. Mene wobɛsane akɔ Misraim, na mede wo asan aba nso. Na Yosef deɛ, ne nsa bɛka w'ani amua so. Na Yakob si mfiri bi ase ba. Na Israel ma de wɔn agya Yakob ne wɔn mma ne wɔn yerenom tenatena nteaseɛ nam a Faro soma ma a wɔde kɔfaa no mu. Na wɔfaa wɔn mmoa ne wɔn ahode a wɔanya wɔ Kanaan asase soɔ no kɔɔ Misraim. Yakob ne n'asefoɔ nyinaa, ne mmabarima ne ne mmabarima mma ne ne mmamaa ne ne mmabarima mmamaa
ne n'asefo nyinaa, na ɔne wɔn kɔɔ Misrim. Na yenum ne Israel ma a wɔkɔɔ Misrim no din, Yakob ne ne mma. Yakob abakan Ruben, na Ruben mmabarima ne Hanok ne Palu ne Hesron ne Kami. Na Simeon mmabarima ne Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Suha ne Kenani ba Basol. Na Lewi mmabarima ne Gerson ne Kahat ne Marari. Na Yuda mmabarima ne ne Onan ne Sela ne Peres ne Sera. Na ne Onan wu Kenan asase so. Na Peres mmabarima ne Hesron ne Hamul. Na Isaka mmabarima ne Tola ne Puwa ne Yob ne Simron. Na Sibelon mmabarima ne Sered ne Elon ne Yaklil. Yenum ne Lea mmabarima a ɔwo maa Yakob wɔ Mesopotamia ne ne babaa Dina. Ne mmabarima ne ne mama nyinaa yɛ akra 33. Na Gad mmabarima ne Sifion ne Hagi, Suni ne Esbon, Eri ne Arodi ne Areli. Ase mmabarima ne Yimna ne Usuya ne Usui ne Beria ne wɔn nua baa Sira. Na Beria mmabarima ne Heba ne Malkiel. Yenum ne Silpa Laban de no maa ne babaa Lea no maa ɔwo maa Yakob. Wɔyɛ akra 16. Yakob yere Rahel mmabarima ne Yosef ne Benjamin. Na Yosef maa On sɔfo Potiferia baba Asnat wo maa no Misraim asase so ne Manase ne Efraim. Na Benjamin mmabarima ne Bela ne Beka ne Asbel, Gera ne Naaman, Ehi ne Ros, Mupim ne Hupim ne Ad. Yenum ne Rahel maa wɔwo maa Yakob. Akra no nyinaa yɛ 14. Na Dan mmabarima ne Husim. Na Naftali mmabarima ne Yasil ne Guni ne Yesa ne Silem. Yenum ne Belha Laban de no maa ne ba Rahel no maa ɔwo maa Yakob. Akra no nyinaa yɛ 7. Akra wɔne Yakob kɔɔ Misraim a wofiri n'asene mu. Yakob mayrenom mfram. Akra no nyinaa yɛ 66. Na Yosef ma wɔwo wɔn Misraim no yɛ akra 2. Yakob fie akra a wɔbaa Misraim no nyinaa yɛ 70. Na ɔsoma Yuda di n'anim kɔɔ Yosef nkyɛn sɛ omedi n'anim nkyerɛ no Gosen kwan. Na woduru Gosen asase so. Na Yosef siesie ne nteaseɛnam kosiaa n'agya Israel wɔ Gosen. Na ɔde ne ho kɔkyerɛɛ no ɔsɔɔ ne kɔn mu. Na osui ara kyɛre wɔ ne kɔn ho. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ, afei a manya mahu w'anim sɛ woda so te aseɛ yi, wɔma me ngu. Na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom ne n'agya fiifoɔ sɛ, merekɔ makɔka akyerɛ Faro sɛ, me nuanom ne m'agya fiefoɔ a wɔ Kenan asase soɔ no aba me nkyɛn. Na nipa ne yɛ nwanhwɛfoɔ, na mmoa na wɔyɛ ne. Na wɔde wɔn nwan ne wɔn nantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa aba. Na sɛ Faro bɛfrɛ mo, na obisa mo sɛ, mo adwuma ne sɛn a, monse ne sɛ, wɔn ko a yɛ mmoahwɛfoɔ firi yɛn mmɔfraase de bisi nɛ. Yɛn ne yɛn agyanom, na moatena Gosen asase so, ebisɛ Misrifoɔ kyiri mmoahwɛfoɔ nyinaa. Genesis ti 49. Na Yosef kɔka kyerɛɛ Faro sɛ, m'agya ne me nuanom ne wɔn nwan ne wɔn anantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa firi Kenan asase so aba, na hwɛ wɔ Gosen asase so. Na ɔde ne nuanom mu baanum kogyinaa Faro anim. Na Faro bisaa ne nuanom no sɛ, mo adwuma ne sɛn? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, wɔn ko ayɛ mmoahwɛfoɔ, yɛn ne yɛn agyanom nso. Na wɔka kyerɛɛ Faro bio sɛ, yɛaba sɛ yɛrebɛtena asase yi so, ɛfiri sɛ wɔn ko anya adidibea mma wɔn nwan. Ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu yɛ den wɔ Kenan asase so. Enti afei yɛsrɛ wo, ma wɔn ko antena Gosen asase so. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, wagya ne nuanom aba wɔn nkyɛn. Misraim asase na ɛda w'anim yi. Asase no mu deɛ yɛ no, ma wagya ne nuanom ntena hɔ. Ma wɔntena Gosen asase so. Na sɛ wonim sɛ wɔn mu bi yɛ nsiyɛfo a, fa wɔn si me mmoa a mewɔ so.
Na Yosef de n'agya Yakob kogyinaa Faro anim. Na Yakob hyiraa Faro. Na Faro bisaa Yakob sɛ, "Wo nkwa mu mfirinhyia yɛ ahe?" Na Yakob ka kyerɛɛ Faro sɛ, Me hɔho bia asetena mfinhyia mu na yɛ mfie 130. Me nkwa mfinhyia mu na yɛ kakra bi ne amanneɛ nko. Enu m'agyanom nkwa mfinhyia mu na wɔwɔ hɔho bia asetena na mu. Na Yakob hyiraa Faro, na ofiri Faro anim kɔe. Na Yosef maa n'agya ne ne nuanom tenaberɛ. Na ɔmaa wɔn asase wɔ Misraim wɔde asase no yɛ, wɔ Rameses asase so, sɛdeɛ Faro hyɛeɛ no. Na Yosef bɔɔ n'agya ne ne nuanom ne n'agya fiefoɔ nyinaa akɔnhoma, sɛdeɛ wɔn mma dodoɔ teɛ. Na aduane nni asase biara so. Na ɛkɔm no mu yɛ den yie maa Misraim asase ne Kanaan asase tɔɔ ɛkɔm no anim piti. Na Yosef prapra sika a ɛwɔ Misraim asase ne Kanaan asase soɔ nyinaa wɔ abura a wɔbɛtɔɔeɛ no mu. Na Yosef de sika no kɔɔ Faro fie. Na sika saa Misraim ne Kanaan asase soɔ no, Misrifoɔ nyinaa baa Yosef nkyɛn sɛ, "Ma yɛ aduane adɛn na sɛ sika santi yɛnwu w'anim." Na Yosef sɛ, "Momfa mo mmoa mmra, na sɛ mo sika asa mɛma mo bi magye mo mmoa." Na ɔde wɔn mmoa bae. Na Yosef maa wɔn aduane gyegyee apɔnkɔ ne nnwan ne anantwie ne mfunumu. Na ɔde aduane yɛ ne wɔn afirinhyia no gyee wɔn mmoa nyinaa. Na afe no twam no, afe a edi soɔ no, wɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, "Yɛremfa nhunta me wura, sɛ yɛn sika asa, na mmoa kuakuo no yɛ me wura dea. Na biribiara nkae wɔ me wura anim sɛ yɛn honam ne yɛn asase nko. Adɛn nti na yɛn ne yɛn asase nwu w'anim? Tɔ yɛn ne yɛn asase, na ma yɛn aduane, na yɛde yɛn ho ne yɛn asase bɛsom Faro, na ma yɛn aduaba, na yɛntena ase, na yɛanwu amma asase yi anna mpan." Na Yosef tɔɔ Misraim asase nyinaa maa Faro. Na Misrifoɔ nyinaa tontɔn wɔn mfuo, ɛfiri sɛ ɛkɔm no denee wɔn. Na asase no danee Faro dea. Na otutuu nkurɔfoɔ no tenatena nkuro mu, ɛfiri Misraim hyeɛ so kosi hyeɛ so, gye asɔfoɔ nsase nko na wantɔ, ɛfiri sɛ na Faro ahyɛ kyɛfa bi ama asɔfoɔ no. Na wodi wɔn kyɛfa a Faro de ma wɔn no nti, wantɔn wɔn asase. Na Yosef ka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ, "Monhwɛ, nnɛ matɔ mo ne mo asase mama Faro. Na hwɛ, mo aduaba a momfa nkodua asase no soɔ nie. Na deɛ ɛbɛsoɔ no, momfa nkyekyɛmu num mu baako ma Faro. Na emu abupɛn nan no nyɛ mo dea. Na mode bi adua mfuom, na mode bi ayɛ mo ne mo fiefoɔ ne mo mma aduane." Na ɔse, "Wagye yɛn nkwa, ma yɛnya me wura anim adom ara, na yɛbɛyɛ Faro nkoa." Na Yosef hyɛ yɛn ho mmara wɔ Misraim a ɛwɔ hɔ de besi nnɛ, sɛ wɔmfa Misraim asase so adeɛ biara nkyekyɛmu no mu baako mma Faro, gye asɔfoɔ asase nko na anyɛ Faro dea. Na Israel tenaa Misraim asase so wɔ Gosen asase so, na wonyaa mu adeɛ, na wɔdɔree, na wɔn ase kyenee sɛ. Na Yakob tenaa Misraim asase so mfie 17. Na Yakob nna ne nkwa mfirinhyia yɛ mfie 149. Na Israel na duru sɛ obewuo, na ɔfrɛɛ ne ba Yosef ka kyerɛɛ no sɛ, "Sɛ manya w'anim adom a, fa wo nsa ka m'asenim, na yɛ me adɔyɛ di me nokorɛ, na nsie me Misraim, na mɛda m'agyanom nkyɛn, na soa me firi Misraim kosie me wɔ wɔn amusieɛ." Na ɔse, "Mɛyɔ sɛdeɛ wakan." Na ɔse, "Ka me ntam." Na ɔkaa no ntam, na Israel bɔɔ ne mu ase kyerɛɛ mpa no atifi. Genesis ti 48. Na nsɛm yi akyiri no, wɔka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Hwɛ, wagya yare." Na ɔfaa ne mma baanu, Manase ne Efraim kaa ne ho, na ɔkɔka kyerɛɛ Yakob sɛ, "Hwɛ, wo ba Yosef reba wo nkyɛn." Na Israel mia n'ani tenaa ne mpa so. Na Yakob ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Onyankopɔn twɛdi ampɔn yi ne ho kyerɛ me wɔ Los a ɛwɔ Kanaan asase so,
na ohyira me ka kyerɛ me sɛ hwɛ mɛma wadɔ na mama wadɔɔso mɛyɛ wo aman asafo na mede asase yi bɛma wasefo a obedi wakyire no sɛ daa agyapadeɛ na afei wo ma baanu a wɔwo ma wɔ Misraim asase so ansa na mereba wo nkyɛn Misraim no wɔnyɛ me dea Efraim ne Manase nyɛ me dea sɛ Ruben ne Simeon na wo ma a wobenya wɔn wɔ wɔn akyiri no na ɛnyɛ wo dea na wɔde wɔn nuanom din bɛfrɛ wɔn wɔ wɔn agyapadeɛ mu na me deɛ mifiri Padan a ɛne Mesopotamia me baeɛ no Rahel wui m'anim wɔ Kana asase so wɔ kwan mu na aka kwantia bi na waduru Efrat na misie no hɔ wɔ Efrat a ɛne Bethlehem no kwankyɛn. Na Israel hunu Yosef mma no ɔkaa sɛ hwanum nie. Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ ɛyɛ me mma a Onyankopɔn de ama me wɔ ha yi. Ɛna ɔse fa wɔn brɛ me ma menhyira wɔn. Na enyini nti na Israel ani so ayɛ no kusukusu onhunu adeɛ yie na ɔde wɔn pini ne nkyɛn na ɔfe wɔn ano yɛ wɔn atuu. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ mɛsusu sɛ mehu w'anim na hwɛ Onyankopɔn ama mehu wo ma nso. Na Yosef yi wɔn firi ne nantam na ɔpono ne mu de n'anim butuu fam. Na Yosef a wɔn baanu nyinaa de ne nifa sɔ Efraim mu de no kyerɛɛ Israel benkum. De ne benkum sɔ Manase mu de no kyerɛɛ Israel nifa. Na ɔde wɔn pini ne nkyɛn. Na Israel tene ne nifa to Efraim a ɔyɛ akumaa no atifi. Ne ne benkum to Manase atifi. Ɔboa pa na ɔyɛɛ ne nsa saa. Ɛfiri sɛ Manase ne abakan. Na ohyira Yosef sɛ Onyankopɔn a m'agyanom Abraham ne Isak nante n'anim no Onyankopɔn a wayɛ ne me nkwa na nyinaa de abesi nnɛ ɔbɔfo a oyii me bɔne nyinaa mu no nhyira mmɔfra yi na wɔmfa me din ne m'agyanom Abraham ne Isak din frɛ wɔn na ɔnnɔɔso nyɛ pii wɔ asase mfimfini. Na Yosef hunu sɛ n'agya de ne nsa nifa ato Efraim atifi no anyɛ no dɛ na ɔsɔ n'agya nsa sɛ onyimfiri Efraim atifi nkɔto Manase atifi. Na Yosef ka kyerɛɛ n'agya sɛ m'agya ɛnyɛ sɛ tie ne no na oyi ne abakan fa wo nifa to n'atifi. Na n'agya ampene na ɔse minnim me ba minnim ɔno nso bɛyɛ ɔman na ɔno nso ayɛ kɛse nanso ɛnyɛ dɛnara a ne nua kumaa no bɛso asene no na n'asefoɔ bɛyɛ aman pii. Na ɛda no ohyira wɔn sɛ wo na Israel de wo bɛhyira sɛ Onyankopɔn nyɛ wo sɛ Efraim ne Manase. Na ɔde Efraim di Manase kan. Na Israel ka kyerɛɛ Yosef sɛ hwɛ merewu na Onyankopɔn bɛdi mo akyi na ɔde mo asan akɔ mo agyanom asase so na me deɛ mama wo asase kakra bi a ɛboro wo nuanom deɛ so a mede me nkrantɛ ne me tadua megyee no Amorifoɔ nsɛm. Genesis ti 49. Na Yakob frɛ ne mma sɛ mommoaboa m'ano na menka mo deɛ ɛbɛyɛ mo na edi akyire no mu. Yakob ma munhyia na muntie mogya Israel. Ruben mabakan ne wo mahoɔden ne me mani yɛ asefire woboro so anidie mu woboro so tumi mu wohinhim sɛ nsuo enti wo kandie bɛfiri wo nsa efiri sɛ woforo wagya nnaeɛ anumu na wugu ɛho fi mempa na ɔforoɛ. Simeon ne Lewi yɛ anuanom wɔn krantɛ yɛ aniɛden akodeɛ mekra nkɔ wɔn agyina mu m'anim onyam nkɔfra wɔn asafo mu efiri sɛ wɔn abufuo mu na wokum nipa na wɔn ahokyerɛ mu na wɔsɛe anantwie wadome wɔn abufuo sɛ ɛso ne wɔn anibrɛ sɛ emu yɛ den mɛkyekyɛ wɔn mu wɔ Yakob mu na mabɔ wɔn ahwete Israel mu. Yuda wo na wo nuanom bɛyi wayɛ wɔn nsa bɛtia w'atamfo kɔn so wagya mma bɛkoto w'anim gyata ba ne Yuda hanam so na wode anyini me ba ɔkotoe obutuu sɛ gyata ne gyatabereɛ hwan na ɔbɛhwanyan no ahempoma remfiri Yuda nsa na mmarahyɛ poma remfiri ne nantam
di kosi sɛ ɛsodifo a aman bɛyɛ setie ama no bɛba. Ɔsan nafunumu ba wɔ bobe mu, ne nafunumu bereɛ ba wɔ bobe pa mu. Osi n'ataadeɛ wɔ nsa mu, ne ntoma wɔ bobe aba mogya mu. Bobisa bɛma n'ani ayɛ kɔɔ, na nufusuo ama ne se ayɛ fitaa. Sebulon tenabea bɛkyerɛ mpoano, na wahwɛ deɛ ahyɛn gyinagyina, na ɔne Sidon abɔhye. Isaka yɛ afunumu hoɔdenfoɔ. Obutu mmoaba ntam, na ohun sɛ homebea no yɛ, ne asase ne sɛ ɛyɛ fɛ. Na ɔbrɛ ne mɛtiri ase de gye adesoa, na ɔde ɛsom adwuma ayi toɔ. Dan bɛbu ne nkurɔfo atɛn, sɛ Israel musuakuo mu biara. Dan bɛyɛ ɔkwan so ɔwɔ, tempɔn so ahurutia. Ɔka ɔpɔnkɔ nantin, na ne se tenafoɔ ahwe n'akyi. Awurade wo nkwagye na mehwɛ no kwan. Gad asafo bi retoa no, na ɔno nso atoa wɔn aka wɔn nantin. Asa aduane bɛyɛ sradeduane, na ɔbɛma ahennuane a ɛyɛ akɔnnɔ. Naftali yɛ ɔforote a wato no sraha, ɔka nsɛm dɛɛdɛ. Yosef yɛ dua a ɛso aba man, dua a ɛso aba wɔ nsuo aniwa so man. Ne man tratra ɔfasuo. Mɛmatofoɔ hyɛ no yia, wɔtotoo no na wɔtaa no. Nanso na ne tadua kura no pintin, na ne basa mu yɛ den. Efiri Yakob tumfoɔ no nsɛm, efiri ɔhwɛfo a ɔyɛ Israel botan no mu. Efiri wagya Nyankopɔn, ɔmmoa wo, na efiri twɛdua mpɔn hɔ, ɔnhyira wo. Ɔmfa ɔsorosoro nhyira, ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ mu nhyira, ne nnufoɔ ne yafunumu nhyira nhyira wo. Wagya nhyira aboro magyanom nhyira so. Akɔduru tetentere de nkokoɔ no ahyeɛ so no hɔ a, ɛmmra Yosef atifi, deɛ wɔyii ne firi ne nuanom mu no mpampam. Benyamin yɛ pataku a ɔtete mmoa mu, odi hanam anɔpa, na anwummerɛ nso ɔkyɛ asadeɛ mu. Yeinom nyinaa ne Israel musuakuo 12 no, na yei ne deɛ wɔn agya ka kyerɛɛ wɔn de hyiraa wɔn. Sɛdeɛ wɔn hyira teɛ maako maako na wɔhyiraa wɔn. Na ɔhyɛɛ wɔn ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɔrebɛboaboa me akɔka me nkurɔfoɔ ho. Munkosie me magyanom nkyɛn, wɔ ɔbodan a ɛwɔ Hetini Efron afuo mu no mu. Ɔbodan a ɛwɔ Makpera afuo soɔ, Mamrɛ ntentensoɔ wɔ Kana asase so. Asase a Abraham tɔɔyɛ wɔ Hetini Efron nkyɛn, de yɛ amusieyɛ no mu. Ɛhɔ na osie Abraham ne ne yere Sara. Ɛhɔ na osie Isak ne ne yere Rebeka. Na ɛhɔ na misie Lea. Afuo no ne ɔbodan a ɛwɔ mu no, wɔtɔɔ ne Hetima nsɛm. Na Yakob hyɛɛ ne mansamanseɛ wieɛ no, ɔboaa ne nan ano guu mpa no so, na ogyaa mu, na ɔboaboaa no ano kɔkaa ne nkurɔfoɔ ho. Genesis ti 50. Na Yosef de n'anim kobutuu n'agya anim, na osu guu ne so, na ɔfee n'ano. Na Yosef hyɛ ne nkoa aduyɛfoɔ sɛ wɔnhyɛ n'agya mu aduro. Na aduyɛfoɔ no hyɛ Israel mu aduro, na wodii ho adaduanan. Ɛna a wɔde wie aduro hyɛ no ne no, na Misrifoɔ suu no adaduɔson. Na nna a wɔde suu no no twaa mu no, Yosef ka kyerɛɛ Faro fiifoɔ sɛ, sɛ manya adom wɔ mo anim a, monkɔyi Faro asotiri sɛ, m'agya maame kaa no ntam sɛ, hwɛ, miriwu, na ɛda a mabɔ no Kanaan asase so mafa no mu, ɛhɔ na kosie me. Enti afei, ma menkɔsie m'agya, na mensan me mmra. Na Faro se, kɔ na kɔsie w'agya, sɛdeɛ ɔma a wokaa ntam no. Na Yosef kɔɔ sɛ ɔrekosie n'agya. Na Faro nkoa nyinaa, ne fie mpanimfoɔ ne Misraim asase so mpanimfoɔ nyinaa, ne Yosef fiefoɔ nyinaa, ne nuanom, ne n'agya fiefoɔ kaa ne ho kɔe. Gye wɔn mma, ne wɔn nwan, ne wɔn anantwie, na ogyaa wɔn Gosen asase no soɔ. Na nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ ne no kɔe. Na ɛyɛ dɔm kɛseɛ. Na woduru Atad ayupɔrebea a ɛwɔ Yordan agya no hɔ ano. Wotwa akwadwom kɛseɛ a emu yɛ den wɔ hɔ. Na ogyam n'agya nanson. Na ɛhɔfoɔ, Kanaanfoɔ no,
hunu esun a osun no Atad ayuporebia ho no wɔkaa sɛ ye de Misraimfo ayi a emu ya dinie enti wɔfrɛ hɔ sɛ Abel Misrim ase ne Misrifo ayiyɔ ɛwɔ Yordan agya no ho a na ne ma yɛ no sɛdeɛ ɔhyɛɛ wɔn no na ne ma soa no kɔ Canaan asase so kosie no wɔ Makpela afuo so ɔbodane a ɛwɔ mamrɛ ntenten so a Abraham tɔɔ ɛne afuo no wɔ Hetini Efron nkyɛn de yɛ asiɛ no mu na Yosef siɛ n'agya wieɛ no ɔne ne nuanom ne wɔn a wɔne no kosie n'agya no nyinaa sane baa Misraim na Yosef nuanom hunu sɛ wɔn agya awuo no wɔkaa sɛ ebia Yosef bɛtan yɛn na wɔtua yɛn bɔne a ɛyɛɛ no nyinaa so ka na wɔmaa wɔkɔka kyerɛɛ Yosef sɛ wagya hyɛ yansa na ɔrewuo sɛ monka kyerɛ Yosef sɛ mesrɛ wo fa wo nuanom amumuyɛ ne wɔn bɔne firi wɔn ɛfiri sɛ wayɛ wo bɔne na afei yɛsrɛ wo fa wagya Nyankopɔn ko amumuyɛ no firi wɔn na wɔkaa saa kyerɛɛ no no Yosef sui na ne nuanom so ba betwa hwee n'anim kaa sɛ hwɛ yɛyɛ wo nko a na Yosef ka kyerɛɛ wɔn sɛ munsuro na migyina Nyankopɔn anan mu anaa na mo deɛ modwene me ho bɔne nanso Onyankopɔn deɛ na ɔde rebɛyɛ papa sɛ ɔbɛyɛ deɛ ada adi nne yi sɛ ɔbɛgye nipa pii nkwa na afei munsuro na mɛhyɛ mo ne mo mma na ɔkyekyeree wɔn werɛ kaa wɔn akoma too wɔn yam na Yosef ne n'agya fiefo tenaa Misraim na Yosef di mfirinhyia 110 na Yosef nu Efraim manana Manase ba Makir ma nso wɔwɔ wɔn gu Yosef srɛ so na Yosef ka kyerɛɛ ne nuanom sɛ miriwu na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo ampa na wabeyi mo afiri asase yi so akɔ asase a ɔkaa ho ntam kyerɛ Abraham ne Isak ne Yakob no so na Yosef ma Israel maka ntam na ɔkaa sɛ ampara Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo na monsoa me nnompe mfiri ha nkɔ na Yosef wui na wadi mfirinhyia 110 na wɔhyɛ ne mu aduro na ɔde no too adaka mu wɔ Misraim